Mannya awofo ama wɔahwɛ me na me ara mede me ho kɔtoo adwuma mu mfeɛ mmienu. Na mekɔdii aberanteɛ bi akyi, me madam ne ne kunu kaeɛ sɛ wotie yi, yere wo ho bɛyɛ fii na me ne boy yi kɔnyemeeɛ. Me ne no tenaa bosome mmiɛnsa a yɛnyemeeɛ maa na me mma yi me ne no kɔwoo mmienu ne nkwadaa yi bɛbɔɔ me soɔ. Maame, mesɔ fae. Na later later wɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ wɔyɛ me forgets. Wɔso ɔyɛ wo Na forgets. agya ama wo ba ae me maame kyɛ sɛ ma kyɛ sɛ afei yɛ nyame ayɛ ma adom na mɛtumi tena ase ɛsan kɔ sua m'adwuma ne back apɔn me ho atena ase kunkun yam awurade akyɛ me kunu ama ama nyem no ma nyem mfie mmienu ɛboe. Nyinsɛn ne wɔ ɛda so ekuta wo. Me maame ɛwɔ hɔ ama beginning ne deɛ na metwa scan ɔmo so afei deɛ later metwa scan ɔmo so ɔmo nhu bio. Wotwa scan na ɔmo so ɔmo nhu sɛ ɛyɛ anyinsɛn. Afei deɛ ɔmo nhu bio. Meme nda yɛ aba. Wowɔ Kumase? Pacho, ah, mewɔ Kumase mpata mu wa. Ka meme nda nka wo ba yɛ program ni bi why? Na nka wo bɛ hyia. Ah, sisi akora na me ne me piesie ne te hɔ a mehwɛ na ah, me maame sɛ ɔbɛyɛ program wei deɛ me ne wo bɛkɔ. Yɛbɛhwe w'anim, Onyame bɛkasa why? Yoo, mate maame. Yoo, Nyame nka ho. Akyɛw nda. Ase asɛm wei bi na ɛtoo me a Reverend Obi Nyame faa ne so twitwa gyee me. Hello, Reverend baabi a obi Awurade na ne Nyankopɔn nhyira wo. Nation Prophet, Nation. Awia wo de hyɛ me kyia wo kwan soronko so. Prophet Ebenezer Darko Yiadom, Nation Prophet. Obiara ka so ɔyɛ Nation ɔboa. Obiara boa wa wo ne Nation no. Obiara nye w'akyi nye da. Aye. One and two. Hello. Hello. Ɔbaa yɛ adeɛ na wayɛ no ho. Mampakyɛ o, um, na me ne bɛrima bi te ɛwɔ adwo so. Nti na menyim emu hɔnom no. Na bɛrima no adi m'ani, memfa no sɛ ɔfa ɔbaa foforɔ wɔ abere a na me ne no te, na menyim mu hɔnom a, na wɔmboa me. Nti me ne no da dan mu koraa, otumi de ɔbaa foforɔ bɛhyɛ dan mu hɔnom na me mada fam na ɔne ɔbaa no ayɛ deɛ ɔmbɛyɛ biara wɔ mpa no so na ade kye a ɔkɔ. Nti ɛduru stage bi na ɔse memfiri ne nkyɛn nkɔ, me nso so na baabi akɔ. Nti no na metwɛn a adeɛ sa na obiara da wɔ fie hɔ na makɔda efie no anim hɔ nom. Nti asɛ ɛkɔɔ so saa ma na nka menya pressure koraa mpo maa mede ho yaw na nsuo bi da yɛase hɔ nom ɛna mekɔda nsuo no mede blade kɔtwaa me nsa na me ne nsuo no kɔ apam sɛ bɛrima no adi m'ani bebree a wɔmfii me ɛnhwɛ ɛyɛ koraa menkɔ hospital because menye mu duru 9 months na makɔ hospital baako pɛ. Nti sɛ bɛrima no mewo na bɛrima no anhwɛ akwalaa no a, bɛrima no mbrɛ ma ɛnyɛma ɔwɔ biara nyɛ den mfiri ne nsa. Nti meyɛɛ saa de no awieɛ no, boy no nneɛma nyinaa yɛ basaa bɛpɛ mu nnɛ deɛ wobɛdi koraa wonya. Sometimes ka otumi frɛ me sɛ mensɛnde ne sika ma ne mfa nnidi. Ɛha me. Afei manya nnuhu sɛ mesan kɔyɛɛ saa. Nti Nti sɛneɛ nka menya solution bi a. Na sɛ maame deɛ wokɔyɛɛ na wanya ɛyɛ ɛho ɛyi results wanya kama wei deɛ 10 over 10 minus nothing. Eti ese bɛrima no bɛyɛ ndɛ baakɔ wɔ anam ayɛ. Daabi, me ne ne nkyi bi mbaa sɛ sesei wɔbrɛ ɔbrɛ dodo ma me asɛ Ɛne ɛka no ɛyɛ ma korɛ werɛho. ka deɛ ɛwɔ mu kyerɛ no na montu ho anammɔn. Baabi why ɔbɛkɔ biara, baabi ɔbɛkɔ biara, ɔmbɛka kyerɛ no sɛ wafom me, ɔmbɛpata me ba sika korɔ ɔde bɛpata me koraa ebi ni hɔ. Ɛne ebi tɔ ne nsɛm a na moafrɛ na abra mpa di mo anim na moakɔyɛ ho nneɛma wae. Mefa mate ma. Ɛda nkyɛn anaa mfimfini? Hello. Hello. Ɔbaa hema ɛma wo din deɛ na wayɛ a wonyaeɛ anka woanyɛ. Mama wia yi deɛ yɛda mo ase ɛne mo adwuma pa mo yɛde boa yɛn. Ma deɛ mayɛ no me ho ne sɛ mekae sɛ mesua no me maame de me kɔtena obi nkyɛn wɔ frɛn. Kae sɛ maame no na ɔntwete me yie, wafa me ankɔ sukuu, ɔnhwɛ me yie, ɔmmoa me, ɔnyɛ me biribiara nti. Ayɛ sɛ baabi a na ɛkyerɛ no na papa bi te hɔ a ɔyɛ sɛ kɔmfoɔ na papa no ɔwɔ a papa no hu me a na wafrɛ me na ɔne me akɔda. Nti papa no ne me de da saa nti mekae sɛ na me maame no ɔyɛ sobolo. Nti sobolo na yɛwia bi. Though na nkwadaa no yɛwɔ hɔ no na yɛ dɔɔso. Na yɛwie dua sobolo no bi nti yɛ na papa no aka kyerɛ me sɛ mema no ne me nda na ɔma me sika no ɔbɛbɔ ne ti na mema papa no ne me da. Nti ɔne me da saa na meka sɛ last day mewie a me maame sika bi wɔ fie hɔ. Ɛna maame no yɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfrɛ saa akɔmfoɔ ma no abɛpɛ sika no. Nti papa no baeɛ no, ɛna ɔfrɛɛ me wɔ nkyɛn sɛ sika no me na mefaeɛ anaa na mese ae me na mefaeɛ ba ɛnam sɛ ɔne me da nti no ɔhyɛ da ka kyerɛ maame no sɛ sika no ɛnyɛ me na mafaeɛ obi foforɔ na afa no sɛ ɔdi ntorɔ bebree nti papa no ɔne me dedaa saa afei m'ani sii kakra na mema asɛm nko ara na na meyɛ nti medwe ho din a papa no ɔyɛ kɔmfoɔ no ɔne mada no ɛne adeɛ a ɛha me because medwen ho a ɛyɛ me ya. Because ɛte sɛ nna a nka menyɛ saa adeɛ no da. Nti seesei woaware? Mpakyɛw, menwareɛ, sisi ma wo tere. Na wokɔ he asɔre? Mpakyɛw se. Wokɔ he asɔre? Mepakyɛw, Kyerɛ sɛ, sisi a baabi a mefi ankasa no menni hɔ. Sisi a no mabɛdi nkɔkɔɔ. Mebɛdii ha no nso deɛ nkyɛɛ biara nti memba asɔre. Pa asɔre bi kɔ na pɛ sɔfo papa bi ne yɛn deliver wo why? Mpakyɛ wo se? Mese pa asɔre papa bi kɔ na pɛ sɔfo papa bi ne yɛn deliver wo why? Mpakyɛ yoo ma. Nti wo ma no wɔn ne bɛrima baako na ɛwoe? Mpakyɛ mmienu no papa yɛ baako, baako deɛ mawo no akyire na ɛso ne papa. Yoo Nti yɛbɛkasa why? Ah, good afternoon. Afternoon, ɛdeɛ na wayɛ no ho a wonyaeɛ anka nsi koraa. Mama, deɛ mayɛ no me ho ne sɛ me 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 sii so no mekɔhyia bɛrima bi a na me ne no wɔ hɔ. Na ama awo baako. Na bɛrima no me ne twe mpena no na ɔdɔ me paa mepɛ sɛ ɔnna koraa ɔbɛda. Afei deɛ mama bɛrima yi kɔyɛ me ho adeɛ a me meka asɛm a bɛrima yi mfa. Bɛrima yi adi ka wɔkɔhyɛɛ me staking. Manka asɛm amma no antie da, wampɛ m'anim anhwɛ da. Afei yɛntu no fo. Ɔyɛ ade, ɔnyɛ adeɛ nya ne ho da. Nti adwene baa me tirim sɛ, sɛdeɛ asɛ waware me a wɔsi me basabasa yi, sɛ me ne no wo a, ɛbɛka me ba no ho anhwɛ a ɔbɛgyaa me ama m'aba de abɔ me tuu. Nti me ne no nwo, mɛ, mɛbɔ me ho ban afiri awoɔ no ho. Nti yɛ mama bɛrima yi afei wɔtiatia m'asɛm ho. Na me kunu no nnim m'asɛm yɛ. Afei de bɛrima asiesie m'asa ho awie awe me yɔnko. Awie awe me yɔnko brɛbo a me ne no na ɛte, me ne no yɛ biribiara. Nti saa adeɛ no bɛhyee me ma mekaa sɛ, ah, na sɛ bɛrima wawale abaa te sɛ me, woyɛ sie, wo efie koraa nyɛ w'ani gye, efie afei koraa deɛ, na ɔmo akɔnhoma wɔ fie. Na yɛnoa aduane, yɛnoa aduane Sundays nkoa, Sunday duru a ɔmo akɔnhoma. Yɛsɔre a, ada a wɔpɛ na oyi sika de ma me. Ɔne me nsi mmom, me mede me m'aware nso me ha dan separate ɛna me ti ada a ɔpɛ na ɔba me nkyɛn ada a ɔmpɛ ɔmma me nkyɛn me kunu ware nneɛma bi a sɛ mfata ɛma mama me nso kɔfa bɛrima ɛma bɛrima no ne me bɛdaeɛ akyire no me kunu bɛnya nuhu sɛ yɛn sɔre yɛ asɛm no yɛn ntena mama saa asɛm yi me kunu ne me sɛ bɔɔ mu yi ɛso nneɛma bi kɔ so ɛnyɛ so otumi ba me nkyɛn ne me bɛda Sɛ mekae saa nneɛma no a wɔama m'aware a mayɛ a, afei koraa deɛ, megyaa me ho banbɔ no, awoɔ mma. Menyinsɛn da. Saa ade no a wɔma yɛ mama mede kɔ kɛtɛ so a menna. Yoo, yɛda ase. Awurade nhyira wo. Nti ɛsɛ yɛbɛ deɛ na apɛ sɛ yɛboa wo. Mepɛ sɛ moboa me na asomdwie ɛbɛwo m'awareɛ mu. Sɛ bɛrima no ɔyɛ me kunu. Mpena no a wokɔtweeɛ no woagyae? Magyae dadaada. Yoo ɛneɛ. Ahomesɛ na ɔmaa mede yɛɛyɛ. Yoo Nyame srɛ bɔne fakyɛ na Awurade bɛbam wai. Mate mama. Yɛn nso yɛbɛboa wai. Mate. Ɔbaa ahemaa ma odin deɛ na wayɛ a wonyaeɛ anka ansi koraa. Mepakyɛw bɔne deɛ mayɛ bebree sɛ asɛ musuo na seesei a mpɛ sɛ mekɔ na mekɔka nokorɛ. Adɛn woyɛ Nso bɛyifo? me seesei a no sɛdeɛ masi anyini no mekɔka a asɛ wɔbɛgu m'anim ase. Ɛdeɛn na woayɛ? Mepakyɛw o, meyɛ akwadaa no bɛyɛ 9 years no, anuafoɔ mmienu ne me daeɛ. Ɛna hɔ na yɛwɔ Western. Me maame bɔɔ me na mfa ne sɛ megyaeɛ. Nti yɛfiri hɔnom baa yɛ kurom no, na mewɔ bɛyɛ 13 for ayi 17 years mu hɔnom baabi. Different different mmiɛnsa. Bi mo moyɛ mmiɛnsa, bi mo yɛ nnan. Ɛnan no, anuafoɔ mmiɛnsa na wɔn wɔ fa ka ho. Wɔn nyinaa Asɛ ne wo saa tam daeɛ? na aa na m'ani mfiri nti Anuafoɔ no. mmiɛnsa, wɔn ne wɔn wɔ fa. Ae. Na na wɔn nyinaa nim sɛ wɔn ne wo da. Wɔn nyinaa memfa ne sɛ meyɛ pa sure paa sɛ na wɔn nim. Baa sɛ me meyɛ akwadaa m'ani mmaa so no nti no, merekɔ sukuu a wɔmma me sika, exercise book ma mekyɛ mu mmiɛnsa na ebi a mayɛ fa maths, fa yɛ English nti wɔmma me saa. Ah, wɔyɛ me saa na me nso mede akɔ sukuu. Sukuu yi nso amma mantumi ankɔ. Nti ɛnyɛ baako nyɛ mmienu, bɛyɛ nnipa mmiɛnsa. Ɛnyɛ nnipa yafunu baako mu nso mma. Seesei ara nso mepɛ sɛ nka mekɔka nokorɛ nso wɔbɛbɔ me ntutuo. Nti ama mete hɔ a Wokɔka medwen nokorɛ ho no akyerɛ hwan? paa. Nka mepɛ sɛ me maame ne papa nyinaa nso afiri mu. Sɛ Enti ka mekɔbɔ saa me so nokorɛ ama wei no, amanneɛ ɛbɛyɛ wo nokorɛ wei no tenteenten. wokɔka akyerɛ hwan? Seesei ara no mennim nipa a mekɔbɔ no amanneɛ gye sɛ bi a mɛsoa mo. Ɔmo nso deɛ. Ɛneɛ na bɔ wo sɔfoɔ amaneɛ ne yɛmmɔ mpae ne yɛn deliver wo. Why? Maka ma ɔmo abɔ mpaeɛ ama me a but. Na afei ɛdeɛ ɛdeɛ biem. Asɛ mennye nni sɛ ɛfiri me so. Wɔ yɛabɔ mpaeɛ ama no wonnye nni sɛ ɛfiri wo so. Na ɛdɔɔso. Ɛneɛ wode bɛwu. Ɛfiri sɛ wei no obiara nni hɔ a wɔbɛfɔɔso wode bi ahɛ wo tirim. Ɛyɛ wo gyidie. Mm. Na wobɛgye adi sɛ bɔne a mayɛ no Nyame de akyɛ me. Eti wo se still still a wonnye nni deɛ a, me so mu deɛ mede bɛyɛ wo. Why? Ma ɛwɔ hɔ a Nti megye ɔsoro di ne a ɛwɔ fie. so a na afi afiri m'ani so sɛ bɔne bebrebe yi nkɔe. Wɔ Nyame de bɛkyɛ wo. Ɔno Nyame ka sɛ ɔde bɔne akyɛ wo a, maame ɔde akyɛ wo o. Sɛ Ma woanu wo ho mpakyɛ ampa meda ara ase. paa mu aka sɛ Wurade Paa ma. ɛneɛ ɔde akyɛ wo. Hu ne saa. Nyame Na nhyira wo ma. sɛ wonyɛ w'adwene saa sɛ woanu wo ho deɛ a, ɛneɛ Manu me senko. ho paa, ɛtɔ da anadwo bɛyɛ 3, 4, metumi su saa na mebɔ mpaeɛ Ɛneɛ nso. gye di sɛ Onyame ɔse wo bɔne no ɛyɛ kɔɔ te sɛ koogyan a, wɔbɛma no ayɛ te sɛ nwera. Abere sɛ mogya a, wɔbɛma no ayɛ te sɛ akaadoo. Enti no, sɛ wapɛɛ mu aka Gye di sɛ Awurade ɔno nko ara na ɛde bɔne kyɛ na wɔde akyɛ wo na wonkɔyɛ biem. Why? Awurade mmoa wo. Na mu ah, Nyame de akyɛ wo sɛ nkɔfii mu na ma ha mu no deɛ ɛbere deɛ a ɛmu aba abere dodo abere dɛ ngo abere dɛ ngo wɔm ee yaa yɛn nyɛ wei nka wɔn ne deɛ wayɛ adwuma yɛ grace. Oh, Agbi Joshua. Hello. Hello. Papa, deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anko anyɛ? Ah, deɛ me so menyɛ mpɛ bɛrima paa nti ama menyɛ yie no ɛma bɛrima so ate ɛna sase no ɔbaa so da sisi a na me ho aba mɛsɛ aka wɔ hɔ mentumi nyinaa metumi asi m'agya ne sɛ Watwetwe bɛrima no na bɛrima no ayɛ ketewa. Awɛ na ayɛ kotoa. Na bla sɛ mo de me no ɛno no mede fa ntaabo to ho kyekyerɛ. Na bɛn dɛ. Tie ɛwɛ sisi a ɔbaa da esi a na ho aba so mpɛsɛ mi kan. So mi tumi gya ya. Sɛbi ɔno fɔ ɔbaa sɛ esi a na ho aba deɛ ɛno deɛ sɛ ano aduro nyɛ na. Lɔɔsin nom ne ade sɛ nnuro yi wobɛgyina mu akyɛ. na ɛdi ebiem nti mo deɛ da biara nti wobɛtumi agyina mu one hour. Na deɛ woda so woda so twetwe woda so twetwe. Meda so twetwe metumi gya bɛyɛ one month ɛwɔ hɔ a matena so akɔ akɔyɛ bɛyɛ 2 months ɛwɔ hɔ a. So twetwe ae na nea ɛsɛ ɛnyɛ ɔdɛ. adeɛ no wonyae twetwe lastic gyina so abj fa nɔmba de ama difoɔ paa saa gye adwo show wei manya a mɛwu koraa sɛm no ɛyɛ abj yɛmfa bie mabrɛ aboro me so ei ɛyɛ deɛ nko. Madam Gladys, ɛte sɛn? Mewɔ Bible kuro anna bi sua kasa prɛko hyena pobodua ne korɔ so pɛdeɛ. Kɔnyɛ asɔre. Asomdwe o. Gyidi ɛkasa asomdwe a mogye so kronkron. Saa ɛwɔ hɔ. Fa nsa to Bible no so ɛ. Bɔɔdin ɛyɛ me. Gladys na ɛ. Woayi kaade so din. Ayo. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi deɛ, Awurade mfa mbɔ ne nkyɛ me. Okay. Wɔwo me, me maame de Gladys nti. Ɛdeɛ na asie. Deɛ asie ne sɛ, na me ne me kunu na ɛteɛ. Ɛna akasakasa baeɛ na meyɛɛ m'adwene sɛ me ne bɛrima no ntena bio. Nti no, yɛgyaee ntam tee na mekɔfaa aberanteɛ bi, yɛfrɛ no Collins Appiah a ɔfiri Safo. Na me ne no retwetwe mpena no ara na na me nso meyɛ m'adwuma. Ɔno nso so adwuma a ɔyɛ yɛ kua kua adwuma. Ɛna nyinsɛn kɔpuee mu. Nti nyinsɛn kɔpuee mu no, ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ neɛ. Na mewɔ mma mmiɛnsa. Ne nyinaa mu mmiɛnsa tire da no. Waa no pare pare ɛyi pasoma lɔmɔtu. Na maame plane. Kyɛ sɛ mo na mo kɔ ama biem. Enti nyinsɛn kɔpuee mu no, na sɛdeɛ na ɛsi yɛ me na metu kɔtenaa ne fie. Kɔtena bɛrima no so. Na ɔnni yere, na ɔne ne yere agyae. Nti na me nso ne me deɛ agyae. Nti kɔtenaa ne so no, ɔno nso adwuma a ɔyɛ kua, na me nso so meyɛ poultry farm adwuma. Nti afei. Me ntaadeɛ, me biribiara, ɔbɛhyee ne nyinaa na ɔno nso dwaneeɛ. Na me saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ adwuma no koraa neɛ mɛdi barima no akyi na me ne no ayɛ kuamani. Na barima no se yoo, nea ɔbɛgyae agyae na yɛnyɛ baako na yɛnyɛ adwuma. Me maame se daabi, menkɔ nkɔdi n'akyi. Mese ante daabi mɛkɔ. Sɛdeɛ barima no asi ayɛ me no nti no, mentumi nyɛ adwuma no bio. Ɛna mesesaa me nneɛma anadwo berɛ na mekɔɔ ne fie. Mekɔɔ ne fie no, me maame ba bɛka kyerɛɛ me sɛ, Kua, ɛhɔ na woakɔ no, wo mma no bɛbɔ asesa, bra na biribiara ne a yɛnka. Mese daabi, me ne me kunu ntena bio. Woanya foforɔ? Mɛdi bra no akyi, na ɔno na ɛbɛtumi aboa me. Ɔse hwɛ, ne woagya adwuma no, ɛna wokɔdi barima a ɔyɛ kua adwuma, ɛbɛboa me saa, ɔno na mepɛ. Mantie. Afei mekɔeɛ no, me mma no ba hɔnom a, na barima no rekasa. Na mese, adɛn? Ɔse, aane, nyɛ wo ne na ɛbɛhwɛ obi ba. Na mema me mma no ntena me maame hɔ kakra. Wonim sɛ wontena ha a, kɔ. Me ne no rekasa na ayɛ ntɔkwa, sɛ na mekae Dededede, afei na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ nkurɔfoɔ. Ae, me na me me nkɔ nkɔ brɛ. Confession time paa na asɛm a yɛredie no confession ɛwɔ mu no tie story no kɔsi owie ansa na yɛakɔ phone so foɔ hɔ nti monya aboterɛ. Me na mekɔ akɔ brɛ ɛde ama wo mma aba ba bɛdi ɛnyɛ adwuma ɛneɛ na saa mɛfiri ha kɔ na me a mehwɛ srade no si kɔ no a ano ɔden afei deɛ mayɛ pasaa abrabɔ mu. Mintumi koraa nkɔ nnipa mu. Maka dan mu ne fie hɔ na metetetete, mantwe amantwe na mese, ei, wei deɛ deɛ bi a ɛyɛ sɛ makɔfa ato me ho so yi. Afei deɛ, mesesaa me nneɛma na mede kɔɔ me fie. Na ɔnni hɔ, na ɔkɔ afuom. Ɔba no masesa me nneɛma nyinaa akɔ me fie sɛ daabi, wei deɛ mɛkɔ na makɔ akɔpɛ paawpaa bi adi na wei deɛ ano ɔden. Mebaa fie no, ɔfrɛɛ me sɛ, Akua, na mese, mekɔ, mekɔ me fie, mesrɛ wo. Na ɔse, na nyinsɛn no ɛ? Na mese, nyinsɛn no deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ dɛn ara a, menim sɛ mɛtumi aba hɔ aba abɛgye sika, na ha no a mete no deɛ, ɛmmoa me ne me ne me mma no. Wɔse, aane saa a, yoo mate. Afei deɛ ɔnyim, ɛdii bɛyɛ sɛ bɛyɛ nnawɔtwe, na mese, daabi, wo a womfrɛ me, wo so a wonsɛnde me sika, wo so a wonyɛ me hwee, mɛkɔ hɔnom. Mekɔ hɔnom a, ne yere dada no a na ɔne no agya awareɛ no na ɛte hɔ a ɔresi me amim. Afei me yam de me sɛ hyew. Ei, sista Akosua na ɛte hɔ yi. Ei, afei deɛ me na mehu deɛ menka yi na me a mehu sɛ mekɔ wura dan mu na mehu sɛ mebisa sista no asɛm ɛna megyina hɔ. Afei megyinagyinagyina hɔnom ara na mese, Ei, na bla pia wɔ he? Sista no amfie me na ɔresere. Asɛ wɔreto nnwom na ɔresere. Ɛna mese, ɔfaa pia. Nti mehu sɛ ofiri dan no akyi a ɔreba no ɔse, deɛ asɛm? Ɛna mese, mebaa hɔ o, nka mebɛgye sika. Ɔse, sika bɛn? Wofiri ase kɔɔeɛ no, makɔfa me yere aba. Ɔno na me ne no rebra yɛ adwuma. Nti menni sika bi a mede rema wo. Ei! Na sɛ menyinsɛn no, mɛda makɔ hospital? Ɔse, aane. Sɛ ɔse wokɔ wo fie deɛ a, ɛnneɛ pɛ kwan a wobɛfa so a wobɛkɔ hospital. Afei megyina hɔ mede me nsa agu me ti, Awurade mawu. Ye! Ɛdeɛ bɛn asɛm na akɔfa to wo ho suo yi na ɛbla wode ma me sika yi? Na sɛ sɛ wonhwɛ me ne akwadaa no deɛ a, ɛnneɛ memfa nkɔyi nyinsɛn no koraa nto ngu. Na wei deɛ, mentumi. Nkwadaa mmiɛnsa ne wei, mɛyɛ dɛn? Ɔse, hwɛ! Mfa w'ano koraa nka saa, na kwan a mɛfa so abɛhwɛ wo ho ne wo ba deɛ, ɛnyɛ m'asɛm. Ɛnna mede suu de kɔɔ fie, de kɔhyɛɛ dan mu. Ei! Animguaseɛ na ɛreba yi o. Na mesɔre a, afei na wɔ sɛ mekɔkɔ pɛ pae die. Nti mesɔre a na sɛ ma ma mate asi abɔntene. Agona, pae o pae, wɔsoa bi na makɔsoa bi. Saa na makɔtotɔ, makɔtotɔ akwadaa ho nneɛma akra akra akra, akra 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 akra. Wɔma me sika nkɔ hospital ɔse menni bi. Ɔma me deɛ ɔse menni bi. Afei deɛ ayɛ sɛ mewura me 7 months mu. Menkɔtwaa scan, hospital koraa menkɔɔ bi. Nti menam a mehu sɛ me ho yɛ me basabasa a, ɛneɛ anka adwea, amango ne su a masu ne berɛ a mabrɛ no, afei na kyerɛ sɛ menya aduro koraa a menom awu. Afei na mennim ho koraa sɛ mebaa wiase sɛ ah, mantena me kunu dada yi ho na mekɔdii berɛ yi akyi. Bɛyɛ ama me nsa asi fam, ama m'anim agu ase. Afei deɛ, nti mekɔtra manhwɛ baabi na meresu, mehu sɛ nnipa bi ba na bɛpepa m'anim. Afei menam a na meresu, meda a menna, ei, na me deɛ deɛ bɛn animguaseɛ na ato me yi? Oh, afei deɛ mayɛ mmɔbɔ wɔ kura me tirim. Na kɔkɔsu guu me nua baako so sɛ, Fasti, mesrɛ wo ma me sika nkɔ hospital. Mekɔeɛ ara, mekekaeɛ no ɔmaa me 100 cedi. Mekɔeɛ ara na ɛgyee me too hɔ. Wɔfrɛɛ bla no sɛ, Bla, Akua yare o, yɛde no akɔto hospital. Mekɔeɛ, ɛsii mogya koraa nni ne ho, nti bla. Bla no se, Me, memma, memma. Ɔsɔre a, nkwanta na ɔteɛ, ɛna ɔse ɔyɛ aduane wɔ hɔ. Na ɔkɔfa bɛrima bi wɔ hɔ, ɛna ɔse daabi, ɔnkɔfa bɛrima biara wɔ hɔ. That time nso na me ne man bi, mayi, mefiri hɔnom na menkɔ paa paa no mentumi nsoa no nti no, na woman bi tɔn fufuo ne abeteɛ nti ɛbɔ 5 a na mekɔ. Mekɔ a day na ɔmaake me 40 cedis, afei deɛ ɔse me mɛka abeteɛ ne banku no deɛ a, ɔbɛmaake me 30 cedi. 30 cedis nso wode firi Safo hɔ no ɛrekɔ no ɛyɛ 5 cedis, woba 5 cedi na aka me nsam 20 cedi. Ano ayɛ den na mese daabi, ɛnneɛ medwuma no koraa ɛnneɛ menyɛ. Afei mete fie nso a ɛkɔm nso rede me. Nti mese daabi mɛyɛ no nkakra nkakra saa ɛna mede te hɔ. Ɛna mese ante seesei bra no ɔne manyinsɛn. M'afutu nsa koraa ɔmɛtui, ɔno nso ɔnhwɛ me, mesrɛ mo monkeka biribi nkyerɛ no na ɔmmoa me. Maame se hwɛ, wokɔfa no sɛ yɛkae na maame pɛɛ panin baako kaa ho na wɔkɔeɛ, meka ho bi. Yɛkɔeɛ a ne kookoo gu apa so na ne yere gyina ne nkyɛn. Asɛm a ɔka ne sɛ ɔne deɛ n'abusuafoɔ biara nni kurom hanom sɛ nti ɔpapa ba a ɔne no bɛba abɛtumi tiri nsa wamma. Saa ara, mede ho awerɛhoɔ ne yaw hyehyɛ dɛm saa ara na awoɔ kaa me. Wɔkaa me ara pii koraa no, ɛno ara ne nkwadaa ne mma baako mmienu bi a ɛkuta me na mede kɔɔ Agona. Mekɔeɛ na m'adamfoɔ no sɛ, maame, woawo da? Wonim sɛ awoɔ na aka me? Mese, mm, awoɔ na aka me. Wo nneɛma wɔ he? Mese, me nneɛma? Menni nneɛma o. Ɔse hwɛ, abla wo yɛ abɔ dam. Kɔ kɔ kɔfa wo nneɛma bla ɔse wonni nneɛma. Ɛna mese bɛrima no amma me sika nto bɔsɛ na wo so ɛ? Ɛna mese hu hu me deɛ na medi koraa na ɛden nti madam mesrɛ mo mmoa me. Ɔse daabi frɛ no. Ɛna mo frɛɛ no sɛ bla wei de no awo aka no ne nneɛma wɔ yi? Ɔse ae. Kɔtɔ o kale TV akɔtɔ black and white eti kɔpɔ. Metotɔ na mede aba. Aber a bra no bedur hɔnom no, na mawo. Na wɔgyegyee wɔn a wɔwɔ hɔ no nwera mmaako mmaako bi ne wɔn ntaade bi maa me. Mawo da hɔ, na ɔde nneɛma no bae na m'adamfoɔ no gyeeɛ de maa me sista mo. Ɔne me sista kɔtotɔeɛ na ɔde baeɛ. Deɛ ɔde baeɛ no, na wɔkaa sɛ me ho ɔden nti adeɛ kye a wɔbɛtumi ayi me na wɔakɔ fie. Adeɛ kyeeɛ no. Da maa adeɛ kyeeɛ no, ɛna anɔpa no ɔbaa hɔ sɛ ɔbɛyi me. Ɔbaeɛ na ɔmo sɛ me ka ɛyɛ 3.2. Nti ne sika ɛwɔ ne ho. Ne sika ɛwɔ ne ho ara ɛna nti a memfa nso so. Ɛna me se me nso me sika bi ne deɛ thousand koraa metɔ mu ne bi. Nti mesrɛ no sɛ sika wɔ ne hɔnom a ɔmmɔ mmɔden ara na ɔnyɛ. Na ɔse ae yoo wo de gye bi wɔ sista fa sɛ so. Ɛna yɛde me bɛ ɔyii me de me baa fie. Yɛbɛduru fie a na ɔse sesei no ɛnyɛ adeɛ sɛ na ɔbɛtumi awale mmienu nti sɛ ɔnya bi a ɔde bɛba, wannya bi a ɔte ne ba na kyerɛ sɛ wagyaa me. Ɔno a ɔnhwɛ me, ɔno nso ɔnhwɛ akwadaa no. Afei deɛ mɛdie pɛ ma woɔ, deɛ mɛdie koraa no ano ɔden. Afei ɛdii bɛyɛ 3 days ɔkɔtuu mankye na ɔtwaa borɔdeɛ na ɔde baeɛ. Ɔbaeɛ a sika nka ho. Ɛna mese bla na sika bia ni hɔ o a mede bɛtɔ nam koraa ayɛ aduane adie. Gladys, ɛne Madam. gyina ne dɔɔso dodo ɛne yɛkɔ afuom ne yɛsen ha ne yɛba ha ɛdeɛn na asi? Nti ɛyɛɛ saa no na meto m'ani a ntɔ nipa anim, m'ani ayɛ me ntotɔ ntotɔ, akwadaa yi a ɔda hɔ yi pampers koraa no menni bi a mede bɛbɔ no, ɛna me ara me mu nso so menni boafoɔ biara. Nti yɛɛ m'adwene sɛ ɛneɛ mɛkɔ obi nim hɔ akɔ akɔpɛ mmoa. Sɔfo obi nim asɔre ɛwɔ Nkran. Na me hwɛ. Paatwɔ daabi. Nkran. Nti madamfo bi na me susu ho kyɛn sɛ me sɛ me kɔpɛ mmoa obi hɔ nti ɔka sika ɔma me bi ɛna ɔmaa me sika. Ɔmaa me 2 million na me de bi yɛɛ lɔre fare na me de kɔɔɛ. Nti me kɔɛ na ɔmo se ɔsɔfo no ɔbaa hɔ ɔbaa hɔ Yawada na ɔbɛyɛɛ akwankyerɛ no a na anka ɔsɛ owura bɛyɛ bi no. Nti ɔkɔ na mesɛ sɔfo no ara mu na anka mehia no abɛka m'asɛm bi akyerɛ no. Na me sɔfo no deɛ ɔkɔ. Ei, ɛsesei deɛ mɛyɛ ne dɛn? Ɛneɛ neɛ akwadaa no deɛ, ɛneɛ mensan mfa akwadaa no nkɔ biom. Ɛneɛ mede no bɛma obi a ɔwɔ hɔ. Ɛna mede akwadaa no gyae sista bi sɛ maame so me mu na metɔ adeɛ aba. Ɛna afei megyina hɔ, mpa me sɛ metɔ adeɛ aba no, mekɔ na masan aba, mekɔ na masan aba. Maame no sɛ adɛn? Mesan mɛfa adeɛ na akwadaa no nso ada. Ɔse ah kɔ kɔbra seesei a. Afei mete sii kwan so de me nsa guu me ti de suu saa kɔfaa kaa. Faa kaa Wode saa. wo ba no gyaa obi wɔ obi nim asɔre hɔ na wodwane gyaa wo ba no. Ɛna mefaa fie. Mebaa fie no, maame bisa me sɛ Tia. Wosan ba firi Nkran baa Kumase. Baa Kumase. Na wo ba no ɔwɔ sɛn? Ɔwɔ naawɔtwe mmiɛnsa. Ah! Akwadaa pɛkyɛɛ saa. Akwadaa pɛkyɛɛ. Na ne funu akora ate. Na ne funu mante. Ɔmfa hyɛ tam ne yie o. Aha na asɛm no gyina. Ei! Afei Baako hyɛ du fie. Akua du fie. Akua du fie. Madam. Ɛna wo. Ɛna wo wo. Ɛyɛ sɛ na me ti sɛ. Ɛna mi mi ti mi di mi ti mi nda. Mi wɔ bi ba na mi mi ti sɛ. Akora ne ɔbaa na bɛrima. Akora ne ɔbaa. Ah! Ɛna ɔne akora ne gyae na odwane bɛɛ Kumase. Bɛɛ Kumase. Ɛna ɛyɛ dɛ. Baayɛ no na maa mi sɛ dua akora ne wɔ yi. Osi wawu. Na me mma sunsuɔ. Me nso me mini me ho me mini me ho deɛ me nyɛ ho wɔ. Sɛ akora no awu. Akora no awu. Ɔsɛ akora no awu wɔ yi. Sɛ mi sɛ akora no wu awu wɔ gyi. Ɔsi ah na akora no ɔyare da bɛyɛ kɔ wu wɔ gyi. Yɛn kɔ ne yɛn kɔ fa funu mmra bisi funu efunu wɔn ahye funu no. Yɛahye. Ɔsi wo bɔ dam me akyew. Na me sister odi m'akyi frɛ bla no ɔsi bla. Ade na wɔne wɔne me sister awowɔ. Yɛafrɛ aka kyerɛ sɛ akwadaa yare wantia. Wayɛ confession na mo se wei deɛ stage no wei deɛ ɔsɛ ɔno ɔnyina phone so deɛ wayɛ no ɔno abɛbɛ fidie mu ha akwadaa na awɔtwe mmiɛnsa ahokyerɛ nti wakɔgya no ato Bishop obi nim asɔre ɛnsɔre bebrebe Ghana ha wɔ ɛnyɛ baabi akɔgya ba no ankɔto sɛ obi nim asɔre kɔfa asɛm ɛsɛ ɔsɔfo kasa yi. Afei deɛ ɔmo si daabi bla bla na asɛm a esi wɔ fie ni. Na ɔsi me me ma ma wura akwadaa no ma no ɔnfa. Mempɛ no mempɛ akwadaa no. Ɛna me si ah. Ah, bla, bɔne bɛ na mede yɛɛ wo. Bɔne a meyɛɛ wo ne sɛ megyaa w'adwuma medii w'akyie. Na me mma nyinaa bɔ asesa. Nyame mu nsusu mabɔ asesa. Sɛ metumi nyɛ nipa bio. Me kra korɔ wɔ me mu no, ɛkɔɔ yɛ mmae. Ɛmmae, efisɛ mintumi na madidi, mintumi na mayɛ biribiara. Bere a na ama hɔ a mete asɛm no mu, wansi hɔ. Afei de me sista rekɔdoe, asɛm a ɔka ne sɛ ɔno saa akwadaa no sɛ wayera. No saa ndɛ yi ɛnyɛ n'asɛm ɔnfa ho na mansi fie hɔ ɔnte bɛyɛ na bɛyɛ 4 days na mea mekɔ police station na mekɔ report me ho sɛ magya me ba wɔ baabi mesrɛ ɔmo mma na menkɔfa ɔmo sɛ daabi asɛm a wɔka wei deɛ yɛnte aseɛ woboa meyɛ abɔdam abɔdam kɔ obiara ntie me. Me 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 papa asɛm meka no yɛ nokorɛ. Ɔse abrɛ wo bɔ dam. Wogya aba wɔ he? Na mese mede mba wɔ asɔre fie obi anyɛ ni na mebaa fie. Ghana deɛ obi ka sɛ mu hia no yɛ nye ni o. Me sister si daabi Akua asɛm no si kɔ no ɛntena ho sɛ wo so akwadaa no sɛ wo so ɔnwu yi di a ɛnneɛ yɛnyɛ dɛn na mesɛ akwadaa no meda a mena te sɛ medidi anidi hwɛ dɛm ayɛ Nti seesei deɛ mesrɛ wo mommoa me na yɛnkɔfa akora anaasɛ yɛnkye bla no. Yɛkye bla no a, bla no bɛma yɛakye me. Na baabi akɔ no obi akɔfa no. Bla no se me, memfa ne ho. Na me sista so daabi, ɔntena asɛm no ho. Ɔdi asɛm no akyi ara tuma mpɔntene. Tuma mpɔntene na ɔkɔɔeɛ no, ɛna bla no nso baa hɔ bi. Bla no baa hɔ no, anɔpa tutuutu mu hɔ na wɔde krataa brɛɛ me sɛ bla bi aba abɛyɛ case atia me. Ɛna mese adɛn? Ɔse ɔhwehwɛ ne ba. Na mese bla no deɛ ɔse ɔnim ne ba. Ɛdɛn na ɔhwehwɛ ne ba? Afei deɛ ɔse ae me sista se akwaraa no emu no ma adeɛ a ne ɔmo sɛ mabi akwaraa no wɔ. Ɛna ɔmo se wo ne ne wɔ hɔ? Ɔse ae. Sɛ sɛn? Wo yere no no? Ɔse ae. Ɛna mese madam ɔboa. Ɛnam no so na ɛkɔfa wiem nyinaa baeɛ. Na ɔmo se sɛn? Na mekyerɛkyerɛ mu sɛ akwaraa no mekɔgyaa no wɔ baabi. Wɔn se daabi, woboa momfa no nkɔtum. Obia ne hɔ otie me. Wɔn se ɔyɛ abɔdam, momfa no nkɔ hospital. Ɔyɛ abɔdam. Na apolisifoɔ no apolisifoɔ no makɔtum. Me se nokora na meka no. Mo deɛ mo ntie deɛ ɔka no korɛ. Saa na awɔtwe ayi saa 4 days. Na wo dam. Na me dam. Deɛ meka nyina wɔn se mabɔ dam. Mfa me nkɔ ayi na wɔn kɔhwɛ m'adwenem. Na biribi kɔ so wɔ m'adwenem. Se daabi akwaraa no ɔnni gene biara. Ɔwɔ hospital, ɔwɔ ayi, obi nim asɔre, mede no maa obi. Mo deɛ monye number na momfrɛ no. Momfrɛ hɔ na montie. Wɔn si daabi. Afei, madam saa nti. Sɛ maame no yɛ nipa bɔne a, sɛ nkɔde akora no bɛgya hɔ. Mɛsuasuasuasu aso ɛwɔ sɛ hɔ. Na mesi daabi. Madam, mese akora no, bɛ ha sei na mede no kɔɛ nti mo deɛ momfrɛ nhwɛ. Ɛnhwɛ. Na mo sɛ sɛ meboa a, mese ah. Wobɔ dam a ɔsɛ yi. Nti me CID ni no, abla wɔ na me so na me dam wɔ Faade. Anapa mo de maba Mampɔnten police station. Afei deɛ yɛte kaa mu a yɛrekɔ no na mayɛ din. 3 days aduane ɛfe no aduane. Menni bi. Tumi sɛ me mu ayɛ ha. Bɔne fakyɛ na meda hɔ na mesrɛ. Awurade Nyankopɔn hu me mmɔbɔ. Mayɛ bɔne atia akwadaa no. Ama me nso bi aka me. Nti Awurade hu me mmɔbɔ na ma me bɔne nkyɛ me. Afei deɛ kaa no mu a metie o. Madam no sɛ ah maame asɛm a woka yi mɛfrɛ ahwɛ. Na ɔfrɛeɛ. Ɔfrɛ wo namba bɛn na wonyaeɛ a wode maa no? Ayi polisini baako ɔse ya na wɔde namba bi tutu TV no so. Ɛna ɛna ɔfa bi na ɔde maa no sɛ ɔde asɛm a ɔka yɛmfrɛ nhwɛ. Nti ɔkɔɔ hɔ no na madam no frɛ ɔfrɛ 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 ya na Kumasi branch foɔ no bi fa na wɔn sɛ ha yɛ Kumasi branch wɔn sɛ yɛpɛ Accra. Wɔn sɛ ɛna yɛfrɛ hɔ nom abusa sɛ akwadaa bi ho asɛm. Wɔn frɛ ya na wɔn sɛ ɛyɛ ampa. Obi begya ne ba saa to ha ɛma wɔn de akwadaa no akɔ hospital nti akwadaa no wɔ hospital. Ansa na wɔn gye adie nti wɔn gye diiɛ na kyerɛ sɛ afei deɛ wɔn asensan biribiara sɛ wɔn de asɛm no ɛrekɔ court. M'abusuafoɔ koraa no ɛmɛma me bere saa time na manya na manya na naawɔtwe manya mfa sɛ manya mewura me bosome mu afei ne mogya etu me oh madamfoɔ yi ɛma me biribi koraa mfa nyɛ me ho wɔn se daabi mfa me ho saa nkɔ Ei! Abusuafoɔ me yafunu mmerɛ me aduane obiara se daabi. Menni. Afei deɛ, obiara paa me wiase mu. Obiara ayi me ama. Afei deɛ, me ba baako na ɛba hɔ. Ɛbrɛ me aduane. Na wɔn sɛ wɔbɛsan. Maame wɔbɛsan kɛkɛ. Na wɔn nkɔ nkɔ nkɔhwɛ m'apɔmuden na menni ahoɔden yie. Obiara amma. Ei! Saa ansa na me maame baeɛ sɛ na wɔn ka sɛ sika wɔ mu ne nti na na wɔyɛ saa no. Sika nim deɛ a ɛnneɛ wɔn ba bɛsan. Wɔn bɛsaeɛ wɔn bɛsaeɛ no na mekɔɔ fie. Mekɔɔ fie no na yɛse seesei no akwadaa no te ase. Barima no se ɔno. Seesei deɛ, n'asɛm a ɔka ne sɛ seesei deɛ ɔno no ohia ne ba. Wɔbisa no police station sɛ akwadaa no, na ohia ne sɛn? Ɔse ne ohia ne sɛ ɔbɛhu no na ɔde no ama me. Ɛnyɛ sɛ ohia no sɛ ohia no na wagye no ahwɛ no. Na me ka kyerɛ wɔn sɛ me no, awonkyerɛ o, awonkyerɛ ma meyɛ mu nyinaa. Nyɛ sɛ anka menyɛ o. Nti ɛsɛ akwadaa no ɛkɔsi sɛn? Nti sɛ akwadaa no wɔ obi nim hɔ, ɛna wɔde me kɔɔ court. Ɔkɔto se, menkɔpɛ ka sika. Na kɔgye akora no bra. Na menkɔfa akora no mɛkyɛ. Na akɔ ɔmo de no bɛma wo. Ɔmo sɛ ɔmo de no bɛma me. Sese akora no wanya sɛn? Akora no sese ɛnɛ dwoɔ ɛna wanya bosome mmienu. Nti no na memfa akora no mɛkyerɛ no. Na mewie a memfa no. Nso so Eti akwaraa no, nipa a wode akwaraa no maa no no, ɔyɛ obi a ɔba asɔre wɔ hɔ anaa ɔte asɔredan no hɔ? Ɔyɛ asɔre ba. Na abɛdan hu no? Ɔno na de akwaraa no kɔɔ police station. Nti akwaraa no wɔfrɛ yɛ a na madam no sɛ ayɛ nokorɛ. Lady no de ne maa me ampa. Nti wɔn nyaa lady no ansa na wɔn convince sɛ yɛ ampa. Nti lady no sɛ akwaraa no wɔ ne hɔ? Akwaraa no deɛ sɛ ɔwɔ children's ɛyi children's home. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ Nkran. Nti wɔn se na police eh, kɔɔto no yɛama wo krataa bi sɛ fa kɔ na kɔfa no bra. Ah. Nti de sɛ deɛ na aka. Aka lɔre fa a yɛde kɔfa no aba. Na ne papa ne se no wɔ ne lɔre fɛ. Sɛ ɔno deɛ ɔno no ɔpɛ sɛ ohu sɛ nka ɛyɛ nokorɛ kɛkɛ ɔno ɔnka sɛ ɔpɛ akora bi ase nti no ɔmmoa me ɛma yɛnkɔpɛ nkɔfa akora bi ama me ame nkɔpɛ me kaa sika. Maame bi fie sɛ sɛ asɛm a deɛ wayɛ yi deɛ ahe paa na ama wanu ho no. Sɛ mamfa me hia ntete no. Aw! Na mansoa nsuo koraa mfa nhwɛ m'adeɛ. Na medii m'akoma akyi piapia me mahu deɛ ɛyɛɛ me. Ɛsɛ sɛ wo mma yɛ sɛn? Mayɛ mmiɛnsa. Deɛ ketewa yi nka ho a mmiɛnsa na ɛwɔ fie. Wɔbaa wɔ mu. Ɔbaa baako wɔ mu de ne ba koraa. Ei! Ewiase awerɛhoɔ o. Nti sɛsei polisifoɔ no ama wo krataa sɛ fa kɔgye akwadaa no. Na ka lɔɔre fɛ. Ka lɔɔre fɛ a mede korɔ. Mesa Champo brɛ mu ɛ. Eti na ɛno nso ho deɛ no no na abusuafoɔ maame dabɛn na nka apɛ sɛ ɔkɔ nkran no. Ɛne sese deɛ ɔkyena brae na bɛgye 500 na fa kɔ why kɔfa no bra ka metumi de ama nɛnɛ me mobile number no me mobile phone no ma exceed me limit mayɛ transactions bi anɔpa yi paa nti ɔkyena anɔpa bra bɛgye 500 why na fa kɔ awurade aseda wɔ nyame hɔ wokɔgye no nso a fa akora no bra ne yɛnyɛ program ma wo na yɛmpɛ nneɛma Adɔfoɔ bɛboa yɛn yɛmpɛ nneɛma ma why bi koraa na obi adom no ama wo 2000 bi na wode astate atɔn biribi kakrakra wate na wode ahwehwɛ akoraa no nti magya wo kwan kɔ nkɔyɛ bɔne bio na deɛ soso sei ama wo so na wahan mu no bobɔ ntomago no fɛ wuram na mabie mu ahan mu gongon dodo fa duku ɛne bɔtɔ fa wura tokuro no sɛ wuru na ɛnka ntwom Yo, ɛmi sɛ naano de asɛm bɛdaa yɛn. Ɛfa wo bɛyɛ a mebusɛm ka ɔsɛ apakye a ɔnan ase nsɛ ɔka bususɛm ɔnwene ne ho a ɔno akora ketewa ɔno n'ahɛn mu ate firi emu agon a emu deɛ ne da wafe mu kɔ afikyiri mu akɔfa nyinsɛn aba alaba twere ho na kyerɛ sɛ ayɛ nsɛm bebree na so mpa nkɔmmɔ nso deɛ nyame adom yɛbɔ mu a kristo ɔhye yɛ din ti nnipa tie nti IBJ phone so no yɛnya 7000 na ɛsɛ tete deɛ mu 70 million ɛna me ba bi nso wɔ America yɛfrɛ no Dr. Esi Agyiriba ɔno nso abrɛ wo 5000 nti deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ni sɛ sɛ wosi mu ni baabi a mobɛda kɔpɛ dan na yɛn yɛnkɔtua dan no ka yɛwia ne yɛde nsesa no nyinaa yɛ dɛn ama wo wobɛtumi de bi afa wo fo su no wode yɛmfa no sɛ fa 5000 koraa ha dan 7000 no nyinaa yɛ wo dea nti ɛno nti ne yɛfrɛ wo sɛ kɔpɛ dan no bi deɛ mobaa yɛ no a yɛde maa mo daa no no bɛyɛ 15 million no deɛ papa fa koraa ne kɔ da bɛn na ɔbɛkɔ hospital Pacho yɛkɔɛ no ɔmo se 30th ɛyi ɛna bra na wotaa mo aso ɛti montɔ nneɛma 1 2 1 2 1 2 na ɛnnɛ yi a wokɔ yi apankorɔ no ne tafo ti fam wonya dan no bi a frɛ na abrampa ɛne IBJ na ɔmo nkɔhwɛ na yɛnkɔtua 2 years ɛbɛduru hɔ deɛ na watumi afa mu ama na biribiara yɛ kama ɛno nti no nyɛ saa afei na wobɛnya daa no wosan akɔfa alaba buadi wɔ ama wabɛha kolaa yi Pacho koraa me koraa no sɛ koraa deɛ mma asɛm no ato ani so m'ani so asɛ wo tiri nhyɛ da nyɛ wɔ maa no ho ah sika ni ontia ayɛ kom no onya bi a sika ba yɛ woso ɔbɛwoso no ɔmpene atwe n'ano abea so deɛ na ɔbɛyɛ a ɔno awia nti so ahyɛ sogyafoɔ jacket sɛdeɛ wɔkɔ ako military jacket yɛn tra a ɛhyɛ no a sɛdeɛ wɔkɔ ɛyi ɛyi peacekeeping ɛdeɛ na ɔbɛtumi ayɛ hwɛ tie maame nkasa mu nkyerɛ wo bɛyi yɛ ama ma n'anim mma tam biara yɛka mmarima asɛm wɔn sɛ wo papa barima katakyie wo nti wa sacrifice n'akɔnɔ ɛde di w'akyi sɛ ne babaa wakɔnyem so wɔmpo obɛgyina w'akyi akɔpem time nyame bɛsoɛ wo yɛsɔle yɛ sɛ mmarima ɛnhwe ɛnyɛ mo maame no mo pollute mo papa no mo adwene de tia mo wɔn bɛrima ɔne wo nam mo da valanda mu di w'akyi ka bɛrima deɛ ɔno ɔbɛtumi de ne ti awe mu o but ɔdwene wo ho hwɛ w'abrabɔ yie wate w'anim abu asi sɛ nwura pɛtu a wabu ahwɛ ne nyame yɛ w'adom na wo wie abrɛ a yɛnwene ho sɛ adwuma koraa akwaraa no ho emu mia a ne yɛmfa no nkɔto adwuma mu anaa Pacho madeɛ sɛ nka mpɛ sɛ nka school no ɔkɔma me because me no mekɔ JSS3 me me na me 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 krataa ne yɛ nso manya boafoɔ biara sika apɛ sɛ ɔkɔ school ne wɔnim adeɛ ah wɔyɛ adeɛ wɔnim adeɛ ɔn ah wɔyɛ adeɛ teacherfoɔ no koraa sisrɛ ɔwo wie a ɔmmerɛ school lighthouse na ɔkɔ private school ah lighthouse na mede ne kɔɛ me ankasa waa na wode w'adeɛ kɔɔyɛ me ankasa na mede ne kɔɔyɛ wompɛ sɛ nneɛma bɛtutu agyegye mu aw nyame nhyira wo ɛno nti ɔwo wie a wobɛma no akɔ school no Pacho ɔwo wie a mɛma no akɔ mmoa no a moboa me no mede bɛyɛ adwuma na so mfa so aba na me nso mede no akɔ school no ɛbɛboa me enti me mu akwanya adɔfoɔ yi a yɛwɔ adɔyɛ yi asɛm a wobɛka kyerɛ ɔm ne agya mo kwan agya ne pemfo ntrɛ ne nam aboafoɔ meda mo ase sɛ nka maama aka me ne boafoɔ bi aka aboa bi akye me are meda mo ase nyame nhyira mo wae because menni boafoɔ biara mea na na metete mmɔwerɛm na na mekasa kyerɛ me ba yi sɛ mesrɛ no a ɔntie me sufrɛ na ɔnim sɛ menni obiara mea menni boafoɔ nti mekaa yɛ a meba no antie nti aba ne sa ntimi ntwe me ho ɛyɛ me ba kɔfo obi ba nhyɛ me yam nti mepa mo akyɛw meda mo ase nyame nhyira mo na awurade nyɛ mo akoma so adeɛ ma mo monkɔ so ara nyɛ nipa adɔyɛ na nyame bɛhyira mo paa mama meda wo ase paa menim deɛ mɛyɛ menim deɛ mɛka mama meda wo ase menim deɛ ɔso mɛka nyame nhyira wo paa awurade ma wo nkwa ɛna mma wo nni mmɛn. Meda wo ase. Nyame nhyira. Commander Boham, yɛakata n'anim, nanso deɛ na woka akyerɛ wɔn a wɔayɛ w'adɔeɛ no? Kasa. Kasa. Yɛakata n'anim ma yɛn, why? Nsu, nsu, nsu. Din de sɛn? Afia mu ako a. Afia. Gyae, gyae su, why? Afia. Obi ba wɔ ne baabi wotumi kɔbɔ wura ne dɛm ne papa dɛm kɔfɔɔ so no ne ne da wowie wo maame de sɛ wodeɛ wokɔ sukuu nti obi ba kora ketewa nterɛ no ɔnsɛe Ghana wokɔka a yɛbɛka sɛ wonyɛ sɔfo maame nyɛ o sɔfo maame nyɛ o sɔfo maame yɛ bɛsi o sɔfo maame nyɛ o ɛnie ɛnie afia wɔn werɛ no wokɔ abubu na gyaa sɛ wagyina na wode ayɛ instrument no a wobɔ no wote asa na mewɔka no kasa gu akasa mu na ɔma ɔmo ade ɛyɛ ma dɔyɛ no mo na ɔmo ase gyae su no na kasa ate mm awurade bɛsoɛ wo kama kasa kasa yi twe wo ho bra w'anim kakra sɛ kyampɔn wo nana na furu no wa anɛ nta bɛwo nta kɛno nso yɛ na nka baako sɛn hɔ ana baako sɛn na ebi aka w'ani na next time wokɔdi a wahwɛ ne yie kasɛe. Yɛda aboafoɔ ase sɛ ɔmo boaa yɛn. Nyame nhyira ɔmo. Ɔmo a ɔmo boaa yɛn no. Nyame nhyira ɔmo. Nyame ma ɔmo nya sika bebree na ɔmo ntumi mfa mboa obi foforɔ. Yoo. Abusuafoɔ na yɛgu so resrɛ mo mebɛyɛ ɔso ɔbɛwo bɛɛma wowɔ nkoraa nneɛma bi ani yɛ kama wobɛtumi de abrɛ yɛn na wabɛgye call sheet ne baby ayi ɛ ɛ nkɔlaa ntaadeɛ nom ne adeɛ wowɔ bi wɔ fie bi koraa wawo awie ɛnɛ wode adeɛ kɔkye obi ehu na wei deɛ me asɔfo maame na megyina mu yɛ a megye na maka nhyira nsɛm agu soɔ na mede ama ɛyi commander mesrɛ mo ada monyɛ yɛ mmoa saa kwaa no so na akwadaa yi n'asɛm ayɛ awerɛho why eti berɛ a seesei wɔbɛwo no ne ni no a ɔno atu pia fɛ gyaa ne bɛrima afoforɔ wale no nti wɔmɛhwɛ ne bɛyi. Pakyɛw, mɛma ne sika ama no aba na wabɛhwɛ no na me so me ho ahenha me kakra. Ɛne ɛso ɔbɛbɛ mo bɛka bom. Ei bra, wobɛnya sika no wofrɛ ɔbaa no a wɔno wie a wo ntaadeɛ nyinaa kɔmaa ne mpena no ɛbɛtena wade ase ama bɛka bom abɛyɛ yɛ abɛkwaa ne nneɛma nkate kwae moanya sika nti ɛbɛyɛ abɛmuduro ah bra. Mpaakyɛw, ɛnyɛ mmea nka ahummɔborɔ wɔ me mu firi mmerɛ tententen na akora yi ntia. Wo yɛ bɛrima wontumi nhwɛ no. Ntumi nhwɛ no nka mpɛ sɛ nka ɔsan ba n'akyi. Na mo nka mom. Mpakyɛw ne ɛka bom na ɔhwɛ wei ma me. Na bɛrima no ɔne ti kofoɔ dua no ɔnwalee no. Ɔno no ɛka bibi sɛ anka ɛyɛ a anka di a ɔredi n'ani no nka ɔne ne ɛnyɛ anka ɔbɛsan aba n'akyi. Nka deɛ Hey! Wɔse ahonani bɛrima ne di n'ani. Eti wɔ wonya sika deɛ a ɔbɛba. Dabi wanka sɛ menya sika a. Na ɔse deɛ. Ɔse nka ɔpɛ sɛ ɔsan asrɛ m sɛ ɔbɛba n'akyi. Na wabɛhwɛ ne ba. Na wasan abɛwale. Hmm. Anka biribi saa. Na ɔbarima no ɔne no wɔ hɔ no wayɛ ne ho adeɛ. Mepakyɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ. Mpena no kɔɔɛ. Mpena no kɔɔɛ. Ɔmfrɛ no mu gu aseɛ mmra mɛhwɛ ne bɛyi sɛ wei deɛ ne kɔ aso ano. Eti wo no nso wopɛ ne saa. Nka mepɛ nsa mempɛ mmaa biara mempɛ ɔbaa biara ɛwɔ ma. Ɛgya ɔno na wo ne no awo mmienu. Ah, Nti no ɔde baako na ɔde de kɔ awadeɛ ase no nso aba. Mpakyɛ ayi. Ne ɛno kɔ aso ano. Ba ɔba no mo ani na hɔ. Mpakyɛ yo. Na second coming biara no ɛyɛ nneɛma mmienu awe nare. Mpakyɛ o. Mm. Ka me se nka ɔba a anka me ne ne mmienu bɛtu anamɔ aba w'anim. Mm-hmm. Na wadidi no atam aka deɛ wobɛka bi akyerɛ no na anka wanya anka wanya ahommɔsoɔ mm-hmm. anka wagyae deɛ ɔbɛyɛ biara a ɔyɛ kyerɛ me na anka wagyae na anka me nso watena ase na wahwɛ ne mma na anka me nso so a me na ɔyɛ me saa na anka wagyae deɛ ɔyɛ na anka me nso me ho atɔ me kakra ne atena fɛfɛɛfɛ na anka wakɔdi paa anka makɔdi paa Mmarima no ebi yɛ o ɛna mmaa no bi adane abayifoɔ sikila wahwɛ yɛ amɛgye wo fon no ato akone o ei yate na abrampa ne kwan ano sɛ ɔba akɔfa obi foforɔ no ɔba abɛha ne ba yi deɛ ɛna ahwɛ tiri nwi nso ɛm sɛ ɔporutu ne papa no So ɔnkɔfrɛ ne maame mmra. Yo, bra yɛgya mo kwan. Why? Ti kɔpɛ dan no bi na yɛnte na yɛmɛyɛ di. Mpakyɛ yi. Aha. Wɔnkɔ na yɛma ne mogya. Na thirtieth no akora yi n'afunu ate. Ɛnna ɔbaa yɛ yɛ office hɔ n'afunu ate. Ɛnna thirtieth no nnuru na wawo. Sɛ ebi a thirtieth no time wɔn de ahyɛ no. Ne mogya no wɔn bɛbɔ no bi a wɔwo no. Ebi a na wɔn bɛyɛ no CS. Eti na wɔn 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 prepare to hɔ. Mimi hu ne sɛ saa. Ebi agya wɔn a n'anim deɛ wɔn bɛ wɔn bɛyɛ afa nti bla yɛgya mo kwan. Why? Ɛneɛ yɛda mo ase. Pamakyɛw meda mo ase o. Nyame nhyira mo. Awurade nyɛ mo akoma so adeɛ ma mo. Ɔma mo biribi a moyɛ biara nkɔ yie ma mo. Deɛ mo ahwerɛ no ɔnsan mmra mo nsan mmra mo bɔtɔ mu. Nyame nhyira mo. Meda mo ase. Da mo ase. Meda mo ase a nsa da. Adeɛ kye bɔ kokroko a yɛda mo ase. Afia baaba yi o. Awɔ ka ho ayere ho kyem o. Kae atopa a wobuu no da moto mu hɔ na fa alaase nyinaa gu so. Ate? Apentee wo to. Eh, eh. Ne nan ase nyinaa apagyapagya. Mm. Ɛɛden o. Na ɛyɛ a na ɛnwanwa na abrampa. Case bi a yɛate, yɛse maame bi sɛ ne ba 15 years ne yɛde no ama wadeɛ. Na wɔsuro sɛ wɔka a ne kunu bɛgyaa no. Menim deɛ nti a mmaa no bi sacrifice wɔn mma ɛde gye awadeɛ. Wɔn awadeɛ no ho hia wɔn papapapa. Ei! Monhwɛ biribi yie o. Wɔn mma no wu ano. Neɛ wɔ ekunu dada o. Ɛno wɔ hɔ. Yɛni ba dada o. Dabi. Yo, open your Bibles quickly. Ɛtete maa no wie awia no afei yɛaba man of faithfoɔ so. Luke chapter 13. Abigye nso ba bɛtena ase abɛtena aseɛ. Ei, anaa yɛtete maa no ɛnɛ wo ma nso a fa asɛm kɔ ne yɛhunu deɛ ɛwɔ mu ɛ. Me mete sɛ ɔkɔfaa ɔbaa no na ɛyɛ me ya nti mebisaa no, mebisaa no hɔ no wanhyɛ no anka nokorɛ no biara anyɛ dɛ ankyɛ nti meyɛɛ m'adwene sɛ nka mɛfa aduro hɔ no ayɛ dɛ anom na nka sɛ a baako no adi ka awu a ɔno nso abɛfa me a ɔtetee me no na mu ɛya nti ɛmu hɔ no ɔne me nyɛ ɛstrageeɛ ɛna asɛ ɔbo ɔboo me ma me spinal cord ɛkae nti mm nti ɔbɔ ma me spinal cord kae nti ɛkaeɛ no na mede ba Adekyima mede ba Adekyima na mekɔɔ Holy Family na mekɔtwaa eh, scan ɛna nti ɛdidi ma no a ɔsan maa me voice message so ka kyerɛ me sɛ mewɔ ani ɛna mede nante nti ɔka asɛm kyerɛ me sɛ me so maa voice message sɛ wosi mewɔ ani na mede nante ɔkwan bɛɛ so nti na ɔkasa nti meda so ne m'ani yɛ meya meda so ne m'ani but within 3 days na m'ani off. Ɛyɛ me se yɛyɛ story yi. Madam ɛte sɛn? Nyankopɔn adom a. Wo kunu no koraa ne frɛ no sɛn? Frederick Amoah. Frederick Amoah no ɔte he? Na me ne no te ano ɛyi Adanse Sikaman. Yoo. Berɛ a na anya ne baabi kɔ, ne tintin ne ne tiatiam nyinaa sɛ abusuafoɔ no pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ababaawa yi ɔyɛ tani. Enti ɔnni kyɛfa biara wɔ ne kunu agyapadeɛ mu. Enti ne nua aberanteɛ a ɔwuiɛ ne nua afa nneɛma redi atɛm ma ɔbaa yi koraa mu sɛ ɔnya no ɔbɛku no. Enti yɛ sɛ ɔntwa so na ɔma wɔn mfa na wɔn nso nkɔbɔ n'abusuafoɔ wɔ ayi Bumpurugu hɔ amaneɛ. So ɔkɔbɔ wɔn amaneɛ na wɔn se wabɛgye wo yɛde hyeɛ firi yɛn nsam bɛyɛɛ ne ho adeɛ de ne bɛtena Asanteman mu ne wawu na wo nuanom afei ne yɛbɛkyerɛ mu ɛbɛkyerɛ pusamu akɛseɛ so ɔyɛ tani deɛ a na wɔn ka sɛ yoo a na watena ase kɔsɔ ɔno ne wo ba akwadaa no abɔ ne so nti ebusaa ne sɛ de adwuma na obetumi ayɛ ɛna ɔsɛ ɔyɛ obi a wɔto paano na wagye besia ka sika ebetumi aboa no na watumi de astate adwuma no yɛ 5000 na mesɛ no deɛ menya eti ɛdi yɛ nie 2000 ɛde ma no adɔfoɔ momoa yɛn na yɛmpɛ bi nka ho na ɛnyɛ ne 5000 no na ɔmfa nkɔ start ne business na ɔnya nneɛma no ma wɔn. Wo kunu nua no yɛfrɛ no sɛn? Paul Amoah. Yo. A ɔsɛ ɔno deɛ ɔmmu wiase mu nipa bi ada. Nipa biara a wonya Asanteni deɛ wɔntumi ne wo nkasa. Wɔmmu obi awiase agye sɛ nipa a woyɛ Asanteni no ɔbu wo. Na ɛnyɛ ɔno Paul Amoah nso nti ɛne ɛbɛkasa Asantefoɔ nyɛ. Asantefoɔ yɛ nipa papa yɛdɔ nipa na yɛwɔ nkurasefoɔ bi ɛte sɛ Paul Amoah. Ɛnyɛ ɔno nti ɛne yɛbɛkasa tia Asante. Nyɛ baburo baako pɛ a kate bɔne baako a abɛfra mu nti ne yɛbɛka bɔne afa Asante ho. Asante dɔ nipa, wɔn ani abue, yɛyɛ nipa yie. Na tribe biara wobɛnya Paul Amoah weinom bi ɛwɔ mu. Eti yɛ deɛ yɛ yɛhyɛ bɔ a me ara me kaa sɛ mɛma no 2000 ɛni. Eti mo a mobɛboa yɛn ne yɛbɛpɛ bi asɔ ne so ɔse biribiara bɛboa so a agye 5000 na ɔnyae nneɛma no nyinaa ma Paul Amoah wɔ ɔyere na ɔmfa nka ho na ɔne ne yere ne ne mma wɔn mu nni na obi ba akɔdaa mmɔborɔfoɔ yi yɛnkɔ wale no mfiri esirem nyɛ sɛ ɔne no kɔtwe mpira o berɛ a ne kɔɔ serem kɔtua nantwie ne nneɛma kɔyɛ ne ho adeɛ ɛfiri sɛ ne ɔdɔ ɔbaa yi ɛne yɛ so ɔde ne bae na mosɔɔ ne hurom mohuro no tani ɛna wakɔ wale tani ne nuanom mmaa ɛɛka bi ɛna wɔdeɛ ɛne ɛdeɛ mpɛ n'asɛm ɛna tani deɛ mpɛ n'asɛm na mode saa na afei berɛ a na ɛyɛ na ahomete na ne yere dadaa wɔne n'agyae Wɔsan ne no kɔtwe mpena ɛne no kɔnyem ne kyɛ sɛ mopam aboɔ ne dua yi sɛ wɔnkɔ papa no awu wɔgye mo si bɛtua da kaka na wɔn nkoa mɔtumi agye no 2020 million ne ba no wo ba no nya sɛn Afei na wanya 5 years. Akwadaa afei na wanya 5 years no mo so wɔmɛtɔ adaka adwuma bɛn na wɔyɛ na mo agye no 20 million mo gye sika no wie di a mapam no sɛ wɔni kyɛ fa wɔ agyapadeɛ nim yɛkɔfrɛ yɛ Paul Amoa ɛtwa mpoa ɛdi atɛm yɛde no ama kɛseɛ yi na yɛdeɛ yɛboa nipa ɛti 2000 no ɛnie yɛde ma no yɛsrɛ Ghanafoɔ ne wiase mom yɛhu ɔbaa yi mmɔbɔ ɔse ɔde bi ɔkɔto paano na adwuma a wɔsua na sika no a 20 million a wɔn de bɛtua no sɛ ɛbɛsia loan a wagye ɔde yɛ adwuma yɛtwe no ti konya 5000 no deɛ a na afei ɔde bi akele loan no na ɔde bi astarte n'adwuma yɛpam kyɛw baakofoɔ nkoa nsa so nyame ani kata yɛpam kyɛw bebree momɛyɛ adom wate Mommra paa na mommɛboa yɛn. Adeɛ nti na accountant foforɔ a yɛnya ɔkan. Ɛdeɛ sika kan no no. Oh, tiri ho ka sika. Ɛnti saa nso afa kɔma ka ayi ayi first accountant abrampa. Fama no. Tina gye ka ne ho. Eti maame, mema w'akwanya no. Kasa wae. Sɛ obi ɛtɔ obi akoma so na ɔmo bɛboa wo a. Na firi sɛ wobaa ha kɔɛ no wafrɛ wo papa nom. Me patro ae. Wofrɛ ɔmo deɛ na esi mo ano so? Me frɛ ɔmo no me papa mo se deɛ abusua no ayɛ no ɛyɛ ɔmo ya paa. Na ɔmo ɔɛ onua no a ɔfrɛ kaa sɛ papa no abɛgya ama awareɛ no ɔnim baabi a papa no bɛgyina agya ama awareɛ. Ɛna afei na nka wɔn hia me sɛ bia wɔbɛma akora no biribi a, nka ɛni kwa sɛ wɔbɛgye me sika. Asɛm yi ni. But ɔno deɛ ɔni hwee a ɔde bɛyɛ wɔn. Ɔkɛseɛ a ɔhata soro na ɛbɛdi me ne wɔn asɛm ama wɔn. Nti na mefiri akɔduiɛ nso no, baabi a na baabi a na me ne me kunu wɔ no, yɛsɛ hɔfoɔ no sɛ wɔn bɛbɔ kyɛnku wɔ dan baako na na wɔrehwɛ program no na ɛkɔ so no, sɛ me kunu no ketewa no frɛ hɔ no ma wɔn tie. Sɛ me mbɛtena radio so bɛbɔ me kunu mpenafoɔ din. Me me baa ha me bɛ bɔɔ me kunu pra ma yɛsi sista baako koraa sɛ ɔkɔ akɔbɔ mu deɛ na me sɛ me baa ha no ma mbɔ me kunu pra biara din wɔ ha ɛyɛ deɛ ɔbɛ nam sɛ ɔmekɔ wale papa no ɛne deɛ mede akora no kɔ maa no a na me tete nsa no saa foɔ na me bɔɔ mu din ɛna yɛsɛ ayi adaka ayi mefiri akɔɔyɛ no ɛna deɛ me nu ɛɛ kae sɛ ɔmo ka sɛ sika no nneɛma no nyinaa deɛ ɔmo atontɔn nneɛma no nyinaa papa no kaa ne ne ɛɛ. Motos a na ɛwɔ are bisan mmɛ ne fie no koraa nka ho. Wɔn atɔn nneɛma no. Wɔn atontɔn. Ei! Nti mewɔ ho audio koraa wɔ hɔ a me record nipa a me ne ne ka me recordee no. Sɛ adanse. Wode wode ne kasa woka kyerɛ no sɛ ɔbɛ record no. Manka nkyerɛ no sɛ. Nti wobɛbɔ no wa wo obi yɛ sɛ ɛbɛ wɔ w'anim abu asi. Memmɔ. Ba wɔn atontɔn nneɛma no nyinaa na wɔn sɛ wɔn ma me de me ni pro nti wɔn mfa. Ma afei so mede Nyankopɔn nhyira mo, ɔnyɛ mo kɛse sɛ mede m'asɛm baeɛ a, magya mo hiani mene bi a motumi di ma motumi di m'ani ka m'asɛm maa me. Deɛ meka kyerɛ sɛ Na wahan mu no, mmea mu biem, wo ko awu agya wo, ɔbaa kunafo a wote wo baabi, ɛna aberanteɛ bɛwale wo a yɛayɛ wo sei. Ayɛ yie. Na ɛnyɛ na ade awaleɛ baa Ghana. Na Ghanafoɔ ma apa awaleɛ dodo. Yɛ adwuma, fa wo nsa yɛ adwuma na hwɛ wo ba. Wobɛsan akɔ sukuu. Wopɛ sɛ ɔsan akɔ sukuu no. Distance. Yee, ɛdi no. Kanama onya dompo ɔbɛwe na ekura tu n'ano. Mr. Champon, 2 minutes, 2 minutes, muntu ne fo na yɛnya no kwan na yɛnkɔ yɛ case no so. So maame da ase, mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Hmm. Sister, sɛbi o, asɛm a ɔyɛ a ɛto wo a ɛyɛ a ɔde baa ha sɛ yi. Aha, sɛbi, ɛnyɛ w'abusuafoɔ ne sompa fo, nanso sompa deɛ adɔeɛ nko ara na wɔyɛ. Wobaeɛ a wode w'asɛm bɛtoo sɔfo maame anim, wampopo ne ti, ɔhyɛɛ wo bɔ sɛ bra ɛda sei, ɛda no nso na abaeɛ a yɛ a wayɛ ama wo. Na mmom nea mepɛ sɛ meka ne sɛ, nea wɔreka kyerɛ wo no nyinaa no, di so. Awadeɛ, fa to nkyɛn. Ɛfiri sɛ wo ti ankɔyɛ yie wɔ ho a, dwene wo ho, na mmerɛ a ɛyɛ ɛsɛ mu no, Onyankopɔn no ankasa bɛma wo bi. Ɛna woka biribi sɛ wopɛ sɛ woyɛ distance, wobɛtumi ato paanoo asan akɔ weekend distance no, wobɛtumi ayɛ. Ɛna sɛbe wɔn nnye sika no nyinaa at once, wode ka na wotua no kakra kakra. Na yɛka yɛ a yɛ a yɛka yi, sɛ wotena ase yie ma Awurade na afotuo a Sɔfo Maame de ma wo no wofa a, Mmoa bɛfiri baabi aba yɛ a wo koraa no na anka wonka bi nhyɛ mu. Nti yɛsrɛ wo, wɔn a ɛyɛ a wɔwɔ saa kuro no so no a woka yi, ɛne obiara nni nkɔmmɔ, ɛne obiara nkɔko ntɔkwa. Tie ma me nso obiara gya, yɛbɔ kyenku a nkɔ hɔ bi. Firi sɛ wonnim nea ɔdɔ wo na wonnim nea ɔtaa wo. Ɛno nti, mede yɛsi wate. Nti no, brɛ wo ho ase na Onyankopɔn bɛyɛ. Meda ase. My lady meda ase pii Nyame nhyira wo sɛ yɛn nua baa yi de n'asɛm bɛdan wo suu ne su kyerɛɛ wo eh woamma n'ani antutu anka ne nsam ɛnyɛ baabiara na wokɔ a wonya no saa aha deɛ Nyame afa wo so ayɛ na kakra a yɛbɛka akyerɛ ne sɛ my lady deɛ waka akyerɛ no nyinaa ɛno na wɔnhwɛ soɔ sane sɛ awareɛ abɔ mmaa bebree fam ɛyɛ tire da biara meka sɛ awareɛ no ɛyɛ a yɛdi no nea ɔgyina ne nan so Woyɛ ɔbaa na wonnyina yie na wokɔ awadeɛ a, agye miracle bi na ɛbɛma nneɛma atotɔ yie ama wo. Sane sɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na wode wo ho to yie ansa na mpo wo sɛ wobɛdwene awadeɛ ho a, woadwene. Yɛn nua baa yi ne nsa aka biribi, ɔrekɔ akɔhyɛ aseɛ foforɔ. Nea yɛbɛtumi aka ne sɛ ɔmma n'ani nna hɔ na ɔnnyina yie na ɔgyina yie, Nyame yɛ adom na ɔtumi gyina yie a, ɛna barima papa bi reba abɛsɔ ne nsa, ebia na ɔde bi reba abɛka ho. Na ɛnyɛ sɛ ɔde bi reba abɛka ho deɛ, ɛnneɛ me nuabaa, mesrɛ wo, yɛmfa pee nkɔ nkɔbɛ pee so. Bɔ abɔsoɔ no hwɛ wo mma, wɔnyini a, ɛno ne adom a Nyame de adom woɔ. My lady, meda ase. Wei dɛ maame mɛda wo ase. Mɛda wo ase na makyia w'atiefoɔ nyinaa na awia yi. Yɛda ase buru. Ɛne deɛ ɔtumi bie station yi nso aseda nkɔma no. Awia deɛ mbaayɛ a nyɛ bɔne. 2016 na mehyia abaayewa bi. Ɛna me ɛmɛ ɛhyia ɛmɛ ɛhyia. Nti me ne ne woo baako. Na ɛna wɔn gyina mu sɛ sɛ maame ɛyɛ ne ho adeɛ deɛ a ɔma me nto akwadaa no din. Okay. Nti mebɔɔ mmɔden a mekɔɔ Bantama ɛna ɛkɔto akwadaa no din. Na he deɛ edi kan? Mehyia no Tano so. Okay. Nti ɛkɔtɔ akora no din wɔ Bantoma. Nti 2 weeks time ɛna yɛde ayeforɔ hyehyɛɛ so wɔ Divine Grace. Asɔɔ dɛm. Ɛwɔ Apatrapa. New site. Eti ɛgya yɛtete hɔ a walie konkɔ hɔ a na ɛgya abrabɔ ne kukuruhwe aseɛ yi. Aw. Ɛna yareɛ baeɛ. Akora yi yare kɔda agyi. Ɛndeɛ o nyame ne kɔ anim nie. Ɛyɛ kɔmfa no ɔkye obi kyɛɛ me 1002 a manhu nipa ko no. Saa tam nso asɛm a yɛka yi 1002 obi kyɛw a na ɛyɛ sika paa. Meyɛ yɛ apɛ na da no ase nso. Ɛwɔ Kɔnfanɔkye hɔ. Ɛwɔ Kɔnfanɔkye. Nsamafoɔ no bi a o. Mɛhu no. Nti so lucky ɔmo tɔ aduro 700. Na mepatwa wo baakɔ yɛ ayeforɔ na wonyɛ adwuma. Mepatwa na meyɛ adwuma. Mm, na yɛ de adwuma. Na the way akora no initially na me na yɛ de adwuma. Na me kɔ so engineer na wura fidie ni mu a na mo gya firi mu nti ma me gyae. Gyae. Na me su taxi. Okay. Na de yɛ adwuma. Nti akora no yareɛ nso na emu ɔden because yɛyɛ n'akoma ho surgery. Mm. Nnuro tɔ ne n'asefoɔ. Na nyɛ easy. Nyɛ easy nti na bɛrima ayɛ mmerɛ. Nti egu so ara na yɛn deɛ nyame nso nkyɛ adeɛ edu sɛ yɛbɛyi no no ɛyɛ Adum PZ taxi rank ɛyɛ yɛ chairman Sogyaman ɛne yɛ secretary Mr. Kusi ɛna yɛ vice nso Mr. Dakwa na nka mekɔgye loan na ɔmo si ah daabi sɛnea yɛn nua wo berɛ yi ɛsɛ sɛ yɛti ekuo sika no bi ma wo nti ɔmo Me maame nso, mede kɔ yɛ biribiara ma me ho tɔɔ me. Nti ɛbɛɛ fie didididi mu ara agya didididi mu ara na ɔbɛyɛ saa fa yɛ funu. Ɛna ɔsaa wɔ. Home. Ɔy, ne nyinaa mu atopa no deɛ nso deɛ. Emu ɔden nyina papa yɛma dɔkta mɛtɔn adeɛ 10 minutes mmra. Mmarima a wɔn adwuma anyɛ nso ne atopa. Ei! Agya yi, topa denden paa, gyata topa, ɛne prɛko atopa de. Pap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 a, prɛko atopa, mɛmɛ mpɛ ɛnyɛ ɔmo adwuma akɔ fam no. Dɔkta. Ah, lady. Yɛnkɔ. Nti deɛ ɛtɔ so mmienu baeɛ no, mhm. ɛna agya aberanteɛ medidi mu ara ne me taxi nkakra nkakra na meyɛ sɛ o oh, mekɔwura no ɛha me. Metɔn kaa no na mekɔpɛ Opel Astra caravan ɛna ɛdu menya ntoosu ne nneɛma asoa obi nso retu a yes akɔtwe nneɛma ɛna agya mekɔtoo bi na ɛyɛ dada nti na megu so yɛ body works nti afei ɔbaa yi ne yɛ asesa ah ah woka baako no aka mmienu woka mmiɛnsa no aka nan ɛna mete hɔ a ah okay kaa yi nso metɔn yɛ a mekɔ yɛ yi meyɛ nam so yɛbɛyɛ body works nti saa deɛ sika no gye mu thousand na agya wode yɛ aduane a na akora manya kakra di saa Ɛna m'adamfo nso a ɔboa me ma ayɛ kaa no, da bi ɛkɔba a gye hundred, gye 200, me nso meba a mede ma wo. Nti ɛkɔ a m'adamfo na ɛtɔ aduane ma me die, nti mentɔ hwee, ɛna medidi mu ara. Nti afei deɛ, ah, afei otumi kyɛ sɛ nneɛma na egu hɔ, ɔno pɛ si wo nneɛma, me sɛ, ei. Ei. Nti mehu ara ne sɛ. Na ɔno na ɔyɛ dɛ adwuma. O, Nyame adom me boa ne kakra ma ne kɔtontɔn nsomadeɛ ɛwɔ kɔkɔben kwan no ho. Ɛmɛ no koraa no deɛ. Ɔne no kɔɔ Nkran no, me na mekɔhuu sista no, yɛfrɛ no mhm. Alangadwoa wɔ Adum. Mhm. Ɔna ɛsɔɔ ne sɛ Nkran koraa na nka ɔnim hɔ. Afei ɔkɔduu Nkran baa yei. Wiase nyinaa yɛ ne dea. Mm. Saa ɔsɛ onim sɛ ɔbɛtena kwan ho a sɛ mmarima twa mu papapapapa. Wo yere nkɔmmɔdie no no. Wo yere nkɔmmɔdie na obi yi ma asotire. Nti me deɛ mankasa. Nti medidi mu ara na mese ah deɛ ɛkɔ so yi deɛ kaa yi nso ɔmo nwie deɛ ɛsɛ Me finding ways foforɔ ɛna me frɛ me broni bi ɔyɛ China ni deɛ ɛyɛ a ne ɛne wɔn aborɔfo bi a yɛka ɛne wawie university koraa saa aborɔfo no wonti bi mm. ɛna me kan ɛna ɔsɛ o oh, small time me call you na me sɛ okay mate nti didi mu ara na broni yi frɛ me ɛna me kɔɛ me kɔɛ me ne broni yɛ adwuma ɛwɔ he ɛwɔ ɛɛ wode kɔ ɔbo ase no akakra na yɛ adu ahwia no okay ɛfɛ no ahwia okay ne ɛkɔyɛ adwuma wɔ hɔ nti adwuma no Though antentam one month pɛpɛɛpɛ na ɔma me san baa fie. Nti me baeɛ no, kakra a mede baa ne ɛbɛdii. Ah, kyerɛ sɛ mekɔɔ hɔ no frɛ no koraa kɔɔ no wɔmfa. Ɛna buroni nsa frɛ na me saa kɔɔ Boase. Nti hɔ deɛ o Nyame adom na afei deɛ ɛte so mu. Nti naawɔtwe biara no memane no. Nti na eh, Ɔboase na ama junction hɔ no, gay bi ne yɛfrɛ no Karu na ɔyɛ shawarma wɔ hɔ. Nti gay bi nso yɛ mobile money nti mekɔ a hɔ na mekɔtena na masan ni sika. Da koro na Karu sɛ ah, na ɔma wotaa sɛn ni sika ma paa o. Na me sɛ o me yere ne me mma no no. Kyerɛ ada biara taa hu sɛ mebɛsɛn ne sika ma nɔma yi. Nti ɛwɔ mu ara ne ɛbɔ mu a na mafrɛ wo sɛ yɛ fast na hyia bɔ na bɛgye sika no bi fa bi kɔto bank ma me because ɛyɛ nwura mu adwuma. Nti o ɛbɔ ɛbɔ mu bi a bɛyɛ 12,000. Me na me sɛ o yi 4,000 na 4,000 no fa support wɔ adwuma na fa deɛ aka nso kɔto bank ma me. Nti oyii 4,000 na ne nua sɛ ɔkɔ nɛɛse na me sɛ yi 500 yɛ dɛn ɛfa ma no mfa nkɔ nɛɛse no nkɔtɔ hmm. forms no. Akyɛ sɛ me nso deɛ aka na nso fa. Ahiafoɔ awaleɛ ne mpratwe wo na abɛhwɛ abusua kukuo no nyinaa. Ɔsɛ ɔkɔ ɔkɔ nɛɛse. Mɛma meka kyerɛ mo sɛ hmm, pɛ sika na wale deɛ ɔwɔ sika. Eti Medidi mu ara nti me anwummerɛ bi mebaa na mesɛ sika no a mede maa wo no mehwɛ dɛ ne sika nti mamu 500 na sɛ 30 no deɛ 3000 wo fa fa wura wɔ adwuma mu nti ɛsaa wɔ mu ara na laa bi sɛ pie na mesɛ nya kakra ɛna mefrɛ no na ɔbɛgye sika no. Na ɛnna ɔde kɔtoo fie nam sɛ bɔyɛ na ɔpɛ sɛ ɔtwi kaa no, ɔma ne thousand na ɔmfa nkɔtɔ tiles ngu kaa no ase. Nti mo ha no madamfo bi maa me na sɛ, ah, wo yere no ɔntena adwuma mu hɔ biom o. Ɔntena hɔ. Bra mo ano so kakra. Ɔntena adwuma mu hɔ biom. Baabi ɔtɔn adeɛ no. Ɔntena hɔ. Saa na ɔtumi sɛ wanya aberanteɛ bi wɔ Santase multi credit. Ei! Wanya aberanteɛ Santase multi credit yɛsi susufoɔ wɔn na ɛda wɔn ano a yɛfrɛ no Bismarck. Nti sɛ mmaa no ɔba na sɛ wobɛtu susu a na ɔde agya ɔde tutu wɔn ti mɛboa mu anya loan ne nkurɔfoɔ yere mo na kyɛ sɛ. Wɔsɔ wɔn line. Wɔde sɛmpɛ wɔn. Agya me me deɛ na mahu. Nti agya wɔn a wɔn hu wɔn deɛ deɛ. Ɛne wɔn wɔn asɛm. Nti me nso me wura mu a meyɛ investigation aa dodɔ mu sukɔ because obi ka asɛm kyerɛ wo na sɛ wotutu mmirika wanhwɛ a na wakɔdi fɔ. Nokorɛ. Nti me nso me wurawura mu aa na mehu sɛ ah saa deɛ akɔyɛ ka yɛ yi. Ɛdeɛ na wohu yɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wofrɛ no a wɔmfa. Nti na afei mewɔ hɔnom a time biara wɔbɛba na ɔni hɔ. Nti da koro mebaeɛ no mefrɛ no ah ɔmfa phone mɛkyia no menka sɛ memfrɛ me biom menka sɛ memfrɛ me biom na mesɛ adi. Kyerɛ sɛ ɔhyɛ aberanteɛ no hɔ nti no ɔhɔ a na sista bi tɔn fish a na mete ne nkyɛn na mesɛ sista wate kɔɔ no bi wahu deɛ ɛkɔ so. Wo yere a wayɛ ne ho adeɛ. Me yere a mayɛ ne ho adeɛ. Ayeforɔ. Oh wobie tum akɔkɔbenfoɔ nim biribiara wɔmmɛka. Ɛdidi mu ara na kyerɛ sɛ ah meyɛ investigation na wurawura mu ara na mahu sɛ afei deɛ asɛm no yɛ clear. Nti phone no kura na mesizi. Nti aberanteɛ no frɛeɛ no na sɛ nkɔmmɔdidie no mu ae sɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ wawale na ɛdɛɛdɛe na ne gaagaa yɛ aba na ɔkasa asɛ deɛ ɔbaa no a wanya no achievement ade kɛseɛ bi na wayɛ no. Ɔno boy no Ei! sɛ ɔnim sɛ girl no awale. Ae na nti. Nti ɔhu no ɔne ɔnhyɛ kawa. Mentumi sɛ medeɛ mesɔre a. Wodi paa. Medi paa. Sɛdeɛ wobɔ nnwom yɛ tɔ makoma so yi. Sɛ yere ho no pɛ sika no. Nti na me nso sika no ara na m'adwene ɛwɔ so. Nti ah ɛdidi mu ara na megu so yɛ investigate. Nti phone meyɛ sɛ memfa ma no bio. Nti ɔhɔ a na boy no afrɛ. Na ne numbers ɔwɔ numbers boro five. Ɔyere no. Dabi. Boy no. Boy no. Ne numbers boro five. Nti meyɛ investigation saa. Ɛna da koro na mesɛ mɛkɔ multi credit na ɛwɔ Santase hɔ no mɛkɔ hɔ na mene ne na ayeforo picture ne ɛkɔe nti ɛkɔeɛ no mekɔ bisaa no ase na ɔmo so ɔni hɔ ɛna manager no ɔyɛ man kɔkɔɔ ɛna ɔfrɛ me kɔgyina nkyɛn sɛ krakye meka asɛm akyerɛ wo sɛ ɔbaa hyɛ saa suban wei ase na sɛ woanhwɛ yie wobɛkum hmm. ato atwene na nka nti ɔkaa yɛ anagya mede tuu me tirim na agya metuu me ho fo ɛna mesaa yɛ investigation menamfo bi mu yɛ investigation ɛna mehu sɛ saa aberanteɛ no koraa wɔ obi a ɔne ne hyehyɛ awaleɛ Na ɔyere nso akɔwura si mu. Ɛna ɔno akɔsi mu. Nti ɔkɔsii mu no, seesei asɛ ɔma gɛɛ no attention biom, gɛɛ no kɔka no ɔbɔ n'aso mu nti na kyerɛ sɛ asɛ hɔ nso no akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Nti investigation no ara nwurawura mu hu sɛ saa ɔde n'adwumayɛfoɔ nyinaa akɔ gɛɛ no maame hɔ akɔpa gɛɛ no maame kyɛw. Akɔpa hwan kyɛw? Wo deɛ yi kyɛw. Daabi. Ne ɔbaa no anka ɔbɛwale no. Yes, ɛkyɛw. Nti no twɛn sɛ maame no nso na mene Mae paa. Nti mekɔ a na mese o ma, ɛnɛ awia yi deɛ mebaeɛ a ɛnyɛ bɔne. Wo ba no aberanteɛ no a ɔbɛware no no, ɔne me yere na ɛtwe mpena. Na maame no sɛ o me deɛ krakye gyae dɛdɛdɛ hɔ a na meyii me phone na mebɔɔ recording bi wɔ so ɛkyerɛ no ɔse ei! Mm, nti hɔ a na ɔfrɛ ne ba gɛɛ sɛ brabrabra ne bɛtie o. Bɛtie. Na asɛm wei deɛ. Akyi bela. Ɛnyɛ easy. Ɛna ne ba gɛɛ no tie. Nti otie wie hɔ a na ɔfrɛ ne ba no ɛsɛ hɛ bɛrima no a mepa kyɛw ma no no saa obi yere obi yere na odi akyire o nti onim a meka mebɔ dua ma bi aka wo nti baabi a wowɔ no wonya bi a fa no ten sɛ gay yi nso kɔ afigya aseɛ a yɛde no ato ɔyɛ nɛɛseni wo na woso mattress so fridge egu kaa mu a wo ne ne kɔɔe o maame ne frɛ no ɔse o ɛnyɛ nokorɛ na customer ɔpɛ dan ha na mekɔgya no na ɔkɔyɛ ne dan na ɛfa nkosi he Nti me no sɛ ɛkɔbaa saa no, saa 3000 a mekae na mesɛ me mentumi nkɔ ha dan mu abiem because sɛ wafa bɛrima deɛ a sɛ woka kyerɛ me a memfa saa sika no nti saa sika no fa kɔ ha dan nti baabi a ɔkɔ ha dan no a menya afiewura ne no. Na adɛn nti na ɔbaa a wo ne ne te a munya awadeɛ na woma ne kwan so nkɔ ha dan? Sɛ deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ ɛbaa saa mekɔka kyerɛ ne maame ne ɔnana sɛdeɛ ɛkɔ a yɛte ha yi ara yi Mekɔbɔɔ amanneɛ na yɛtoo a yɛredi nkɔmmɔ na ɔbaa no faa akyire mu a ne sɛ ɔde me hyɛ no akɔ abrɛ me. Ɔnwale bi. bi. kɔ. Awareɛ no by force. Ɛna ne nua baa ɔdi n'akyi ɛfa akonnwa nkɔ de bɔ ne tirim. Yɛkasa hɔ nyinaa na bɔyɛ na saa frɛ ɛwɔ hɔ no o. Na ɔne ne di nkɔmmɔ huhuhuhu na na oh. No wonder mɛmu wɔ ewu sɛ yɛ o. Yo, yɛntie wɔ. Nti ah wɔdidi mu a na mese na agya saa tam adwuma no yɛyɛ no nso afei na adɔdɔdeɛ kakra nso ɛfiri mu ba nti na ɛsɛ me nso m'adwene no because meka sɛ mebɛdi awale wei akyi a Adwuma no nso bɛbɔ me. Agya, mekɔdii adwuma yi akyi. Nti me deɛ medidi adwuma yi akyi agya medi me paa nkakrakra na madamfo frɛ me sɛ Jack na woma na womɛsɔɔvo wo yere po na mesɛ ah na menni kaprɛ koraa wakɔfa foforɔ na memɛsɔɔvo na adwuma no nso bɔ me a mɛyɛ dɛn na madidi. Saa. Yɛ sɛ m'ani na ɛkɔ adwuma. Na mehwɛ. Sika wɔ bɔtɔ mu a ɛma anyɛ na na mede kyekyee me werɛ. Na so lucky me ne buroni no baa Kumasi. Yɛankɔ. Ɛna agya Santase megyina hɔ sɛ oo mepɛ kaa akɔ kɔkɔben na makɔda madamfo bi hɔ na adeɛ kye a na mekɔ because hotee sika na ɔde maa mede hyɛ moto mu. Megyina hɔ a mehu sɛ ɔne aberanteɛ ni twam. Na ɔne ah ɔne aberanteɛ ni nti ɔne ne twam na afei hɔ ara na mesere bɔyɛ na mene gyina hɔ ara na mesere na mesere ah Awurade Nyankopɔn from frampan to fire. Na sɛ ohu bɛrima no ne nkɔ yie saa. Awurade Nyankopɔn. Na mesere dɛ me werɛ nho biom o. Me werɛ nho biom makyekye me werɛ. Nti no tumi sɛ saa wɔn te hɔ na phone no eh, tiktok ne hwan hwan hu ne sei a saa camouflage nko ara camouflage nko ara. Eti mi hu ne wa. Brotherhood is down o. Mi hu ne wa ne wa ne sei nam sɛ kai. Nkɔ yie bi asa. Awurade Nyankopɔn ne trouser hange ne ne spare kyɛ sɛ ɛɛ ɛɛ sukuu no akɔ bie no anya adwuma yɛ nanka we deɛ dabi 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 na mekyekye me werɛ na mekɔtoa m'adwuma so. Nti me deɛ agya agya me ne obi a ɔka m'asɛm ama me ɛna m'adwuma na megu so yaa. Wɔ mu na wofrɛ me wohia sika dɛdɛn saa tam so na nyame adom ɛwɔ nkora no ho ɛwɔ nkora no ho mahu sɛ nkora no afei de ɔpɛ sɛ ɔde nkora no ho ah sɛ ba saa nti me ame afei na mehu sɛ mete so because woma nkora no sika koraa ɔmfa nyɛ aduane mma ɔmo ɛba saa na ɔde nkora no panehyew yes ɔpɛ sɛ obiara hu sɛ baabi ɔkɔɔ no ɛyɛ Nti nkwadaa no sika ɔmfa ntɔ aduane mmoa mu. Wode kaa ba no ahu nkwadaa no koraa na awerɛ aho. Sɛ wo ba paa na wohwɛ sini akwadaa ho ayɛ fi a ɔnam kɔkɔbea abɔnten so a, ahomete. Na wo maame no nso ayɛ wo ho hyɛpɛɛ. Nti ɛdidi mu ara na mese o, the way a nneɛma ɛkɔ no deɛ asɛ nneɛma bi nkɔ yie ma me. Sɛbe me nso me maame afiri mu. Me ne obiara mede nkwadaa no rekɔgya no. Nti mede saa de sɛ nka aberanteɛ ɛsɛ metu kwan force. Nti saa time so na meyɛ connection bi. Nti wo ne obiara de kɔgya no, ɔbaa no ara na ɛsɛ sɛ ɔkorɔkorɔ no na kyɛ sɛ Wɔsosɔ nkora anim na Nyame adom na nka wonya visa a na kyɛ sɛ woti dɔ ɛndeɛ na nka wokɔ na anya baabi gyina abɛfa wo mma. Connection nso Nyame adom ɛno nso anyɛ yie ɛndeɛ Nyame nkyɛ adeɛ deɛ ɛnam no so no ɔde me sika ɛmaa me back. Oh Nyame nhyira no. Yes ɔno koraa no gyɛ sɛ sika no kɔdi ne nua ɔma ne dii but the way a na ɔne me teɛ no nti 75,000 ɔtua ne nyinaa ɛde maa adeɛ maa me. Ɛna ma medaa no ase. Na meka kyerɛɛ no sɛ, bɛrima pressure ɛwɔ me so no, sɛ saa sika wei nso paa tumi sɛ afiri me nsam yi a, wanhwɛ a. Mɛhyɛ akɔmfo. Mɛhyɛ akɔmfo afiri wiase. Nti me deɛ meyɛ na mese o, kɔpɛ sukuu na nkoraa no, wo sɛ baabi a wɔkɔ sukuu no nyɛ deɛ a, kɔpɛ sukuu na nkoraa no kɔ kɔkɔbe SDA. Nti mewɔ hɔ a, wo sɛ o, wonnya wɔ adwuma hɔ nkɔpɛ sukuu ɛmma nkoraa no. Na mese, ei, ɛda asɛm na wokeka keka yi. Ɔno a nkoraa no te no hɔ no, ɔntumi nkɔpɛ sukuu ma ne ma no. Dabi, dabi, dabi. Sɛ nkoraa no deɛ, wonim sɛ ɔyɛ a naawɔtwe bi ɔde no kɔma ne maame. Nti sɛ ɔde no kɔma ne maame a, ɛno na agya, ɔno nso de yɛ ne business. Wokɔka ne maame no nso sɔpɔto ne ba no. Nti agya, wonni kamafoɔ. Me na na megye na na ayɛ dɛn. Nti ɛdidi mu sɛ deɛ meka yi ɛ, na mese oo, kɔpɛ aba ɔse dabi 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 mentumi nyɛ m'adwuma nkɔpɛ menim deɛ ɔtuu ne fo ɛna wakɔ kɔkɔben kɔpɛ school Chinese ne bi school Shalom me deɛ menni hɔ bi waa na wobɔ amanneɛ sɛ admission wɔn bɛgye sei wokaeɛ na da a wokaeɛ na na mesɛn ne sika nti adeɛ kye ne nkwaraa no hyɛ uniform a wɔkɔ school nti ɛdidi mu afei deɛ ah ɛwɔ hɔ a na wafrɛ woma ne sika koraa sɛ ɔmfa ntɔ wakɔ fira ataadeɛ no koraa ɔmfa nkɔtua ka koraa wɔntua asa bɛyɛ ka foforɔ Sɛ me nso nyɛ me na mesoma wo sɛ kɔfa wo bɛrima o. Me me deɛ mempam o. Na ɔne bɛrima no sɛ ɔmo wale. O ɛsɛ mpena twe ano gu so bɛtwe na awareɛ deɛ. Nti edidi mu ara na me deɛ agya ɔde nkora no twe me. Ɛna me decide sɛ mede nkora no bɛkɔ children's home because me ne obi a mede nkora no kɔgya ɔmo. Eti school no ɔmo kɔ no me decide sɛ o wɔyɛ wei deɛ nti next term no mebaayɛ no na me sɛ ɔmo school fees no yɛ sɛ na ɔse ɔmo school fees yɛ 1002. Nti me nso me baeɛ na Nyame adom na $400 na na ɛhyɛ me bɔtɔ mu. Ɛna meyɛɛ sɛ nti mɛyi 200 ama no na nka ɔkɔsesa. Ɛna ɔntumi nkɔ na me ara mekɔɔ Kejetia. Nti na ɛyɛ Nana Addo time na eh, dollar no yɛ 12 cedis. Nti mesesa baeɛ na na mema wo 2000 sɛ Nyame adom wo deɛ wokɔ a wotua 1002 na na 800 no fa kɔtɔ nkurɔfoɔ nua baabi hyɛ na menim sɛ nka bank sika deɛ Nka ɛporo sei a na nka mehu na nka wayɛ. Ɛna wo san me ne sika so nkɔtɔ nwi nhyɛ. Sɛ God ma the way ayɛ no nkora mi nye obiara nfa nkora ne nya no me nso mepɛ kwan atu kwan eti sɛ nkora no meyɛ a na wabɛpo nkora yi agu me so nkora yi ba na m'adwuma nyinaa nso ayɛ basaa ne nyinaa sɛ bɛyɛ abɛhwɛ nkora yi still ɔnhwɛ nkora yi ɔkaa ne ho a na ɔde n'akɔma ne maame wokɔkaa ne maame ɛna me nana ɔmpa me hɔ ana ayɛ dɛn ɔmpa me hɔ ana ayɛ dɛn na mesi okay mate Enti next time na mese daabi, school fees ne nneɛma a wɔkeka no deɛ nkɔ ye. Na me ara medwale na mekɔɔ school mu hɔ. Na ayɛ sɛ amount no a wɔka no, mekɔɔ hɔ no, falaa, ɛnnu saa. Ɔboa ɔbɛtwa w'abɛ. Eish! Na me ara mekɔtuae. Me ara na mekɔtuae. Nti mekɔtua wie na 400 na mede maa no sɛ gye. Ɛna agya me nso mehwii mu. Nti mehwii mu no na kyerɛ sɛ afei deɛ me me wɔ hɔ. Makwantua na medi ho up and down saa. Ɛnde nyame ne kwan no bɛyɛ 2 months deɛ na me nsa ni ne sika. Nti deɛ mehu an sɛ eh, last year 21st December mewɔ ha na yɛfrɛ me sɛ wɔde nkwadaa no akɔgu me maame kurom Akosombo. Abra me maame nso awu efie hɔ obiara nte hɔ. Akosombo he? Akosombo Eastern Region. Eastern Region. Baabi a Ɛhɔ na wofiri? Ɛhɔ na mefi. Aha, nti woyɛ ɛyi Gadangbe. Akwam, akwam. Akwam, akwam fie. Yeah. Kwafa Koto. Yeah, Kwafa Koto. Okay, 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 okay. Nti, yɛwɔ ha na yɛfrɛ me sɛ yɛde eh, nkoraa no. Wɔde nkoraa no afiri ha duru akɔ. An, a menim ho hwee. Ɔde wɔn akɔgya hwan? Wɔkɔ akora womaa bi na ti fie hɔ a wɔhwɛ fie hɔ. Na ɔgya nkora no gu hɔ. Ɔgya nkora no. Just Na nkora no how many years? Baako na baako wɔ 6 years ɛna na baako nso wɔ 8 years. Na ogya wɔn hɔ. Ɛna ogya wɔn hɔ. Ɛna efrɛ mi. Nti efrɛ mi ana mi bɔ obi na mi kɔɛ ɛna mi kɔfa mi ma. Nti mi kɔfa mi ma na gya mi ne mi ma na teɛ. Nti for the past bɛɛ one year ɛɛ ɛɛ next month na one year ohun nkwadaa no ɛda. Ɔbaa wɔ mu. Mmaa mmienu. Ɛna wo na ane wɔn te. Mmaa mmienu mi na mete wɔn ho. No train sɛ baako no koraa no nam sɛ ɔnhwɛ no yie no saa obi koraa de ne nsa awowɔ no nti me bɛ ma katakyi me na agya medware na na mafe mu na agya ɔtratra nsuohyeɛ so a na me Ao! Wo bɛrima wo na wogu wo ba ase nsuo. Me nnaadaa wo. Me na mede ekuro bɛwu ɛyɛ mu sɛ bi wɔ nso a mehwɛ na afei de afono ma ne ma ma onua akotoa no ɛse wɔnyɛ na ɔno koraa ɔyɛ a ɔntumi nhyɛ da nyɛ ne yie nti gye sɛ me ara na. Na woyɛ dɛn hu sɛ obi de ne nsa akora no ana ɛka kyerɛ wo? Sɛ ɔmaame no ɛka kyerɛ me sɛ. Ei abaatan bi gu ahodoɔ o. Ɛɛ obi obi de ne nsa awowɔ akora no bɛn nam sɛ wɔnka no koraa na ɔbu me nti no me mamfa anyɛ asɛm nti nkoraa no kɔdii tɛma nti tɛma hɔ no ɛna wɔn ho ah ɛdu wɔn kɔsi nkoraa no nneɛma a wɔn de kɔgu washing machine wɔn hu sɛ mogya kakra. Na tɛma hɔ no nso hwan hɔ na wɔn kɔɔe? Tɛma hɔ no sɛ ɛbaa saa no agya aberanteɛ me nso mentumi ntena hɔ saa. Nti womfa mpena? Mamfa mpena, me deɛ mewaree. Ah, nti woaware? Yeah. Nti wɔn kɔɔ wo yere hɔ? Wɔn kɔɔ me yere sister hɔ. Ɛna wɔn kɔtenaa hɔ kakra. Nti hɔ na ɔno huu sɛ ah, akwadaa no ɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Osua. Asɛ Emogya wɔ ne ohia pant nnipa ma ɛsɛ wɔ kyima. Wɔ kyima. Ɛna agya ɔka kyerɛ na mede m'adwene kɔɔ so sɛ mm, ɛna ɛbɛyɛ saa adeɛ no a ɛsiiɛ no. Nti mo wife kɔ wo no yɛde ne kɔɔ Asaman Mother of God ɛna ɔmo kyerɛ aduro maa yɛ. Nti aduro no a ɔmo kyerɛ maa yɛde yɛɛyɛ no a na ɛkɔ fam baa yɛntumi nkɔ. Ei mo ntiriti no yie ma no o. Ɛno ka ho nti bɛyɛ 6 months koraa no menkɔ adwuma. Me ara na mede ne tena nsuohyeɛ so. Ei ɔ how many years? Ɔ 9 years sesei. Ei ei abaatan bi yɛ bra fa ne kɔ hospital ɛ. Ansa na mɛka sɛ yɛde no kɔɔ Asaman no a hɔ ɔmo maa yɛ aduro no a meyɛeɛ na menhu hwee nti obi na ɛse me sɛ ɔtena nsuohyeɛ so. Osua. Nti nti one year no si ohun abaame ne hu wɔn da. Ohun akora ne da. Omusa nso da. Dabi dabi o. Wɔnfrɛ musa ne ma na se da. Ɔnfa ne ma sɛ ɔnfa ɔmo nyɛ hwee. Ei. Nti edidi mu ara na ya yɛkɔɔ Tema ɛna me ne me wife saa baayɛ yɛfi Tema ba Abomosu ɔhɔ na me wife wɔ. Okay. Ɔyɛ administrator wɔ hɔ. Okay. Sɛdeɛ wokaa sɛ bɛrima ɛdu baabi a wo nso kɔ deɛ. Nanka. Biribi wɔ ne ho. Kɔ sɛ sɛ wotu onye bɛrima fo a. Nti wo nwom no a wobɔɔ no deɛ nti a mekaa sɛ sɛ asi suma me bie mu no aseɛ no no na me nso mekɔ nti Nyame adom me ne ɔbaa ne nkoraa no nyinaa ne te ɛna ɔbaa no nso awo nti ɔwoeɛ no yɛdi kan kɔyɛ ne surgery time no anso ɛna nyinsɛn yɛɛ dɛn ɛbaa mu nti na ama n'ahoɔden no ɛwɔ fam ɔntumi nyɛ hwee obi a wawo nti me ara na mesusu no mu kakrakraa ɛne nkoraa na wadu time ɛsɛ ɔsate kɔ adwuma na me nso mekɔpɛ paa bi ɛdie nti ɛsɛ aka nkoraa no mmienu nko ara hwan na ɛhwɛ wɔn. Nti sɛ ba a wobaeɛ no wobaa sɛ? Mebaa sɛ. Maame no mɛgye ne ba. Mebɛfrɛɛ ne nua girl mhm. sɛ seesei no nkoraa no situation ɛsɛ me bɛrima mekɔyɛ adwuma nti sɛ mehwɛ na nhwɛ deɛ a mede wɔn bɛkɔ children's home medi kan de wɔn aba ha ɛma mabɛgye eh, afutuo na mede wɔn kɔ children's home na ebi asɛ bɛyɛ a obi ntena baabi nkasa. Ɔbaa paa na wato ne mma mmaayewa agu saa. Ebi a na ɛnyɛ nokorɛ. Ebi a na ɛnyɛ nokorɛ na wɔyɛ nya maame no wɔ ahoma no so nti. Maalizi nɔmba sɛn. Hello. Maalizi. Yee me maame di Elizabeth wɔ me na ho te sɛn. Nyame adom mo ma mpakyɛw no ase. Me nso me ho yɛ paa. Mepaakyɛw wonim bra a yɛfrɛ no Isaac Adugyamfi? Mpakyɛw ama. Yo, mepaakyɛw Lizzy sɛ wahu nipa a ɔkasa yi? Ma mpakyɛw me hu paa. Aw, mo kasa nso da fam kama. Nea wo kun kan yi me ho Ɔde me. Ɔse Nyame akyɛ mo mmaayewa mmienu sɛdeɛ nnɛ monim awoɔ ho nsɛm yi a mmaa bebree resu na nka wodeɛ woanya mmaayewa mmienu. Ɔse wobɛtoo ne gu ɔmo guu ne so one year ni wommusaa nkoraa no ase da ɛma baako a ɔwɔ mu koraa anya problem wɔ n'ase a ɔno bɛnkatakyie na sɛbi ɔregu ne ba ase nsuo. Seesei ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ adwuma. Ɔnkaa sɛ wɔnhwɛ nkwadaa no. Nti ka gye nkwadaa no na ɔno nso nkɔyɛ adwuma. Ɛno nti na ɔde bɛdan yɛn sɛ yɛamma ka deɛ a, wɔde nkwadaa no bɛkɔ children's home. Na wo baatan wobɛtumi atena hɔ ama yɛde wo ma akɔ home. Nti na mefrɛ wo Lizzy, yɛbɛyɛ no dɛn? Piesie. Hmm, mampakyɛw medase. Mampakyɛw o, menkaa sɛ menhwɛ wɔn, mengye wɔn nso so, wɔn yɛ me ara me mma. Ah. Nanso so, ma, deɛ berɛ yi de mafa mu no, ɛɛten. Nanso so, me mma no wɔ, mentumi nto wɔn ngu. But sɛ ɔte hɔ yi a ɔrekasa yi, ma, nsɛm no a ɔreka no, ebi yɛ nokorɛ, ebi nso so nni mu. Me koraa mebaa wiase koraa menhuu dollars da. Ɛsoso wɔ sɛ ɔma me dollars nyinaa sɛ me ma deɛ ɔka nyinaa ebi wɔ mu ebi nim. Ɛsoso ɛnyɛ no ne hia waka no deɛ awie na afei na mebɛka nsɛm tententen nkoraa no wɔn yɛ me ma nti no deɛ ɛwɔ mu no sɛ sɛ ɔbɛboa me na seesei no makɔ ha adan na me ne nkoraa no atena mu a na m'adwuma no a meyɛ no soso no, adwuma kakraka no a meyɛ no nyinaa no, me sika a ɛwɔ mu yɛ 1,070. Nti sɛ ɔde sika no bi bɛhyɛ mu aboa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi de ahwɛ nkoraa no a, maa me ne no nni asɛm biara. Lizzy tie. Nkoraa no, me ara mema no wɔn. Yo Lizzy tie, Ghana mmara mu no, nkoraa no, ɔyɛ sɛ papa no, ɔpɛ shelter, ɔhan dan ma wo. na nkwadaa no tirim ɛno deɛ nɔmba wa yɛ n'asɛdeɛ n'asɛdeɛ ne sɛ nkwadaa no sika wɔn di di sika wɔbɛ provide school fees wɔn nso wɔbɛ support bi ɛwɔ wɔn adidie mba sɛ wɔn ma sika nyɛ adwuma deɛ ɛnyɛ brɛ ano asɛdeɛ a bi a sɛ adwen papa wɔ ne tirim a na obetumi aka sɛ menim ɔkyena bi asɛm bi a na bosome bɛba no na menni bi wɔ hɔ nti bi agye wei na fa ka wo sika ho na sɛ bosome bi manya bi amma a na kyerɛ sɛ mama wo bi nti na wode bi aboa na sɛ wobɛhyehyɛ mmara ama no sɛ ɔma wo sika nyɛ adwuma deɛ Lizzy ɛnyɛ mmara ɔbɛpɛ ɔbɛpɛ dan ama wo bosome ɔbɛhwɛ ne ma school fees ɔbɛtua but nkura no adidie mu no wo nso wobɛboa bi Nti sɛ yɛne ne ka sɛ bi a Isaac seesei wo yere deɛ ɔreka ni, ɛnyɛ da biara na bosome bi wobɛnya, ɛbɛboa ɔno ara bi a nti Lizzy 3000 anaa 5000 gye na fa hyɛ wo business sɛ bosome bi ba na menya bi ma yɛ ɛmɛma me pressure na yɛn nyinaa yɛabɔ mu ne yɛayɛ adansefoɔ na asomdwa aba na me nananom mmaayewa no nti Lizzy mepaakyɛw mmaa nneɛma nketenkete bi yɛnhwɛ ne yie mfitiaseɛ yɛnyi pɛ na akɔfa problem abrɛ yɛ titiriw ɛne yɛawoɔ mu sɛ wobɛyɛ baatan a wote ase na wobɛduru ne mpanin fie so sɛ wɔpawoɔ na wɔnya bi a Lizzy yɛbɛbɔ wo bɛ yie So na wonim ho hwee na yɛ mfomsoɔ ketewa bi a ɛba akwadaa no mmɔfra berɛ mu nti bɛrima deɛ ɛnyɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔgu ne babaayewa ase nsuo da ɛyɛ no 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 eti mesrɛ wo da bɛn na wɔmfa nkwadaa no mmra ne yɛne mu nyinaa nhyia na yɛnyɛ nhyehyɛeɛ a wo ho bɛdwo wo na nkwadaa no nso ho atɔ wɔn. Mpakyɛ nkwadaa no de sisi ano. Wɔn wɔ me maame hɔ. Na ɔde wɔn baeɛ no, menkaa sɛ mengye wɔn. Ɛna ɔse akwadaa no obi de ne nsa wowɔ n'ase na deɛ obi amfa ne sɛ ɔmo akwadaa no kɔdaa hospital, ɔkɔdaa Komfo-Anokye 3 months. Yɛde catheter ɛna ɛhyɛɛ n'ase. Catheter no hyɛɛ hɔ saa nti Akwadaa ketewa. catheter no mmom na ɛde saa problem no aba. Ɛnyɛ sɛ obi na ɛde ne nsa ɛhyɛ n'ase. Ɔno a onim. Ah, catheter no a wɔde hyɛɛ n'ase no. Ahaa, saa catheter no ɛna ɛde haw no nyinaa aba. Nti sɛ akwadaa no sɛ ɔkeka no na sɛ osi a, ne mogya aba. Ɛnyɛ sɛ obi na ɛde ne nsa wɔ n'ase anaasɛ mayi m'ani sɛ na mete hɔ na mehwɛ me ba na obi mfa ne nsa nwɔ me ba ase. Ma mete hɔ no, ɛnyɛ adwuma mu a ɛyɛ fie o. Ɛnyɛ adwuma mu a ɛyɛ fie. Nti me ba no ɔkɔ hefa na obi na ɛde ne nsa kɔ wɔ n'ase. Ɛyɛ catheter no mmom na ɛde haw no aba. Lizzy. Master, ne nyinaa mu no, ma. Metie o. Ne nyinaa mu no, wodeɛ seesei no nkwadaa na ehia. Yɛntwa so. Ɛna ɔno nso so no, menim sɛ nkwadaa no a ɔde wɔn brɛ me no, seesei no, sɛ ɔde wɔn ba wie a, ɛyɛ me ara me haw. Daabi, Lizzy, Lizzy tie. Lizzy, ɛnyɛ wo haw da. Ɛno nti na yɛn nyinaa, ɛno nti na ɔno anante aba a yɛn nyinaa yɛba mu. Ɛbɛyɛ adansefo. Ɛnyɛ wo haw da. Ɛne nka baabi wɔ obi ɛbɛhwɛ no. Mede no akɔ ayi ɛfrɛ no sɛ ayi terɛdɛ terɛdɛ dɔ ayi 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 wadu ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔbɛma nkoraa no ayi na ɔtwe bi 400 cedis maa baako pɛ baayɛ no ɛnoa no no ebi a mabie wɔ deɛ nti a mede nkoraa no kɔ maa ɛwɔ ne kurom hɔ no ɛno no no ebi a mabie no ɔsan akɔ asan ablɔke ɔkɔkɔyɛ n'ayeforo yi, akwadaa no yare, efie a mete mu no, efiewura no koraa frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Nana, sɛdeɛ wo ba no so ɔte dodo, akwadaa no so, woa wonim sɛ ɔyare, enti no, fa sika brɛ girl no na ɔmfa akwadaa no nkɔ hospital. Ka kyerɛ no sɛ ɔkɔyɛ n'ayeforo, sɛ ɔnyɛɛ n'ayeforo nwieeɛ a, ɔmfaa sika biara, ɔmfaa sika biara mmrɛɛ yɛn. Mmarima deɛ wo kun no deɛ mmarima no deɛ Lizzy mu gyaa wɔn saa ho yaw no wɔn de keka nsɛm hunu nti ɛno deɛ ɛdeɛ bɛyɛ ayeforɔ mi anwene. Lizzy meeto me nsa afrɛ wo adwoada wobɛtumi aba wonie wonie na yɛwo nhyehyɛeɛ no sika a wɔde ma wo na nyɛ sɛ yɛka ne kwa yɛde bɛto kra so ansa na yɛn nyinaa yɛate yɛn nsa firi ho. Na ɔno ɔ hmm sɛ wode to krataa so yɛkɔɔ dɔ wɔatu hɔ o. Ɛno deɛ ne nsi ɛyɛ deɛ atwa mu kɔ maame afei ne yɛaba mu ah nipa no ɔno ara na waba wonim ne suban ɔno ara na aba nyɛ ɔna akɔfrɛ no. Na seesei no baabi na ɔteɛ no ɔte ne yere so o nti ɔnya ne ho twa berɛ. Nti ɔno no Na no deɛ fa wo ho bɛyi. Ɔntumi nfa ne mma aka wo ma eti ɛno nti na ɔde nkwadaa no asan aba no. Wɔde aba a sɛ ɔbɛha dan ama ne mma ɔbɛha dan ama ne mma wawo ne sɛn ei. Na menim no o ɔboa ɛnɛ a ɔbɛtena hɔ a wayɛ n'anim saa no yɛkɔɔ dɔ so ɔsɛ sika wɔ wo ho a wonsuro buroni yɛkɔɔ yɛsane yɛsane firi hɔ no a yɛkɔ no na ɔyiyi sika ma wɔn. Ɛɛ Lizie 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 yɛse sɔle wo so na asɛm yi da adi adi w'akyi ma ho yɛ den seesei no korakora sɛ wobɛtie deɛ yɛka no a wontie a ne yɛntwa so because ne ɔmfa nkora no nkɔma children's home foɔ eti metie o deɛ ɔbɛka no. Mma nkora deɛ me ana mema no wɔn mɛhwɛ wɔn. Eti. Ɔboa me ɛhwɛ wɔn a children's home no deɛ me mentumi ntena afie ɛnidi nsɔle nna na meba nkɔtena. Eti seesei no. Ɛno kora deɛ. Wa wobɛhwɛ wo ma nti yɛma bla ne nkɔɔ wo mma. Mɛba, maa menkaa sɛ me mma bɛn, na mekyerɛ ne sɛ mentumi nka sɛ yɛmfa me mma nkɔtena children's home, saa na mepa akyerɛ. Ɛnti na mese Adwoada bra, wo nie, me nie, bra yi nie, adansefoɔ wom, yɛmmusa no, bosome wobɛma no sɛe? Na yɛnhwɛ, ɛbɛboa yɛn nyinaa, yɛyɛ mmaa, yɛnim sɛdeɛ Ghana abrabɔ teɛ, ɛmmoa a yɛaka biribi akyerɛ no, yɛde ne nsa hyɛ krataa so de ahyɛ, wɔmpɛ sika ma wo, haa wo dan, na afei yɛnhwɛ mfiri hɔ. Sɛ firi hɔ kɔ no, na sɛbe saa na ɔbɛyɛ a, patapaa ne pie tɔ mmara bɛworɔ, yɛde no aduru ɛ ɛ baabi ɛsɛ sɛ yɛde no bɛduro. Mampakyɛ mate Monday measurement. Yoo mate why mepaakyɛw ɛbɛbɔ ayi pɛpɛpɛpɛ na wɔ ha o ten why Mpakyɛ mate. Cause yɛde 1 hour pɛ ɛna ɛbɛka asɛm no ɛwɔ office why. Mpakyɛ mate ma. Yoo awurade nka ho yɛda ase bebree. Mpakyɛ meda wase hɔ. Yoo. Wo nso wokɔyɛ ayeforɔ no akɔtwitwa mpoa saa a woanyɛ adeɛ Isaac. Ma mpakyɛ ɔboa mankasa. Ɛwo deɛ ɛbrɛ ntwam seesei nhyehyɛeɛ no no woyɛ agya wo na ɛsɛ wopɛ dan ma wo mma mmerɛ mu. Sɛ ɛdan no deɛ sɛbe mɛpɛ dan ama wɔn ɔno ntumi mmɛhyɛ me sɛ menkɔpɛ toilet and bath anaasɛ. Dabi dabi ɛno deɛ baabi wo baabi a w'ahoɔden ɛbɛtumi but for convenience sake nti ɛbɛboa wo a nti wo mma nketewa yi yɛsɔle a ne yɛkɔ aban toilet. Seesei for eh, for now no me matena fie 6 months menyɛ adwuma. Ɛneɛ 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 na ɛneɛ wonyɛ adwuma ɛneɛ na so wode wo mma ɛba no nkora no mbɛda he? Nkora no deɛ ba ba a mede wɔn baa no nyinaa ne sɛ de wo a wo na mempɛ wɔn ɛna menyɛ sei no. Bra me me bɛba keka wo sɛ nsɛm yie pakyɛw tena ha piwa a wodeɛ bɛtena ase no nwie keka wo nsɛm yie. Wonya nsono yɛ a ɛneɛ kɔ ho so a na waba na afei deɛ bɛɛ biem ah yɛka wei a de ato ɛka wei a mo de ato ɛni alagye o bɛsɔle apɔn agya mo akɔ wae mo a mo ma wo mo wu a mefa mo ho bɛn. Saturday yi koraa Saturday ɔde girl ni di ma tɛm paa. Sɛdeɛ nti na ɔde girl ni bɛdi w'atɛm. Ɔdi ma tɛm ɔde girl ni twa me poa. Sɛdeɛ. Ɔde ni twa me poa sɛ yɛ kan maa me me ka sɛbi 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 ɔde m'ani nyinaa di ma tɛm. Bɛɛma yi. Bɛɛma yi ɔte hɔ di ma tɛm agya nka bɛyɛ te sɛ ɔme na mebɛfa wo to me ho so nhyɛ wo maame ne wo papa ntumi anhwɛ wo a dwuma abɔ yi deɛ di me no afei deɛ aboro me so. Aboro me so. Sɛbi w'ani a ɛyɛ wo ya nyinaa. Ah, wɔdidi m'atɛm, wɔdidi m'atɛm. Sɛ sɛbi mema wo mprako awo ama no, akwa no yɛ prako. Awɔ kankan wei ama wo ama no, prako awo wei so. Wo ne saa ma na no yɛ no. Ɛnam sɛ mini kamafoɔ bi nti no. Krakye. Saa na ɔdidi me, ɔdidi me. Bɛrima wo deɛ wotwa ho de obi yɛ ani adeɛ edi atɛm deɛ ɔnyɛ nipa ketewa. Ɔyɛ witness, biribi asi a mefrɛ me sista mo bɔ wɔn amaneɛ. Ɔmaame koraa mefrɛ ne bɔ no amaneɛ. Ɔma Asɛm wei mefrɛ no bɔ no amanneɛ. Wadi me nna paa kyɛ. Adɛn, da biara na ɔma me su saa. Ɔdi m'atɛm a. Yee broken heart nso aba mu o. Patrɔ o, 2020 na me hyia abɛɛmaa a yɛfrɛ no Eugene, na me kɔ sukuu. Saa time Enti mo hyia nkorɔfoɔ a mo mmlɛ da? Wo hyiaa no wɛn? Patrɔ me hyia no kron nom. Saa time koraa na afei na na maba hɔ nom foforɔ. Madam yɛse kasa kɛse na asɛ nkyekyɛho no dɔɔso boro yɛ so. Patrɔ na saa time afei na maba hɔ nom foforɔ na wo hyia me na ɔde yɛ pɛ asɛm too m'anim sɛbi sɛbi na efie mu nya nti no me penee so ne wo tenaeɛ. Nti ɛwɔ mu na ɛba baa mu. Nti ɛba no baa mu no ɛneɛ me ne wo na na ɛte sɛbi me huu no deɛ na ebi nni hɔ. Obi uncompleted building na na me ne wo tim sɛ bi nsuo retɔ a gye sɛ yɛsɔre gyina hɔ nsuo no te ansa bɔ ɔbaa Wohuu sɛ na moda ɛkɔn ayi moda dan no ado wokɔeɛ nti meka no te sɛ deɛ watwe wo de wakɔhyɛ dan mu tom. Ɛna me ne wo tena nti ɛba baa mu no na mewooeɛ mewoo bɛɛma ɛno koraa no mewooeɛ no me ɛyi hospital mu no wɔmaa fia me paa wɔmaa m'ani yɛɛ ntetɛntetɛ. Adɛn? Me wo wieɛ no sika a ɔde bɛyi me no na ɛɛden. Ɛɛden, na na saa tam ɔno no ɔyɛ adwuma. Na ɔnyɛ adwuma, by na saa tam no wanya car a ɔde yɛ adwuma. Ah, na yɛ sɛ ɔyɛ driver. Ah, ɔyɛ taxi driver. Nti emu wa no na me condition no na ɛha nurse foɔ no. Yɛka sɛ ɔmfa bi mbra. Adɛn yɛyɛ wo CS? Bakyan. Yɛka sɛ ɔmfa bi mbra no ɔnni bi. Nti saa tam no ɔmaame na ɛfrɛɛ na ɔmaame dee 5 million baayɛ sɛ ɔno deɛ deɛ ɔbɛnya no na ɛna nurse ni bi dee 1000 ɛsɔɔ me so na ɔmo yii me firii. Ei Nyame nhyira no. Ɔmo yii me firii hospital mu nti saa time nso me maame ne me papa awu nti na me nni obia ɛna me kaa sɛ nɛ saa deɛ fa me kɔ wo maame hɔ nom ɛwɔ Kɔnɔngo ɔmo firi Asante Akyem Kɔnɔngo ɛna ɔde me kɔɔ maame no sɛbi maame no ɔgye me fɛfɛɛfɛ. Nyame nhyira no. Ɔgye me paa ɔgye me because ɔni ba baa nti ɔfa me sɛ ne ba baa ne me me nso me buu no. Nti ɛwɔ mu na me ho tɔɔ me ɔhwɛ me bɛyɛ 3 months na mɛyɛ sɛ Ah, saa Nyame deɛ nhyira a no. meba Kumasi. Nti mebɛɛ Kumasi no ɛwɔ hɔ ara na menyaa ɛyi mekɔyɛɛ canteen adwuma ɛwɔ Brɛman. Sukuu no Na de saa tam na akwaraa no wɔ he? Na ɔwɔ me hɔ. Ɔwɔ me hɔ. Nti mede akwaraa no kɔyɛɛ adwuma. Saa tam koraa na akwaraa no bɛyɛ 1½ year. Mede akwaraa no kɔɔ me obi na linki adwuma bi maa me wɔ Brɛman. Sukuu no de Divine Provision ɛyi Divine Power na mekɔyɛɛ adwuma no. Nti mekɔyɛ na asɛ nipa no a ɔde me kɔɛ akyire na ɔsan keka me ho nsɛm nti no na asɛ ama maame no na asɛ ɔnsan mpɛ m'asɛm bio na megyae adwuma no na mebɛtenaa fie. Ɛna maame bi yɛ gɔbɛ wɔ yɛ side hɔ nom ɛna ɛno nso mekɔeɛ na na me ne ne nana ɛyɛ adwuma. Wokɔyɛɛ meetɔ gɔ gɔ? Ae, nti na meboa nti na ɔtua me ka, ɔtua me ka na na mede twa susu. Nti emu hɔ na sɛbisɛbi me papa firii mu. Na nyɛ na wose na wo maame Na ne wo saa papa tam na wu? me maame na na afiri mu nti na me papa te ase. Nti hɔ na me papa firii mu na. Ayie no baeɛ. Nti ayie no baeɛ no, emu hɔ na na mesan hui sɛ menyem. Nti meekɔ me papa ayie no nyinaa. Ei, enti yɛ a mommɔ mo ho ban. Ei, gyimii paa ni, wo ho kyere wo, worekɔyɛ asi bi. Pɔsɔlɔmɔto ne Lydia no, monim baabi a ɛne ɛtɔn no a. A ne nyinaa yɛ a no ma beebi mu na mmarima no, wɔn se yɛ a no wɔn pɛ mo mma, wɔn hyia mo, wɔn ka sɛ they need children. Wɔn ka a mo deɛ mo kɔ yɛ a no ma beebi mu no yellow. Hmm, yɛn kɔɛ. Ɔkyerɛ mu a na me papa wui na mekɔyɛɛ ayi ne baeɛ. Nti yɛkɔyɛɛ ayi ne baeɛ yɛtete hɔnom na agya yɛtete hɔ me ne wɔn no yɛtete hɔnom kamakama ɛna me tam soeɛ sɛ mekɔ hɔ. Saa da no a adeɛ kyee Sunday saa da no wokɔ adwuma woamba fie o woamba ɛkaa me ne me ba ketewa no nkoa na ɛda adeɛ. Ada ɔkɔdaa he? Mebisaa no ɔse ɔde dropping kɔɔ baabi. Ɛno me mebisaa no a ɔse ɔde Kora nketenkete nso ɔde nenam mu. dropping kɔɔ baabi. Wobisa no a ɔse ɔde dropping kɔɔ baabi nti ne nyinaa me deɛ mammua na awoɔ kaa me Monday anɔpa. Saa time nso so na mentotɔɔ me ho nneɛma a mede rekɔ awoɔ so. Nti na anɔpa na mefrɛ na meyɛɛ sɛ Eugene awoɔ aka me o nti sisi a ɛbɛyɛ ne dɛn na wokyerɛ me sika bi sɛ 400 cedis bi hyɛ wo bag mu memfa nkɔtotɔ akwadaa no ho nneɛma. Nti na adeɛ no rewe me na meyɛɛ nkakrankakra de kɔɔ Afrantwo kɔtotɔɔ akwan no ho nneɛma. Nti me mebaeɛ no, mefrɛɛ wo saa sɛ bra bɛfa me kɔ, woamfa me, woamba. Nti mehyɛɛ dan ma no bɔɔ fɔɔ. Nti fɔɔ no, yɛ fiewura baa maa mo nu, ɛna ɛbɛbɔɔ pono mu. Na ɔse, ei Age, woda so hyɛ dan mu? Ɛna mese, maa. Ɛna ɔse, adɛ bɛrima no? Na mese, o, mafrɛ no saa, ɔde wɔɔba, wɔɔba, nso wɔmba da. Ɛna yɛ fiewura no de me kɔɔeɛ. Ɔde me kɔeɛ no, me koraa mefaa fasata na nsuo retɔ, nti ɛfam na menantee na mede kɔeɛ. Nam nsuo no mu? Menam nsuo na mede kɔeɛ, nti Ee, mo ani mekɔeɛ na abere o, adeɛ a nurse, mogye so. nɛɛseni no yɛɛ sɛ, Ee Aggie, ɛnnɛ koraa na anka ɛyɛ sɛ woba o, na adɛn nti na dadaada womma? Ɛnna mekyerɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ nɛɛse no na dɔkota no yɛɛ sɛ, Bɛtena hɔ na memfiri wo nhwɛ. Nti wɔfiri mu na ɔyɛɛ sɛ, Aggie, wo ba no yɛnte ne nka, nti sɛ deɛ ɛbɛsi biara no sɛ yɛyi no na sɛ Wɔte ase deɛ a, yɛda Nyame ase, sɛ wɔnte ase nso so deɛ, ɛma ne nhaw. Ɛno nso saa, wɔn twaa me. Nti, nti doctor no yɛɛ sɛ, ɔse ah, akora no wawu atɔ ɔyam 2 days, ada wode aduro bi aka a? Na mese doctor, me koraa me nyinsɛn mfa aduro biara nkaa da. Na wo ba no awu ada wo Na yam wawu atɔ me yam 2 2 days. days. Ne nyinaa na bɛɛma yi koraa ɔnsii hospital mu wɔ o, ɔnsii hɔ nom. Ɛna agya wɔn yɛɛ me serious ɛyɛ wɔn yɛɛ me operation nti wɔn yɛɛ me operation no wieɛ no ɛna yɛfrɛ wɔn ansa ba wo ba adwuma wo ba hospital mu wɔ maa me pakyɛw ma wo koraa me ba da ne sei ɛna me nso me da ne sei wɔn fa akora no koraa nkɔ sie no no na da ne buakye bi din ɛno wɔn ka blɛɛ paa ɔno ara ne ba no ɔno ara ne ba no wɔn ka blɛɛ ansa ba ɔbɛfa akora no na di akyi na ɔso ɔnkɔfa no me nim Ɛno koraa yɛ fiewura yɛ fiewura maa mo no ɛna ɛdi yɛn anim ɛna ɛna papa bi yɛ store wɔ yɛn mantam Na ɔno deɛ owui no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔno nso yɛ bɛrima saa ɛna ɔdi anim na mo bɛfa akwadaa no ɛkɔ sie ɛna still na meda so da hospital mu wɔ wobrɛ me sika baako mmienu wɛnsi hɔ biem. Ɛno mankasa nti na metɔ nti yɛ fie wura no saa time nso na mekɔ megya akwadaa ketewa no maa wo nti yɛ fie wura no na yɛ brɛ me aduane na ɔbrɛ me ataade meka sɛ fa ataade koraa brɛ me koraa wo mba na wo deɛ wokɔ w'adwuma nti yɛ fie wura no na na ɛde aduane ne ntaade yɛ dɛ ɛde brɛ me nti ɛyɛ na doctor se ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi me na bɛrima no ada wɔnya mba ɛna me so ɔso ɔkɔpɛ sika aba. Ah da biara doctor no ba ɔda hɔ ɔse ada auntie Aggie ada wo ho nso yi ana na me so papa mpakyɛw daabi nti saa time no nso so na me ba no m'ani sa wɔ m'akyi because me ba no hwan na ɛhwɛ no no wɔ sɛn saa time no ɔwɔ bɛyɛ 2 years na m'ani sa wɔ m'akyi nti ebi wɔ koraa me dwane firi hospital mu wɔ na ma ba fie na ma bɛhwɛ akwadaa no sɛ wɔadidi anaasɛ wɔn didi nti me ba a yɛ fie wura baa no se wo kunu koraa ɔde akwadaa no baeɛ no Wɔamfa sika anka ne ho. Ɛno ara ne sɛ akwadaa no ɔne no anenam wɔ. Nti mebaeɛ, da koro mebaa fie a mebɛyi nneɛma nyinaa ayɛ fi. Ɛna ɔba operation nipa mekɔsaa nsuo na meyɛɛ kakra kakra na mesii mebɛyi nneɛma na agya mefaa m'ade. Nti emu wɔ hɔ koraa na mede akwadaa no kɔda hospital mu hɔ nom. Na mede no kɔda hospital Nana saa mu. ta no wo kunu no na ɔwɔ he? Wofrɛ no a ɔso ɔkɔpɛ sika aba. Ebi wɔ ha a, ebi wɔ hɔ na onim sɛ maba fie hɔnom. Meba hɔ nso a, memma memma wɔn nhu, memma obi nka nkyerɛ no sɛ maba hɔnom. Nti ebi wɔ ha a na mabɛfa akwadaa na mede no akɔda hospital mu hɔnom. Ɛna ɛno yɛ yɛtwɛn agya sɛ ɔso rekɔpɛ sika aba. Meda hospital mu a getting to 2 weeks. Na ɔmfaa sika mbae. Ntsi sister bi a ɔtse hɛn mantam, mehu, wɔdze me kɔɔ mantam mu, saa sister no na mede me ho kɔbɔɔ no. Osua, ɔyɛ tiyɛ, ntsi ɔfaa me sɛ no nua ketsewa, ntsi na ɔwɔ tumi fo paa. Ntsi maame no, sister no na ɛboaa me na na sister bi nso a yɛne no tse mantam mu hɔ no, ɔmaame no wɔ aburokyire ntsi ɔmo bɛ, ɔmo baa hospital mu hɔ na ɔne me bedi nkɔmbɔ no, ɔmo twitwaa me. Nti ɔmo twitwaa me no na. Ɔmo twitwaa wo deɛ? Ɔmo twitwaa me pictures ɛna ɔse aburokyire ɔmo ɔmo acreate group bi a ɔmo de ɔmo boa nkɔlaa a ɔmo nni bi nti ɔbɛtwitwaa me pictures na ɔde ɔde sɛndee ɔyɛ sister ne maame no nti ɛhɔ ara na ɔsɛndee sika no bae na ɔmo bɛyii me. Maame no na ɛbɛyii me na ɔtuaa me biribiara ka maa me na ɔmo bɛyii me. Even koraa wabɛyi me na atua sika no koraa na adane asɛm. Me brɛe paa sɛ botumi atua sika no. Otua no hundred cedis sɔpe sɔpe saa na wotua sika na sika no yɛ dɛ ɛhyeeɛ. Ɛhyeeɛ metua wotua no kakra kakra saa na nipa ne sika no kɔ ɔyɛ ne basaa. Ɛna ɛno no nkwadaa nti me ho kyeneeɛ no na meyɛɛ sɛ sɛ deɛ me ho akyene. Wo ho kyene wo saa ne ne daeɛ? Mpakyɛ ae, ɔsaa ne me daeɛ. Nti me ho kyeneeɛ na meyɛɛ sɛ. Awuraa, wo ho kyeneeɛ no, wo saa ne bɛrima ne daeɛ. Mpakyɛ ae. Eti ɛ, ɛdeɛ na ɛyɛ a na mo gyeɛ. Eti kɛ no no, wonyem yɛ anka wobɛka sɛn? Ei! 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 Boy, mo generation yi deɛ deɛ deɛ, mo pɛ papa. Ka sɛn? Me ho kyeneeɛ na meyɛɛ sɛ, seesei deɛ baabi aduru no, wobaeɛ na mekɔ sukuu. Seesei me sukuu abɔ me nti na saa adeɛ a fa me to adwuma mu, mɛsua adwuma ti yɛ. Ɛno koraa mekasa brɛe paa ansa ba wode me too adwuma mu. Nti me ne wo kɔɔ madam no hɔnom na wokɔtuaa 5 million maa madam no na madam yɛɛ sɛ ɛnna saa deɛ mɛtumi astarte. Nti ɛhɔ no mede me ba no too sukuu mu na mekɔ adwuma kamakama, yɛte kamakamakama. Ɛwom, last year asɛm yi, last year mu, ah, me ne wo te kamakamakama. Wo na wokɔhyia, wo so woakɔhyia ɔbaa bi, girl no yɛfrɛ no Joyce. Ei, mebisa wo a, wobɛ fie a, saa tam no nso ɔne me de ntokwa ntokwa o, ɔbɛ fie a, wɔmma ntɛm, ebi wɔ ɔba 10, 11, ntokwa, na kyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ no ano ɔden na ɛboro me so, me nso menni obi a mɛka m'asɛm akyerɛ no, nti me na mede hyehyɛ me ho. Na ɔso ɔno bɛka kyerɛ sɛ wakɔhyia wo baabi. Ɔse wanya ɔbaa bi, saa tam no, wanya ɔbaa bi a yɛfrɛ no Joyce, girl no deɛ, Da biara ɔde no twa me mpo, wɔdi m'atɛm, ɔde girl no di m'atɛm a, Saturday yi koraa, Saturday, ɔde girl no di m'atɛm Sɛdeɛ nti na ɔde girl no bɛdi w'atɛm? Ɔdi m'atɛm, ɔde girl no twa me poa. Sɛdeɛ? Ɔde no twa me poa, sɛ yɛ ka mmaa me meka, sɛbi sɛbi sɛbi, ɔde m'ani nyinaa di m'atɛm. Bɛrima yi? Bɛrima yi ɔte hɔ, di m'atɛm, agyanka bɛyɛ te sɛ me na mebɛfa wo to me ho so, ɛnhyɛ wo maame ne wo papa ɛntumi anhwɛ wo a, dwuma a ɔbɔ yi deɛ di me no, afei deɛ aboro me so. Aboro me so. Sɛbi w'ani a ɛyɛ wo yam Ah, wɔdidi m'atɛm, wɔdidi m'atɛm. Sɛ sɛbi mema wo mprako awo ama no. Akwa no yɛ prako. Awɔ kankan wei ama wo ama no. Prako awoɔ wei nso. Wo ne saa ma n'ano yɛ no. Ɛnam sɛ menni kamafoɔ bi nti no. Krakye. Saa na ɔdidi me. Ɔdidi me. Bɛrima wo deɛ wotwa Ɔdidi me. ano Ɔse wɔ sa de me sista mo obi nyinaa yɛ witness. ɛdi atɛm deɛ ɔnyɛ Ɔyɛ nipa witness. ketewa. Biribi asi a mefrɛ me sista mo bɔ wɔn amaneɛ. Ɔmaame koraa mefrɛ no bɔ no amaneɛ. Ɔmaame nim asɛm wei Nyaboterɛ, mefrɛ no Age, bɔ no Age, amaneɛ. Wadi Age. me nna paa kyɛ. Adɛn da Age. biara na ɔma me su saa. Age. Ɔdi m'atɛm a. Yee, cat nso aba mu o. Nyaboterɛ, Age ei. Ma. Seesei no korakora deɛn na blɛ ɔde ayɛ wo? Mepakyɛw, sisi ano, Saturday wɔdi m'atɛm paa, wɔto me ho. Ah! Wɔto me ho sɛ yɛkan maa me menka ho bi. Wanya ɔba a, me menya ne sɛsfo boafoɔ nti sɛ wanya ɔba a ɔbɛtumi abɔ. Nkwadaa sɛn na wawo ɔso wawo mprako woɔ no? Ma mawo tu na baako no deɛ sɛ manya nti sɛ ɛyɛ me ne no wɔ ba baako. Nti baako pɛ na ɔse prako? Ae ɔse ɔtumi ka no sɛ me mawo prako awo ama no, prako awoɔ na me mesɔre mawo ama no. Na adwuma no wasua? Masua mpakyɛw adwuma no deɛ megu so sua. Yɛ Mekɔ a yere manya ho. one megu megu so sua. Nti sɛ ba a wode ne ba Nti de. sɛ ba a mede ne baeɛ ne sɛ wɔ wɔde manya akyɛ da biara wɔdi m'atɛm wɔ efe yɛ te mmaayewa na ɛwɔ mu da biara wɔdi m'atɛm saa afe deɛ ma mapa aba nti sɛ deɛ nti a mede baeɛ ne sɛ wɔn ha dan ma me ne ne ba Na kɔ. na wɔntena ne baabi na me nso ntena me baabi na ɔnhwɛ ne ba no sukuu ɔnhwɛ no na me nso yɛ m'adwuma na ɔbaa no a ɔso wanya no na ɔse me menya ne sɛso boafoɔ na wɔnkɔfa na ɔngyaa me la na ɔntena ɔntena me baabi na metena because wadi me nya akyɛ mɛtumi de ɔmaame number ama no. Nyabotrɛ, Age, Nyabotrɛ. Eugene Mensah, Yɛwɔ Bible kuro a na bifo kosua kasa prɛko hyɛ ne bodua cross wopɛ deɛ? Oh, pɛ cross. Pɛ podua, podua kasa. Ah. Pagya kɔ soro. Oh, Na bɔ odin. Ɛyɛ me Eugene. Kura bodua. Ma w'ano so sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Awuraa yi, wohu no da bɛn? Oh, mami mpakyɛ mehu no na menni bi, ne yɛnni bi. Ɛna yɛte on computer bɛdim. Sɛdeɛ ɔka no. Ka sɛdeɛ ɔka no kakra kakra. Na menni menni kaa. Ɛna nyame adom kakra kakra menya obi kaa na metwi. Ɛna kakra kakra saa. Mene ne te fo. Maame mpakyɛ obisa no sɛ what's the time a 5 years no wasi me nneɛma da. Ma ne nneɛma no mehyia foforɔ na mesi. Wo deɛ tie Mesi 5 ne years nneɛma. Waka wo deɛ Waka wo awie. deɛ. Eugene ka wo What's the deɛ. time a wanoa aduane koraa metumi ba no anoa noa ɔbaa no o mama ne sika no ɔnoa aduane anoa aduane apepa n'ano. Ɔma. Deɛ ɔte omua me menkasa deɛ ɔwɔ mantam obie no ate ma no koraa Eugene kasa ho da. ɔfɛ na menyɛ saa. Dabi menkasa koraa da o. Wia okay nukure wom ebu a nukure wom bu a busa sɛ. Kyerɛ mu asɛm no wabɔ Dabi okura kyerɛ du ne sɛ bebree. wia wɔte yi one omua deɛ. Wɔse maa no ɛya me maa no bɛyɛ na ɛya me koraa me menni atɛm koraa da. Wɔse wode n'ani atwa n'ano sɛ n'ani nyɛ. Wɔboa ɔsɔ m'atam sɛ ɔgyina nam sɛ meni meni kama Wɔse wotumi ka kyerɛ no sɛ n'ani nyɛ. Ɔde m'ani nyinaa di m'atam sɛ wabɛfa ne fira baa ase na me Meka nsɛm a ɔka ɔka ɔma me kyerɛ so me a wɔboa wɔboa me deɛ Age ebi wɔ mu. age to wo bo ase na ɔnka no. Ebi Ebi Wadi wɔ mu. m'ani akyɛ. Ɛnam Ɔla sɛ sɛ mene Yee broken ɔbaa me ne wo heart. te no. Ɔba mama me ti. Deɛ ɔpɛ bia na ɔde yɛ me nkwasasɛm bia na ɔkeka kyerɛ me. Eh, ti aha mpo ni o. Kwasi asɛm. Aha yi mpo ni o. Masa Maame me ɔfi o. Ɔde ɔba yi di m'atɛm. Yee Ɔde wɔba yi ɔba hɔ yi no di ha no. m'atɛm. Adɛn? Wo deɛ mɔmia no to kɔda. Ma kɔtɔ na wo deɛ yɛfrɛ ɔmaame anaa me sista ne Awura yɛn nte wo asɛm. ma bra ne nka bi anaa? Wo kasa no ɔtea obi na ɔka bi. Eugene, sɛ kwan a wofaa so a wohyia no baabi a manante abɛdu ɛne kwadu a wɔbɔ no yɛtie o. Ɛna ɛɛ ka ne sɛn ɛɛ ɔfa afuro ɔfa afuro na na mi ni bi ne yɛ ni bi ɛna. Na wo ni bi ne nyinaa nso kɔndɔm deɛ mo mpɛ yi ɛno nso deɛ mo bɛbrɛ o. Ɛna ɛna wowoyɛ wowoyɛ ne sika nu ti ɛɛ wuma bi wowoyɛ wɔ no ɛna ebetua ɛna gya mi yɛ mi nya nya kaa na mi yɛ adwuma. Sɛ mantua. Wotua maame no sika ma no. Metua maame no sika. Me ba mehwɛ no. Bisa sɛ ɔne akora no hwan na ɔda five years ni da bɛn na ɔma da kɔm da. Mehwɛ ɔmo. Wa ma even koraa me ne ne nya ntokwa a. Ma ɔde Ɛbrɛ adi ɔde adi yiri ma pie kyɛ o. yiri pie. Ɔde ma ɛde ɔde Ɛwura ma kyɛ. sɔre sɔre pie yɛhia wo ɛbɛfrɛ wo sɔre pie. Ti wo kasa manka wɛ na no na wo. Wotoɔ ɛɛ yi kɔte bɔ nkafa nkwasasɛm kɔpɛ baabi gyina. Ɛna ɛɛ mɔmi pakyɛw. Medu ne sɛ ɛsɛ ɛdeɛ ɛne ti kɔ da deɛ ti a me ne ne ko ne sɛ me ne nɛte ɔkɔfaa bɛrima bi nneɛma bɛsii ɔno kɔfaa bɛrima bi nneɛma bɛsii wɔnyɛ me wɔhye me deɛ ɛha me meyɛ bɛrima wɔnsiw nneɛma wɔnsi me nneɛma ɛnam sɛ ah wonsi me nneɛma ne wei ɔte wɔ n'ano yɛ wonsi me nneɛma deɛ a ɛneɛ sɛ deɛ wopɛ no nso me menyɛ ma wo cause obi wa ɔpɛ ne sika ɛma ɔbaa deɛ ɔpɛ sika bɔ ne ti ɔpɛ sika to nti na menyɛ ma no ba me ba deɛ mema ɔba me ba sika mema ne sika Me calculate no pɛpɛɛpɛ. Nana o o eh, chop money deɛ ɔde ma no. O chop money me de ma no ba me me make ne sɛ sɛ onya bi. Me ma me ba ne de. O me make sure me sɛ me nim deɛ me ba ne di ɛpɛ. Eti onya bi no na wo ne ne nna. Dabi me ne ne nna bisa no. Bɛsa ahi frɛ no ma me. Bɛsa na ahini na wo ne ne nna ayɛ. O me ne ne nna me ne ne nna past bɛɛ some months ni me ne ne nna. Months. Ah. Sɛ wo ne ɔbaa te no wo calculate sika a wo ba no bɛdi ne pɛpɛɛpɛ wɔ berɛ a ɔbaa no nya bi. Mɔmi omu me we o omu adi o. Hwɛ mo wɔ kra mo wɔ nkra wɔ ɛnɛ ne ɛnɛ ne fɔ la wode fancy la last week. Age ɔse wo mmu no enti ɔma wo sika a ɔkyɛke wo ba no deɛ pɛpɛpɛ wo deɛ wɔma wo na mbusa no sɛ ɔne wo da ɔse ɔne wo nna. Waboa waboa. Dabɛn na ɛtwa so a ɔne wo dae. Saturday ɛyi no kora ɛyi no Friday no Saturday wɔne me daeɛ. Last week ya. Week ya last week wɔne me daeɛ. Bra gya deɛ ɔkeka wɔne me daeɛ sɛ ɛyɛ saa. Wɔne wɔn ate wɔne me daeɛ. Wɔne me daeɛ. Wo deɛ ma me nkasa ɛna ne kɔda. Obiara na ɔsɛ yɛ wɔn na kora wɔne me daeɛ mu baako wɔne me daeɛ. Na na wɔba a wosu bie mu ma. Mɔmi tie mɔmi. Ɔba a ɛyɛ na mi mpini o ba yi nsɛm ne ne mmienu na ɛyɛ mɔmi mpakyɛ wo tie. Nti rush ɔbɛ. Deɛ ti a mɛmɛ ne ne nan o eturo na otwa. Ɔpa wɔne me da wɔne me da. Ɔpa wɔne me da. Wɔne me da, wɔboa, wɔne me da, wɔne me da, meka sɛ wɔne me da a, na meboa. Week last week koraa wɔne me dae, wɔne me dae, wɔne me dae. Guy bi wɔ n'adwuma mu, guy bi wɔ n'adwuma mu, obi a meme de wato adwuma mu. Wokun dabi Eugene ma memu sɛ wokun sɛ wonsi ne nneɛma baa kɔfa bɛrima bi nneɛma bi Maame pakyɛw, adɛn na woyɛ saa? Mesi ne nneɛma, mehu no foforɔ no na mesi ne nneɛma. Wɔba a ɔse mesi ne nneɛma a na me ma sensene nneɛma no nti ɛfiri kyerɛ kɔ ma menyɛ dɛn ɛma me nsi ne nneɛma ah ɔse mesi nneɛma no a na me ma sensene Sɛdeɛ ɔyɛ wankyi wankyi ɔkɔsi anya sika tɔ aduane. Ma ɔse mesi nneɛma no a na ma sensene nneɛma no nti wote me hɔ no sɛ ma mensi wo nneɛma bio no na mese mensi wo nneɛma bio Wasi nneɛma no koraa no a ɔno na asi nneɛma no ahata no a bi a mɛfiri adwuma aba na mabɛyiyi no ɔse ɛdeɛn nti na mayiyi nneɛma no ne nneɛma no a wasi ahata no time da so Nti ɛwɔ tam a wɔde yiyi. Saa ma ɔka kyerɛɛ me. O deɛ, nsɛm a ɔka no, mɔmi, ebi wɔ, ebi ni. So wɔboa, wɔboa, ɛntorɔ na wɔtwa, wɔboa. Ɔde adi ma akyɛ fa, onim sɛ me ne abusuafoɔ bia, nti ɔde adi ma akyɛ paa. N'adwuma no a ɔwɔ no, ɔne guy bi twe mpena, na me kyerɛ sɛ. Ade na wofiri kuro bɛn so? Pacho, meyɛ Dagatini. Okay, kasa. Adwuma no a ɔwɔ no, ɔne guy bi twe mpena. Ɛwɔ adwuma mu. Ɛwɔ adwuma mu. Wowɔ evidence. Yaka, mo evidence. Ɛkwa ɛne sɛn? Oh. Wohu dɛn you? Past yɛ last year nyinaa wɔne ne twe bɛyɛ la one month one year. But ɛdeɛ na kyerɛ sɛ wɔne ne twe mpena. Wakɔto so wɔne ne hyɛ baabi. Ma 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 to so but mi mi ni mi mi ni like mi ni adadeɛ. Wokɔto so so ayɛ dɛ wɔde ne taliban mi ane no fa na wɔfena no. Wɔde moto ɛbɛfa no. Ɛde ne kɔe. Ɛne deɛ ɔno ara ɔno ara asɛm otumi yɛ kɔɔ sɛ me bɛ me me se sɛ me bɛda me ka sɛ wɔbɛyɛ kɔ a wɔmfa mpie. So eh, deɛ mekɔbaa ne sɛ mimi mimi nyaa gɛɛ na ɔno no se ɔno nso bɛn bi ɛna mimi se wobɛn mimi yɛ bɛrima me na ma ha me dan. Eti wo deɛ sɛ wogye tom sɛ ɔwɔ gɛ. Oh yeah mɔmi. Wafa ɔbaa foforɔ. Oh menyɛ sɛ ma ah mafa ɔbaa foforɔ nokorɛ neɛ one mafa ɔbaa. Eti wopɛ kɔ apam wei na ɔbaa. Dabi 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 me pɛ kɔ apam but nsɛm na ɔka no nokorɛ nim asɛm ɔka no ntoro no ebi wɔ nokorɛ wɔ mu but ɔka ntoro no. Deɛ ɛyɛ nokorɛ no ne deɛ ka kyerɛ. Nokorɛ no eti deɛ maa ntɔkwa no baa ne sɛ. Deɛ ɛyɛ na ɔka yɛ nokorɛ no. Eugene. Oh deɛ ɔka na ɔyɛ no sukura sɛ hospital deɛ no na mi si hɔ because saa time na mo kyerɛ mi eti mi ne ɛɛ woman woman bi. Ɔbaa na wafa na ayɛ ne CS no hospital hɔ Eugene nkɔ hɔ. Maa nkɔ that day mi kɔ dropping. Okay. Mi kɔ dropping ma maa ma eti mi baayɛ no ɛna mi de bɛ to efiriwura bi wɔ yɛn anim hɔ mi bɛ to n'anim sɛ sei ne sei na esi ɛna ɔno baayɛ ɛna yɛ kɔ hu yɛka ne sɛn ɛɛ afrantwo ɛɛ ɔhene no ɛna ɔma yɛ dabrɛ ɛna yɛ bɛfa akwadaa no mi a mekɔ sie no nyɛ obi na ɛkɔ sie no sɛ fine sɛ mantua sika no koraa that movement na nipa no bɛtua no mɛtua ma no pa frɛ no metua ma no sɛ metua no hundred cedi hundred cedi koraa mɛtua ma no ɛyɛ. Na wo ne ɔbaa te na woka kyerɛ no wo ma ne hunu sɛ wafa wo deɛ wafa girl na adeɛ ɔyɛ bɛrima ɔno no twa me mpoa ɔte hɔ na ne ɔyɛ o mɔmi ɔtwa mpoa sɛ deɛ no ɔte hɔ ɔbɛtumi adi w'atɛm from tiri to me nan ase. Ayɛ Sɛn na ɔka kyerɛ wo? Oh n'ano ɔya. Ebi ne sɛ because ɔno wakyɛm sɛ wode n'ani a sɛbe ɔwɔ cataract yi wotumi de di n'atɛm. Ɔno odidi ma otumi didi m'atɛm ani bi Eti ɔka sɛn? Biribiara bi mɔmi. Wogye keka wo nsɛm yie na wo nsɛm na akeka nsisi asɛm so. Oh mɔmi n'ano ɔya ɔti ɔyɛ n'ano na ɔte n'ano ɔya bebree. Asɛm a wokaeɛ a wama me yam ahye me ne sɛ ɔbaa a wo ne no atena a yɛayɛ no operation mmienu a nkokɔwuiɛ a wo ho nti na wawuo no Wo se wo ma wo ma ne sika a, wo kyɛke no deɛ ɔba no bɛdi pɛpɛpɛ wɔ berɛ a ɔno nni bi. Sɛ me me ka nokorɛ no. Ɔno nso na ɛte. Mɔmi. Sese wɔ wo sese a Eugene sɛ n'abusuafoɔ bɛ bu sa. Ɛna nokorɛ ɛna nokorɛ. Ti deɛ ti na woyɛ ne saa. Because ɔmu me ɔnfa me nyɛ hwɛ ɔnfa me ɔtumi ka sɛ ɔde ɔde ɛyi ɔde ɔyi bi ɔde pepa fam ɔtumi ka sɛ so ɔnfa so ɔkyɛ me ɔyi bi ɔde pepa ɛyi ɛyi ayi. Ɔtumi ka kyerɛ. Ayi nanu ɔtumi nanu yayaaya ɔtumi di ma tɛm from tirim tumi n'ase. Wei ɔte o o ne n'ano yayaaya ɛsɛ obetumi ati w'atɛm. Ɔsɛ. Eti mi mi deɛ mi deɛ mi kɔ yɛ sɛ eti ɔfa ɔfa bɔyɛ no ɔfa bɔyɛ no asɛ mi nneɛma nkɔ yie eti asɛ ɛsɛ nneɛma ɛsɛ wunya woyɛ adwuma koraa nfa. Eugene yɛ ka so obi afa bɔyɛ a ɛdeɛ na wahunu obi te obi moto so a ɛno kyerɛ sɛ ne mpra no. No. Mummy, meyɛ adwuma koraa na yɛ metumi hyia obi na ɔka sɛ ah age ne obi nam. Mese oh ɛyɛ normal because menim deɛ mayɛ. Wɔn nam he? Wɔn nam wɔn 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 nam afrantwo. Wɔne ne nam ɛna ɔno koraa ka kyerɛ me sɛ wɔne boy no date ɛnyɛ nnɛ. Age ka kyerɛ wo? Ae wɔne boy no date na ɛnyɛ nnɛ ɛna mese oh. Ei na ɛdeɛn nkwasiasɛm na modi? Oh wɔse wɔse wɔne no ɛna me mekyerɛ sɛ me menim deɛ nti a me meka ne sɛ. Because woayɛ no aduro? Menyɛ no aduro sɛ deɛ ɔno pɛ no me menyɛ ma no nti me munu sɛ bɛrima bɛtumi ayɛ ama no. Ɔnkɔ. Ah ɔnkɔ. Ba nyɛ me kyerɛ sɛ mɔmi wo nte ase. Ɛ ɛ age. Ma. Na wo so wɔ asɛm bi ɛde asɛm na ɔka deɛ nti na nso woka kyerɛ ne sɛ yeah. bra. Wɔ ɔno no. Mesi nneɛma esie no na mesi ne nneɛma mhm. sɛdeɛ ɔwɔ ka mehyia no foforɔ na sɛ mensi ne nneɛma na mesi ne nneɛma hata ɛyɛ aduane ɛma no me ne ne nya ntokwa a Kyɛ 50 cedis no a ɔde ɔde fif ebi wɔ koraa wɔte so 40 cedis Sunday no ɛnoa bi na mede bɛsi mede bɛtɔ samina ɛde asi nneɛma na mene akora no ɛde adidi otumi kɔ adwuma bɛyɛ ɔkɔ hyia girl la last year by this time na mente ne nkyɛn o. Ɛsane ne ba ɔkɔhyiaa girl no nti ɛma me de akwadaa no ɔkɔ kɔ na ɔma no sika 20 cedis na na ɔyi to akwadaa no hɔ nti me nso mekɔ adwuma akwadaa no bɛsu ara me saa ɛna mekyerɛkyerɛ m'asɛm mekyerɛ bla bi na bla ne maa me lɔre fɛ ɛna meyɛ sɛ na saa de mede akwadaa no bɛkɔ kɔma ɔmaame nti bla no na maa me lɔre fɛ ɛna mede ɛna mede akwadaa no kɔma ɔmaame nti last year nyinaa na akwadaa no wɔ boy ne ma boy ne maame wɔ no. Ɔde Akwadaa pɛpɛ m'asɛm no na last year because nana mehwɛ boy me no ba. akwadaa no wɔ ɔmaame hɔ nom nti ma Nsɛm a mete ɔka me baabi o nyinaa me fact mekɔtena ni. me maame nkyɛn wɔ Heman Ah. mete me baabi mete me baabi wotumi frɛ me ɔse me mmra na mese o memba me blɔke ne nyinaa mete me blɔke blɔke ne nyinaa because deɛ ɔde di me na menye obi a ɔbɛka ama me nti me blo me maame koraa Mese ɔso woka kyerɛ ne sɛ wowɔ mpena. Ɔwɔ mpena Ɛyɛ wɔne wɔne nokorɛ. wɔne Ma ɔpa saa asɛm hɔ. no a wɔreka no Ah. ne wa ne wakɔfa girl no. Ɛna nso Ɛne kɔfa. nyina wɔ boy wɔne Last nyina year yɛ o but ɛnha me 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 Wogye deɛ me ko. ɛnha me. saa Ah. time na last year asɛm nyina ne wakɔfa girl no Eti wo nso This wokɔfaa this boy no this anaa? month Ma this year. menkɔfa mpena Woboa. ma Me me se Me se. ma moto na Ade. moto na Maame Tie asɛm tie. na me wɔka. se Mami I put it to you sɛ woboa mami wo nso wo afa tie. mpena. Ɛ Nokorɛ ne ɛpɛ wa. mekɔ mekɔ adwuma mekɔ adwuma mekɔ adwuma no ne yɛ frɛ me sɛ ah anadwo bɛɛ 8:30 wohyɛ 90 a ɔne guy bi di am so onya because asɛ mesi wɔnyae ɛyɛ a mepɛ sɛ mmɛyɛ ama boys ahu sesei na sɛ bi ɔmmɛsere wa na biribi saa mesi wɔn nyae mɛba wotumi ne boy no bɛtumi bɛdi nkɔmmɔ saa memɛha me ba kyerɛ sɛ sesa nneɛma no ne kɔ meba no mea ne past bell week mea na mesɔre a madwa Ɛno ɔnyɛ deɛ ɛnyɛ de Ghana mmerɛ mu ah okay wontumi mate nhwɛ no. mɔmi patro mate Eti deɛ ɔka ne sɛ ha adan ma no simple na ɔmo nkɔ mbɛɛ. ah Mese age wafa mpena. ɔwɔ mpira dada Ma boy na wɔka no boy na wɔka no saa last year asɛm na wɔpa ɛnyɛ ɔno nko a ɔyɛ ɛsi ɔboa bebree wɔboa Yɛsi ma bebree wɔboa bebree. wɔboa Why kasa say? wɔboa wɔboa last year asɛm ɛyɛ last year asɛm kora na wɔkɔ Last year asɛm no ɛne sɛn? ɛna ɛyɛ ɔma me this sika year wɔ Eti wakɔm ah wɔ ɛna ma ɔma woso me de sika kɔfaa bɛrima no. ɛna ɔma me so de kɔfa bɛrima Ɔlaa. dabi o ɛna ma Age deɛ ɔbɛma tena meka asɛm na wɔka no sɛ asɛm a koraa meka wo nte Age ase tena ansa mo ho me 10 minutes why? Age tena ha. ah Wala wei yɛ do me I me do no you. ah Enti wo ne Eugene te no a wokɔfaa bɛrima a ɔno nso ne wo te a ɔne wo da no. Eti ka saa time no nyinsɛn bɛrima a wode bɛma hwan? Ma me patrɔ bɛrima n'asɛm na wɔka no ɛno koraa yɛ last year saa time na na Brɛ sister sister sɛ ɛyɛ last year sɛ ɛyɛ this year wo ne Eugene na ɛte wagye atum sɛ ɛyɛ ampa ma ma ahokyerɛ tie wagye atum sɛ ahokyerɛ kɔm de wɔn hwɛ wo ɛna akɔfa bɛrima no nam sɛ bɛrima no ne wo da na Eugene nso ne wo da no eti ka nyinsɛn pɛɛ mu a wode bɛma hwan? Ma me patrɔ saa time na mente ne nkyɛn o. Baasa na ane ne wɔ hɔ. ɛne ya ne Dabi ya ne ya ne ya wɔboa season ya saa asɛm na ɔka ne last year asɛm na last year me this year na ne mente kame ne Last nkyɛn year no na ane na agyae. dabi na me last ne this n'agya year nti ɛna yɛbɛdi woka no korɛ ɛyi saa Easter eburo Easter ɛyi Easter yi a Wogyae na mo san ka bom. yɛgyae yɛ nti yɛbɛdi Easter yi a na ɔno afrɛ me ka kyerɛ me sɛ deɛ ɔyɛ nyinaa wagyae nti menkɔfa akora ne mbra na yɛnsan ntena ase na yɛnhyɛ akora mekɔfa akora ne baeɛ a yɛ madam papa wu yi nti yɛkɔ ayie ne wɔ ase nti mfosu yɛtena get yɛ yɛ kora yɛtena yɛkɔ get tena ase yie a a ayie ne wɔn wɔ twa ase ntorɔ saa mfosu nti woyɛ ɛnam gɛɛ no so na wa mesesa me nneɛma na mesu so ɔso wanya ɔbaa foforɔ dɛm ɛna metwe me nneɛma firi because deɛ no a ɔde yɛ me na ano ɔde tu firi adwuma ba ma sesa me nneɛma nyinaa afiri wo dɛm na mede kɔtena me maame wɔ nti last year asɛm nyinaa kora na mete me maame wɔ Ɛna nti na ane saa boy no twe mpena. Ah, nti. Sɛ sɛ ɔno ne n'agyae. Me ne n'agyae nti ɛyi yɛbɛdi Easter yi a ɔna ma ɔkaa sɛ wofrɛ me kaa sɛ ae deɛ wo ne girl no agyae nti ɛna saa deɛ menkɔfa akora no mbra na yɛnsan ntena ase nhwɛ akora no ɛna mekɔfa akora no firi wɔ maame wɔ bae. Nti seesei no Eugene Deɛ deɛ mɔmi wagye ka ne atum sɛ. sɛ oh nyɛ m'adwuma ma me Eugene deɛ wagye atum sɛ wafa mpena. Wafa Seesei wo mpena. nso wowɔ mpena. Seesei deɛ menni mpena. Woboa. Ma wɔboa. Mese wo poa. Wowɔ mpena. Ma. Ka nokorɛ. Awuraa. Ka nokorɛ. Me me mɛtena metwa me ntoro. Ka nokorɛ. Me mese seesei wowɔ mpena. Wowɔ mpena ankasa ankasa. Ɛno ano no. Me ɛnha me o. Wafa Me bi. me sɛ ɛnha Wo nso me. wafa bi. Na wompɛ dan ma wo ba no. Na kɔ Simple. baabi. Ma sisi a no ɔsɔre a na watwe me so Me sekan. mɛtwe wo so sekan. Sekan Me no me kora twi me mede nsa. baeɛ Mede nie. kyɛ Ɛwɔ ti. yi. Mede kyɛ ti. Ɛnie. Mma ayi sɛ Wɔboa. yaa. Wɔyɛ a na wakɔyi sekan de Ɛ ɛ abɛtoɔ. ɔba ɔba Ɔsɛ ɔde sekan no ɔba pa bɛwɔ asɛm me. ato mu so Yɛ nti. yɛ wɔboa. Ɔba pa Sekan asɛm no ato wɔ mu yi. so nti. Wɔtwe me so sika Hwɛ. sɛ ntokwa ne ba saa na na Sika a ɔkɔyi wɔde yɛ aduane wode aba ha na sei. ɔkɔyi Mede sika no aba ɔkyɛ abɛto mɔmi ɛyi sika a ɔno ade drawer yɛ bi aduane mu o wɔde na aba ha. ɔboa na Ɛma deɛ ɔkɔyi saa. abɛto mu ɔka kyerɛ me sɛ ɔde sika no wɔ me na yɛkye na ɛyɛ dɛn yɛ yɛbɛyi Ɛma deɛ saa Ah, hwɛ sika bi wonkyerɛ a ɔde wo aba sɛ hwɛ hwɛ mewɔ. mɔmi hwɛ sika bi a ɔde Ah, aba Ɔboa hwɛ wɔno ɔde a wɔno na Mese. ɔka ɔyi ɔde sika wɔ me so ɔyɛ Hey, na Ɛma ɔtwe me so paa. Agie, ma me me se Wɔda a wadi wotwe paa na deɛ mpena wo keka seesei sɛ wotwe mpena eti ese na wotwe Wobɛhia mpena me. no wɔn nso wafa bi. Wo nso woafa bi. Ɛdeɛn nti na ɔno na ɛbɛha adan ama wo? Wɔ berɛ a wowɔ mpena. Ma ma bakyɛ me ne ɔboa ɔboa ɔkasa Mɔmi, metwe mpena mɔmi bɛtumi ɔboa. akasa. Saturday ya issue yi a ɔka yi ɛyi mekɔ adwuma nti na papa bi yɛ graduation ɛwɔ yɛ adwuma mu nkyɛn mu nti o invite yɛ madam na o invite me ɛna yɛ madam kaa sɛ ne saa deɛ menkɔ nti mekɔɔyɛ mekɔɔyɛ na ataade na ɛhyɛ me na yɛ skirt and top na mede kɔɛ nti ɛde kɔ a mesa kɔ adwuma o nti Saturday no yɛampɔ ntɛm Yɛbɛduru koraa na fa no sɛ 80 abɔ. Maame, maame yɛ pɛntɛm Bɛyɛ 80 abɔ. Nti wobaeɛ no na me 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 ne akwa no kɔɔ fie nti wobɛ woammɛto me. Mebaeɛ na mede akwa no kɔtoo mede mede akwa no kɔtoo nti me me pie sɛ mebɛtɔ aduane no. Mede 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 akwa no kɔtoo sɛ mepie abɛtɔ aduane na woapake wo kaa no si container bi mu nti me metwaa mu woanhu me. Nti wobaeɛ na wobisaa me sɛ dadaada afe na moapɔn na mese oh yɛ koraa yɛampɔn ntɛm wo pa mɛtumi de me me madam number ayɛ dɛn ama wo Ɛno sɛ deɛ frɛ ɛho no bisa nhia. no Me me sɛ guy no a time ɔno a ɛha me. yɛde frɛɛ yɛ nie. Guy korɔ no wonim no? Menim no ɛwɔ ne wɔ wɔyɛ ba bɛn sɛ deɛ wɔ ɔmmie biem sɛ Tie me kɔɔ hɔ. tie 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 Ah, mo Eugene wakyɛ me tie. wagye atom sɛ sɛ wo wafa mpra but wo ba no mmerɛ mu no ɛsɛ wopɛ baabi akora no bɛda Ah, okay. pɛ dan ma no Ah, no na ɔmfa problem. n'asɛm nkɔ Ah, no problem. because ɔba Because a ɔno mehwɛ me te ba, a me ba no deɛ wɔno mehwɛ nso no koraa atumi sen afa bɛ ɔbɛrima deɛ Aye. mo mo- Ɛna deɛ mɔmi mo pakyɛ mmienu mo yɛ sika na mede me ɛmmoa ba no, me ba no deɛ na mede ba. ae saa wo Aha, adan ma no deɛ a wo aha, ba na wohwɛ no aha. na Ɔno ɔno nso deɛ. kɔ ne baabi nti ɛsɛ da bɛn ɔnkɔpɛ Ma dan ɛna kora waboro me ndua Me ma buru ndua. waboro me ndua Hey! Me me tia me waboro bɔ me dua do. ndua waboro me Me ndua. me sie me bɔ dua yɛ dɛ. Ɛna wotwa Ma ntorɔ ma saa. bɛsi mi Eugene audio no ama mu o Ah. me recorde yɛ Ah, ɛsɛ wura record. Hey, me recorde. Eugene Area bɛn na ɔmpɛ dan no bi na wo na Ɔne wobɛtua ɔno a. deɛ w'ahoɔden bɛtumi Ah. wɔno nti ɔkɔpɛ bi wɔ ɛyi hill top abɛtua Oh, sɛ metua metua no once ana wɔn mmienu so years nso mepaakyɛw ɔbɛsa atum. akwadaa no ɔgye sɛ akwadaa no nyi kakra na wa wakɔ a wa Ah, wogye na okay. ɛbɛyɛ yie a na Ah, wagye w'adeɛ sɛ ɛne ɔmaame koraa na wode akɔma no na ɔde no ah, keesi okay. kɔ Mefi sɛ mɛha no once. daabi sɛ akwadaa no da so hyɛ a wɔwɔ ne nkyɛn no deɛ wobɛma wo ba no shelter saa na Ah, mmara okay. no teɛ Ah. baabi akwadaa no bɛda ka na mmom Sɛ wo no wo ware deɛ a wowɔ kwan sɛ wogye wo ba. Ah, okay. Ɛde saa time deɛ wayɛ set ɔbaa wɔ wo nkyɛn Ah, nti okay. obetumi a wonni hɔ ɔbaa ahwɛ no ɛnde obetumi agye w'adeɛ na wo yere ahwɛ na ɔno nso de ne case. Ba seesei deɛ ɛhe area bɛn na w'ahoɔden ebetumi kɔ so na Oh, wotua ka. oh, oh, deɛ ɔnkɔgye. Ɔn ɔn Borɔno bɛɛ so. ɔn ɔno ankɔ sɛkye. Wo deɛ mɔmi mi mu nka. Ɔno ankɔ sɛkye na ɔnkɔpɛ Yo, dan. age Mini problem. Ma. wobɛtua mfie nso mmienu na wobɛtua 2 years na wobɛtua ama wo ɛna wɔde wo ba no sika bɛma wo ɛnyɛ by force sɛ sɛ bɛrima nko ara ɛti wo nso deɛ woyɛ no yere wo ho na ɛwo nso support ɛka so ababɔ no ɔno deɛ ɔma me ɛka bɛn na wabɔ no ɛka bɛn na bɔ nyɛ na ɔka sɛ n'ano agba yawa do sɛ n'abɛ nyina wudi no ah ɔno aka ɔte na sɛ wotwe mpena nti na wotwe mpena deɛ ɔfɔ ne sika no no mi si o ɔno no ka kyerɛ mi sɛ mi mi si ne nneɛma a na ma sensene hwɛ wasi nneɛma no koraa hata na mi mɛfiri adwuma ba abɛyi no otumi ka kyerɛ mi sɛ ne nneɛma na wasi hata na ɛyɛ tam da so yɛahyɛ tam ama no so ɔfɛ maame yɛ kɔntwa wotwe kɔwe kɔntwa wɔsi kɔpɛ ɛdan no bi no ntua 2 years ma da bɛn na abakɔ hwehwɛ dan no. Mpakyɛw ɛfiri akyi na mekɔ adwuma a mɛfrɛ da ɛna ma mepakyɛw akwadaa no school no nso no ɛnyɛ sɛ bi a ɔbɛgyae abɔ me so because me. Awura ɔhwɛ no wɔsi kɔpɛ wo dan na fa wo ba. Wɔboa akwadaa no school nneɛma no koro wɔntua nwie wɔntua nwie. Na adɛ wo deɛ wontua bi. Wo deɛ wo deɛ wontua bi. Wosua adwuma obi asoma wo wokɔ biibii mu no na wonim sɛ wosua adwuma ɛna wobiebie mu eti kɔpɛ dan no bi no ntua 2 years ma wo na kɔ na kɔtwe wo mpena. Ɔse wɔbɛku mi o. Ɔse wɔbɛku mi. Wokeka saa nsɛm yi saa. Waka Eugene. Wɔse wɔbɛku mi. Sie. Wokeka saa nsɛm yi. Ee. Wɔbɛhyia ase de agu mi so. Waka waka. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wopɛ dan na wopɛ. Yei Eugene ɛnɛ ewiase nyinaa ɛhwɛ maame yi sɛ ne ho gu nsu gu nkra yɛbɛbusa ɔpem sɛ ɔbɛfiri wo dɛm sɛ biribi to ɔno ho a yɛbɛbusa wo bɛrima a wotrɛte wɔ baa deɛ ɛno nso asɛ kyɛ sɛn wo fɛfɛɛfɛ na woyɛ yɛ saa. Asɛm a ɔka no nokura nim o menim deɛ nti a wafa sekan afiri fie a ɔde aduane keka nsɛm aba ɛno ɛnɛ ka sɛ Efie de aba tɔ. Wɔtwe sika nso de bɛwɔ. Wona wona ni asɛm. Sika wɔatwe me so three times. Ah wɔatwe ama no koraa mafrɛ ɔmaame abɔ no amaneɛ sɛ sɛ ni sɛ ɔyɛ a na wɔatwe sekan nti better no wɔn adan ma ne ba. Eugene gyae gyae ɛno deɛ wonyɛ guy ntwetwe sekan saa wanya girl deɛ baabi ma na wei na emu yɛ ɔdɛ. Di mata wɔde girl no twa me mpa. Ee broken heart girl deɛ ɛwɔ ya. Menya broken heart ba. Wanya bi wanya bi. Deɛ ɔde yɛ me na. Wani tu mi sɛ champon tɛw tɛw pakyɛw. Bɛyifo baabi ɔpɛ bi ɔmfa nkɔ. Ɛduru baabi a ɛnyɛ bɛyɛ nyinaa ne sɛ woyi nnipa nam o. My lady saa nibiribiriyɛ wei sei ɛde akora kɔma papa 65 years. My lady deɛ na wogye ne wiase? Ɛdeɛ na wogye ne wiase? Enti sɛ nnɛ yi yɛgyae wiase agyapadeɛ nyina de ma wo maame yi a, wobɛyɛ nkyinisie anaa bɛkyere bo? Na my lady, ɛnyɛ nwanwa. Ees number one Doris Appiah ɛyi na ofi ba Adweso Besia ase. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu Mama Jane ɔno nso wɔ Adweso Besia ase is a women affairs. Court. Order in court. Maame Doris ɛte sɛ yɛ akata n'anim. Nyankopɔn adom ɛho yɛ. Yɛda Awurade ase. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible Quran abifo kosua kasa prɛko hyerap bodua ne korɔ so pɛ deɛ he. Mampa Bible. Fa nsa to so ɛ. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Doris. Doris. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a Awurade mmoa me. Awurade mmoa me. Order. Blackie, asɛm bɛn na wode abɛdan wo maame awie? Maame baeɛ a bɔkɔɔ. Me ne bɛrima bi na ɛhyiaeɛ na yɛte sisi a yɛawo mmaeɛ mmienu. Na yɛwo wieɛ Ma wo no. ne so kakra. Mate. Yɛwo wieɛ no, bɛrima no hwɛ me sɛ bɛrima bɛyɛ ɔbaa na ɔyɛ me yi. Na ɛdidi mu nkakra anka yɛgu so a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi ama nkwadaa no daakye. Wayɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛ daabi. Okay. Maame frɛ me bɛɛ bosome mmienu nie. Na ɔsɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ nti me deɛ mekɔe sɛ mekɔtie. Na mekɔeɛ no, n'asɛm ne sɛ n'adamfo bi afiri UK aba. Ɔyɛ ne classmate. Wo maame ne classmate? Me maame classmate. Ɔfiri UK aba. Nti ɔpɛ sɛ meware papa no. Ah! Na me se ah mommy ɔse yes na me se wo ware me ware ne sɛ sɛ ɔse ae papa no baeɛ no asɛ ɔde nneɛma bi ntoma sika like nneɛma ɔde nneɛma abrɛ no nti ofili sɛ ɔde me bɛba papa no aware sɛ ɛbɛyɛ a ndepa ɛwɔ papa no nsam no menya bi ayɛ dɛn abɛfie ɔnam sɛ ah ma asɛm a wo ne me kan deɛ Bɛrima a me ne no te yi, ɔnyɛ me hwee. Ɔhwɛ nkwadaa yi kama. Me nso mete hɔ yi, menyɛ adwuma, mete fie, papa yi na ɛkɔ ba. Saa adɛn nti na ɔsɛ megyaa no na meyɛ dɛn? Mekɔware obi foforɔ. Na papa na wo mepaakyɛ wo maame classmate deɛ. classmate no onyini. Ma bɛyɛ 65 years. Ah! Ah, Minister Champɔ no kwasɛm wo nuanom abaatan bi nneɛma wɔn yɛ ayɛ hu kura yi mu o. Na wowɔ fie sɛn? Ma afe na manya 32. Kɔware 65. Yo. Nti me deɛ ɔkasa me se ma wei deɛ asɛm a ɔne me ka deɛ menyɛ dɛ menyɛ. Me maame so ɔyɛ obi a diom diom kɔgye bla kɔfa bla na ɔpiapia yɛ ti kɔ ɔyɛ saa maamefoɔ no. Nti ɔyɛ na me se. Etu maame ne ɛfrɛ ne maa Jane. Mpakyɛ ae. Ayo. Nti me na me se ma me menyɛ saa adwuma no sɛ ayɛ a wama me nuanom no ɛyɛ yɛ saa nneɛma no de sika bɛfie a me deɛ nyɛ adeɛ a mɛyɛ. Baabi a mɛnya no a mete no M'asom dwo me ma metena m'adeɛ ho saa. Ɔse a na ɛfa he kɔsi he na mede maa metuu n'asɛm gui na mesɔree na mekɔɔɛ. Ɔde dwaa m'asom saa. Na ma deɛ ama maba ha nyinaa ne sɛ ɔyaree nansa yi ɛma yɛde no kɔtoo hospital. Operation sika nyinaa me kunu no na ɛde maa me na mede kɔtua na ɛyɛ no operation. Na wo kunu ɔyɛ deɛ adwuma? Mpakyɛ ɔyɛ driver ni. Nti yɛkɔyɛɛ operation wieɛ na ne ho tɔɔ no na doctor no yɛɛ sɛ ɔpagyapagya nneɛma nti obi nwɔ ne nkyɛn nti me me kɔɔ hɔ. Kɔtena wo maame hɔ? Mpakyɛ ae. Nti me kɔtena hɔ no me mma mmaeɛ no baako wɔ ten years nti me kɔ kurom na me ba ɔse grandma bisa me sɛ ɛyɛ ada a ɔde ne nsa wɔwɔ m'ase anaa me to anaa na me sɛ Ah! Wo maame frɛ wo mma no panin no bisa no sɛ ne papa de ne nsa wɔ ne. Sɛ ɔyɛ nam sɛ grandma na bisa o. Nte tena ase ha kɔmi wa mo ɔmo mmra talk show ɔba pa tena ase na na abira pa nyɛ asɛm a yɛredi yi bi ni. Ei ei mi sɛ kyɛ apɔ maame fo bi yɛ nneɛma o. Wo classmate papa kɔkɔrɔ 65 wo ba 32. Ɔde ne ma na wadeɛ. Ɔde ne ma na wadeɛ. Mm. Na sɛbi abrabɔ no sɛ ne yɛbɔ na nka akokɔ mo tam. Ɔkɔ gyina UK hɔ no. Nka yɛ yi a. Oh, mo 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 ba na IBJ. Auntie, nti me deɛ ɛyɛ saa na meka kyerɛ me ba no sɛ. Wo se wo ba no ka kyerɛ wo sɛ grandma. Mekɔdi dwa sɛ mede bɛyɛ aduane. Bɛ na ɔse ma grandma bisaa me sɛ ɛyɛ a wɔ me menni hɔ a Dad de ne nsa wɔ me me twɛ ne me to anaa? Ato bom. Ɛna me se woka asɛm na ɔse me deɛ ɔkaa mamfiri no meyɛ a me se wopɛ kasa koraa dodo na me se ɛnkasa nkyerɛ no bio nti me meyɛ sɛ mɛbisa maame ba de ɔsi tie mbisa na ɛbɛyɛ ntɔkwa nti mambisa no nti nadamfo no ɔne ne kɔ kwan so no ɛna mekɔɔ ne hɔ na me se auntie sei ne sei na wo sister ɔyɛ m'ani ngye ho kasa kyerɛ no na mempɛ sɛ me bu bɛfu na obi bɛka sɛ membu adeɛ mempɛ saa masom dwuma ɔma me ho nyɛ dɛn ɛntɔ me. Ɛna me deɛ mekaa saa na ne ne n'adamfo no koraa bɛyɛ sɛ ɔne ne di nkɔmmɔ bi na me maame ka asɛm bi sɛ bɛrima no a me me ne ne tena a ma ɔne me awo no ne bo ndwo so nti kwan bi a ɔbɛfa so de asɛm ato bla no so no ɔde asɛm bɛto no so. Hey! Nti oyi me asotire. Nti ɔka na mese ah woyi me asotire sɛ sɛn? Saa na maame ka ɔse ah maame ka ɛna mese yoo sɛ maame ka saa deɛ a mate na sɛ asɛm no akɔyɛ mmienu nti mede to mpapa anim na mpapa no ankasa no wayɛ sɛ bɔɔl yɛbɔ ne fa a na yɛde no akɔto a nti meka na ɔse wo maame no ayɛ ne sɛ bɔɔl hmm meka na ɔse Doris wei deɛ mentumi nyɛ dɛ ɛnka ho hwee wa wonim deɛ ɛbɛto me wɔ fie a ma mendwene me ho Na me si yo mate. Na mepaakyɛw papa no a wo maame sɛ kyenkyere atwan ne classmate nti ɔde ne ma wo papa no wahu no. Me mahu no, papa no aba fie ɔne me abɛkasa ama me mapamo no. Papa pɛ ne mu. Mpaakyɛw ae. Nti me san ka kyerɛ papa no sɛ onim na osi fie hɔ a me mɛhwie acid agu ne ho. Me ka kyerɛ no sɛ osi fie hɔ bio me mɛhwie acid agu ne Ɛna ho. wo maame adamfo no sɛ ɔmaame aka kyerɛ sɛ ɔbɛ ɔde asɛm bɛto bɛɛma. Bɛto me kunu so ama yɛakye no atom. Nti ɔka na me si yo na sɛ akɔ gyina ne nana no deɛ no so ama no ayɛ adanseɛ. Nti mede too me papa ne me papa toto paapaa so na mede metwaa so a mefrɛ me sister panin. Na meka kyerɛ me sister se daabi ma mentena so. Na me maame deɛ sɛdeɛ n'ani si bra deɛ na waka saa asɛm wei na ɛsɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ. Nti maa me so metena ase na sɛ me maame yɛ saa no a me ho bɛkyerɛ me because ɛnɛ Ghana emu ayɛ den. Nkwadaa mmienu mentumi sɛ bɛrima no kɔda mu a me so mentumi nyɛ adwuma mfa nyɛ dɛn? Ɛmfa nhwɛ bɛrima no. Enti na ama mede abɛdan mo sɛ mobɛka bi ama me. Na me, me, mede me maame reba ha sɛ, sɛ barima no ho gu nsu gu nkra, asɛm bi ato bra no, ɛma no kɔgyina baabi na ɔntumi nyi ne ho ano a, me nso me ne maame, me ne no wɔ bi ka, me ne no bɛdi no nwonwonwono. Me werɛ bɛfi koraa sɛ ɔno na ɔwoo me. Nti maame baeɛ a, m'asɛm nyinaa no no, tiawa, Na tiawa, tiawa. barima no a wo ne no awo no, wayɛ wo maame biribi anaa? Ɔnyɛ no hwee. Anibere na ɛyɛ me maame. Ɔnyɛ no hwee. Ɔnkasa ntia ne. Dabi dabi. Ɔdi dwa buronya. Yɛde kɔma no. Ɔdi dwa buronya so a ntoma, ɛmo, angwa, ntos, bibia, sika wɔnya 200. Yɛde aka ho ne yɛde kɔ. Bɛrima na aka ho. Ɔbɛgye nso. Ɔgye na wada ase asew na ɔdeda fam na ɔmuni kɔ asew. Ɔgye. Ɔyare o yɛkɔyɛ no operation me ara na megye sika firi papa no hɔ de kɔɔ ɛkɔtuaa ne nnuro ka. Na me wo papa na ɔno nso madi ne ho yaw na bɛrima deɛ ɔno nso ayɛ sɛ bi to wayɛ ayi saa sɛ ɔntumi nka ho asɛm. Sɛ ma wɔtua nsa nti n'asɛm nkɔ baabiara. Wo papa nom nsa. Ɛna wo maame no akyɛ sɛ nea ɔmaame n'ani yɛ den paa. Ee ɛndeɛ ɛndeɛ gang. Ganga. Oh, dabi abaatan bi. Eti obi ba bɛrima. Wane wo ba awo mmaayewa mmienu. Aba mma ɛba fie nyinaa program ne sɛ mmarima nhwɛ ma. Wɔhwɛ ne mma sɛdeɛ lady ka sɛ boy no sɛdeɛ nipa bɛhwɛ ne mma ani. Wɔmpɛ bɔga nti no wopasɛm ato ne so ama obi ba yɛakyerɛ akɔto dɛm sista nyame bɛhyira wo papa na wabɔ wo bra no wo kunu wabɔ ɔyɛ awɛ paa woka kyerɛ no ɔse deɛ meka kyerɛ no na ɔse deɛ mmaa mepɛ bi ɔnyɛ na wabrɛ no wanya no yɛnkɔ ahoma no so nkɔbusa maame wɔn hello Hello. Mepaakyɛw Madam Janet ni. Mepaakyɛw. Mepaakyɛw wonim ababaawa yɛfrɛ no Doris Apia. Mepaakyɛw. Mepaakyɛw yɛfrɛ me ɔhene ni mewɔ sompa. Wɔde asɛm bi abɛdaa yɛn sɛ me sɛ wo se wo classmate bi fira aburokyiri aba na nka wopɛ sɛ wode ne ma no wɔ se wɔmpene ɛno nti ne ku ɔne na wo mmienu so wode asɛm ɛbɛto ne so ama yɛakye bɛrima no atom nokorɛ bi wɔ mu Ɔse nokorɛ bɛ nni. Sɛ nkɔ na ɔkeka kyerɛ me no. Nkwaseasɛm ankasa a ɔka kyerɛ me. Ɛna nkwaseasɛm firi ne tadua mu ɔnkɔ. Ma wo se me meka nkwaseasɛm. Ma wo se me meka nkwaseasɛm. Woanka ankyerɛ w'adamfo. Woankɔbɔ Auntie Foriwa amanneɛ sɛ wode asɛm atu me kunu so ama yɛakye no atom. Wo ne me menni nkurobɔ ɔn. Woahu suban tantan no a ɛwɔ wo so no? Woahu suban tantan no a ɛwɔ wo so no? Woahu sɛ da bi Akua ka w'asɛm a yɛka a wo se yɛyɛ mbu adeɛ, wo se woahu? Sɛ woahu? Wo ne obiara nni nkurobɔ. Wo ne obiara nni nkurobɔ, ɛyɛ ma wo why? Abigye, oni yɛ ni nkurobɔ a, deɛ maame yɛ kyerɛ sɛ wayɛ. Na sista, deɛ wayɛ no ne ne kwan so ano no, ɛna adeɛ bɛkye, woku yɛfrɛ ne sɛn? Mpakyɛ ɔde yaw. Yaw deɛn? Ɔde yaw mensa. Abrampa name. Yaw mensa. Sɔm sɔm wɔ gye sɔ besi ase. Sɛ biribi ato brɛ ya maame mensa champo brɛ. Mfie num adeɛ bi nfɛ mu nkɔ maayi. Dabi dabi dabi. Ɛnyɛ manzo ano adeɛ o. Wo wo kyɛki sika kura nso. Dabi. Nana ya wobɔ brezi ano adane no. Ah hwɛ hwɛ adeɛ kura ohunu ne yie. Brɔso yi akyire so srɛ ne mu afei na adeɛ ne mu kɔ akyire. Saa. Ɛyɛ nsɛm pii mi sɛ kyɛ bɔ. Ɛyɛ nsɛm pii. Mi sɛ kyɛ bɔ sɛ mi kɛ mi wa. Ɛyɛ nsɛm pii. Na ɛte sɛn? Yɛda Awurade ase. Ɔwoo me, de adeɛ na apam a wode dan yɛ yi. Mepakyɛw bra w'anim, wohu sɛnea me mete hɔ a metumi ne mic yi ɛyɛ yi, so wahu na ayɛ kama. Mhm, wo se deɛ na ɛtetee woɔ? Yareɛ bi na ɛtetee me. Aha me ara mfie nsia ni. Fiba anaa? Mepakyɛw. Fiba anaa ayamtim anaa ayamtuo deɛ ɛhe a? Mekɔɔ hospital yɛse infection nso manom nnuru aa mpo sɛ me ne wo kasa yi saa yareɛ no nti yɛayi ma wo deɛ oh. nso oh. ɛnkɔ na metie mu paa ɛna mehu sɛ obi de ne haw bi a ɛyɛ sunsum mu asɛm ba a motumi boa no Ɛnam sɛ me ba no abɛsu akyerɛ mo. Na maame, me ne wo di nkɔmmɔ, wo se ɛyɛ infection. Saa na adɔktafoɔ ka kyerɛɛ me. Na ɛbaa ne sɛn na dɔkta deɛ a wɔreka yi woannye anni a wo se ɛyɛ sunsum mu asɛm? Dɔktafoɔ, ɛhyɛ aseɛ no, me nua kumaa woe na mekɔhwɛɛ no, mekɔdii bɛ. wɔ ne nkyɛn. Mefiri hɔ baeɛ no na mehyɛɛ aseɛ sɛ mehunu saa ade no, asɛ m'ase keka me, nsuo bi gu me. Mefaa no sɛ ɛyɛ normal ɛna mekɔɔ hospital, ɛɛ drug store na wɔfrafra nnuro maa me. Mebɛnomeɛ no ankɔ. Ɛna mesan de kɔɔ hospital sɛ bi a manyɛ test biara no nti. Afei makɔ hospital, wɔn no nso hwɛɛ me ara ma. Nkɔ. Na afei manyɛ adɔktafoɔ no anni. Na mesɛ na mɛfa herbalfoɔ so hɔ. Makyini herbal so so saa nkɔ. Tia metiatia na mekae sɛ berɛ bi meso daeɛ bi me nnaeɛ mu na sɛ obi ne me da. Ɛwɔ daeɛ mu? Ɛwɔ daeɛ mu. Ɛfiri hɔ no ɛkɔ mfa sɛ bɛyɛ naawɔtwe naawɔtwe mmienu na mede kɔɔ me nua no hɔ. Nti sɛnea makyin ara nom nnuro no ara yɛnkɔ. Saa mmerɛ yi a me ne wo kasa yi nyinaa koraa meda so nom aduro. Nso deɛ ɛteɛ ara Deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Yɛyi Na ma awodie kɔ mfeɛ mmiɛnsa. ɛhɔ koraa na ɛha me yi. Sɛ Nanso meda ɔbaa so tɔ bɛfa pad. nsɔhwɛ kakraka mu. Te sɛ a wote hɔ wobɔ pad. Mebɔ pad sa. Wote hɔ yi wobɔ Mete hɔ pad. yi mebɔ pad. Adɛn infection no nsuo na ɛgugu wo anaa? Nsuo no gu me. Ɛgu wo a ɛte sɛn? Ɛgu me kyerɛ sɛ ani asɛ cream colour bi Pampan wom. Egu me ara ma sɛ mammɔ paade no a, mɛnante kakra na asɛ hann wɔ tere ayɛ me sɛ berɛ biara me ho afɔ. Oh! Berɛ biara me ho afɔ. Na ma memmisa wo, w'adwene yɛ wo sɛ ebi yɛ sunsumsɛm? Saa na mehu no, sɛ mennim yare korɔ a. Woakɔ baabi ama obi aka sɛ. Menkɔkyini deɛ menkɔɔ baabiara. Na adɛn nti na w'adwene yɛ wo saa? Menkɔɔ sɛ dɔktafoɔ wɔ nimdeɛ, wɔn nimdeɛ, mennim test a menyɛeɛ. Na wowɔ mma? Mawo mmienu. Okay. Nti sɛsi a wo ne wo kunu na ɛteɛ? Me ne me kunu na ɛte. Oh! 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 Na ɛbɛduru baabi na bɛrima yi medan me ho afa me yere ahwɛ a nnepa a na ɛkwan mu nyɛ. Ɛyɛ adeɛ a ɔbaa biara mmɔ mpaeɛ sɛ biribi sei ɛbɛto no. W'asɛm no deɛ ɛmu ɔya. Na wode adan yɛ yi, yɛn nso so yɛbɛtim agyina mu. Yɛne obi bɛdi nkɔmmɔ de ama wo. Na nka meyɛ aka sɛ Hospital wokɔɔyɛ no infections deɛ yɛwɔ mu ahodoɔ wate aseɛ ebiara ne ne din wɔnom tumi too din bi sɛ oh infection wei deɛ ɛyɛ infection sei. Mente. Wanka wɔn anka ho asɛm. Ɛno ara ne sɛ infection. Infection. Na wɔn a mekɔtwitwa scan ne ade nti deɛ oyii ma wodeɛ no dɔk hospital na mepɛ sɛ mebɔ ah. din. Ɔse neɛ sɛnea wɔn ayɛ a yɛnkɔ ahyɛaseɛ na wɔn kaa sɛ ɛyɛ cancer. Nti wɔn maame kɔyɛɛ test bi wɔ gyi ɛde bae. Mekɔɔ mede test no kɔɛ na ɔse ɛnyɛ cancer. Na wonyɛ sure sɛ ebia wokɔhwɛɛ wo nua ketewa no bi a na baabi a moyɛ mo ho yie no ɛnyɛ. Ɛno na m'adwene yɛɛ me sɛ bi a ɛyɛ saa nti a enti na ama aba saa. Nanso sɛ mayɛ nnuro yɛtwam kyerɛ sɛ wo aduro a Baabi wo wobɛtwa ama baabi me a deɛ. wokɔyɛ wo ho moyɛ mo ho yie wɔ wo nua ketewa no hɔ no ɛte sɛn? Ɛyɛ bɔmba Ɛyɛ latrin ɛyɛ ɔno a hwiitem? ɔno a ɔyusu ɛɛ Self self contained anaa? contained ɔno Oh. nko ara na ɛte hɔ. Obiara nka ne ho. Maame, tena ase na yɛne ɔbaa Nyarko nni nkɔmmɔ nwie na w'asɛm wei deɛ ɛnɛ fiada yɛrekasa deɛ nanso so ɔbaa waafoɔ paa ne kawa papa bi hyɛ no te awadeɛ ase na infections bɛdi ne nya amena duru mpɛmpɛnsoɔ bi a kyɛ sɛ n'ani ankasa nka ama yɛyi na wode ato atwene o. Ɔbaa Nyarko, yɛtwaa yɛn ho tɛw no na meredwene wo ho kwan bi so. Sɛ asɛm kakraka aba abɛto wɔ kwan mu abrabɔ paa yi mu yi, kwan bɛn so na wobɛfa a wo ne wo kunu mpo bɛhyia? Yadeɛ no baeɛ ɛde mfie sɛn? Ɛkɔ mfie nsia. Ɛkɔ mfie nsia. Infections no baeɛ no ɛkɔ mfie nsia. Ei! Ɛnyɛ me nwanwa sɛ w'adwene yɛ wo sɛ ɛyɛ honhom mu asɛm. Mfeɛ nsia mu ɔbaa waafoɔ, sɛ wo kunu rekyɛngye gyi abɛsɔ mu abɛgye n'ani a, sɛn na ɔyɛ no? Ahyɛaseɛ no na na ɔba me ho. Seesei ɛkɔ bɛyɛ sɛ mfeɛ nnum ni, me ne bɛrima na ɛteɛ, nso ɔmmaa me hɔ da. Ei! Abusua nto wo ada o. Obi akosɛm na yɛreka no sei no o. Sɛ ɔbaa warefoɔ bɛkɔ akɔware na six solid years infection atumi atu abɛtena ne so na okunu no nso ahyɛseɛ no sɛ agya ɛyɛ a ɔbɛba ɛnyɛ a wɔmma na ahyɛseɛ no wɔba afei Mfeɛ num nie maame yi te hɔ yi ɔnnii bi da. Maame yi te hɔ yi mfeɛ num nie ɔnnii bi da. Hwɛ Nana Abrampa yɛmmisa mmaa bi a wɔn nyaa bi nniiɛ sɛ wɔn kyɛke sika korɔ wɔn hunu ano. Mensa Champɔn sɛ woyɛ ɔbaa na wo ho sisi wo ho so na na wonnya bɛrima ne ne nna bɛrima nnyina wo so a wo kyɛke sika korɔ ɛmɔ ano. Enti maame yi saa mmerɛ yi ne nkontaasɛm ɛbɛha no papapapapapa Nana Abrampa ɛbɛha no. Ei na five years wo kunu ne wo kunu te wo kunu nkɔ kwan so da. Ɔkyɛke sika ɛbɛha no. Ɛbɛha no. Na ɛsɛ one hour six. Yɛma wo thousand cedis koraa wohu ne sɛ 700. Ɛnam bɛrima no wɔne wo nhyia ma w'adwene mu nneɛma. Ɛmmie. Na sɛ no yɛ aduro ɔn. Ɛyɛ aduro. Mm. Hwɛ mmaa no a wɔn nya bi nwe no, wɔn sɛ nkyɛn na depression ne stress yɛ akye wɔn. Basabasa. Wɔka asɛm wɔn nsi so. Mm, nana ya wabɛn. Maame yi wɔ haw, maame yi. Ɔwɔ haw. Ɔwɔ haw. Asɛm no. Ɔn sɛ mesi kyɛnfɔ ɔte ana ɔtoto buo gu paaki so. Ɔtoto buo wa paaki so. Deɛ meka no, wo deɛ hwɛ mesi sɛ kyampɔn n'ani afi. Asɛm bi wɔ a yɛnka mu nokorɛ. Saa berɛ yi no, wohu sɛ ɛyɛ ɔbaatan bi asɛdeɛ sɛ ɔde ne ho si wɔ kronkron ayɛ mpaebɔ di ma mpaeɛ de ama ne mma. Na yɛn mu saa na yɛyɛ nya nyiniyɛ no na hwee mma. Nana Abrampa, nka wei mede ade kɔkɔɔ wobɛbɔ me ti ayɛ protest. Na ɔyɛ demonstration. Mɛyɛ demonstration. Ei! Maame. Sɛ mi sɛ kyɛnfɔ ɔmpa awadeɛ ho. Sɛ bi a n'ani na ɛnye ho na mmom saa berɛ yi a na maamefoɔ no wɔn wɔ wɔn kronkronyɛ mu. Sɛ na me ne no ka baako bi ho asɛm. Saa na ɔgye tom. Maame, w'asɛm no sɛnea meka no no mafa no sɛ me ho sane sɛ meyɛ ɔbaa ɛno nti na ma mekeka nsɛm wei nyinaa. Ni wote hɔ a wobɛyɛ bosaa wobɛdwene ɛdeɛ ba asɛm na wo kunu taa ka fa asɛm yi ho ɔkyekyere wo werɛ anaasɛ mpo odwoodwoo. Ahyɛaseɛ no koraa deɛ. Wo deɛ bra w'anim ma me na me mente. N'adwene yɛ ne sɛ ebia mafa n'akyi. Oh. Makɔfa yareɛ aba. Oh. Nti adɔktafoɔ ma me aduro no ara na yɛnkɔ no. Oh. Afei na kyerɛ sɛ wɔn de ɔno nso ba na wɔbɛyɛ test. Wɔayɛ test bebree, biribiara nni ne ho sɛ ebia yareɛ no bi koraa wɔ hɔ. Na nka wo nko ara na ɛyere wo so. Nti dɔkta no a ɔyii m'awodeɛ no, ɔyi wieeɛ a still da so wɔ hɔ no, ɔno na ɛka kyerɛɛ me sɛ mempɛ Pɛ baabi baabi mfa fa. na ɛnyɛ kwa. Awia yi, gye sɛ yɛn nso yɛpɛ baabi fa. Yɛbɛfrɛ odiyifoɔ paa. Na ansa na no, Minister Champon mmra nkɔmmɔ wei mu. Odiyifoɔ! Odiyifoɔ! Maame, na mpakyɛ te sɛn? Mepakyɛw, me ho ye o, na wo nso so ɛ? Yehowa dom, me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Odiyifoɔ, awia yi, yɛte ha yi ara a yɛredwendwen yɛn ho, na asɛm a aba abɛyere yɛn kɔn no deɛ, yɛamfrɛ wo a, anhwɛ a na ɛnam so ara ma yɛn nso so yɛakɔ akɔhyia akwanhyia pɛtɛ. Odiyifoɔ, wei deɛ mepaakyɛw, yɛn nua baa bi aba ha, yɛfrɛ no Boatemaa. Na nkɔmmɔ a ɔne yɛn redi kyerɛ sɛ mfeɛ nsia nie, wanya infection bi paa ma ɛnam so ma yɛayi n'awodeɛ mpo ato atwene. Nanso still na seesei sɛ nsuo da so gu no. Ɛnneɛ paadi yi wɔrebɔ na wɔrebɔ. Ne kunu koraa mpo nkɔɔ kwan so mfie bɛyɛ num nie. Odiyifoɔ, na ɛdeɛ bɛn infection nko? Asɛm bi wɔ hɔ a, tɔ da bi a gye sɛ mo ara na mowura sunsum mu kɔtwetwe ba. Nti wei deɛ, odiyifoɔ, deɛn kwan na yɛmfa soɔ? Wei deɛ mɛsrɛ mo, ɛɛ, obi koraa a ɔnyɛ sunsum nnwuma koraa bɛka kyerɛ wo sɛ wei deɛ nsa wɔ mu. Obi nsa wɔ mu. Na obi nsa wɔ mu. Sane sɛ mentwa w'ano o, wɔse wɔsoo daeɛ na obi koraa ne no reda. Na ɛfiri sɛ ɔsoo saa daeɛ no kɔɔ ne nua kumaa hɔ koraa mpo kɔsosɔɔ ne mu koraa baeɛ no, na ayɛ sɛ yadeɛ no abɛte asɛn ne kɔn mu a ɔtwa ne kɔn koraa ɛnyɛ yie. Ɛnsa wɔ mu, ɛsiane sɛ sɛdeɛ ɔhunu no wɔ fie no, na wei no ɛsignify wo sɛ efie na aware no. Nti nnipa bi sei no yɛntaa ma wɔn nkɔ awareɛ, na wɔn tena fie ma wɔn boa fie. Nti no deɛ ɛrekɔ so no ɛyɛ fie kɔmɔ, but Nyame nso nyansa mu wanhyehyɛ no saa. Ɛberɛ a ɔmaa abɔfoɔ baa wiase na abɔfoɔ no san kɔtie Nyame ne nnipa mma no kɔdedaeɛ no, Nyame se wɔmpɛ no saa. Nti saa nhyehyɛeɛ wei no, yɛbɛtwam, na mɛyɛ ho adwuma ama no apɛ me so ma no akɔ. Amen. Na odiyifoɔ paa, mesrɛ wo o, sɛnea woreka yi no, maame yi, sɛnea ɔsi te wei, ka ɔno nko na anka nnɛ yi ara wayɛ yɛ nneɛma bi ama na anka atu ayera. Nti da bɛn na yɛn nua bɛn hwɛ w'anim? Wadaworoma. Eh, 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 next week Friday. Friday sɛ ne yaa. Ayi, ɔnhyia mi. Okay. Odiifoɔ, yɛbɛda wo ase na afei yɛabɔ mpa yɛ ahwɛ w'anim kɔpem sɛ wobɛba. Mate. Mate. Yɛda ase paa sɛ yɛfrɛ wo gyee yɛn so. Yo, me nso meda mo ase. Hmm, abusuafoɔ, ɛntoo wo ada o. Ɛntoo wo a, wo deɛ woyɛ ɔbaa. Ɔbaa, fa no sɛ nsuo, fa no sɛ kakra bi agu nnawɔtwe no mu nyinaa. Hwɛ sɛnea wosi dwene ho. Mmaa yɛwɔ saa, meyɛ ɔbaa, mewɔ saa ade no. Mmaa dodoɔ no ara yɛwɔ saa ade no. Ade ketewa bi sesa wɔ yɛn ahemfie hɔ a, Nana Abrampa, na wo ti keka. Sane sɛ ɔbaa bi abɛnya ne yɛaka sɛ n'ahoniediesɛm wɔ soro, ɛno na ɛma no yɛ ɔbaa mua. Na ɛkɔ kɔwie sɛ mfeɛ nsia. Saa mmerɛ sɛ nka yɛakɔ akɔyi Misrimfoɔ koraa afiri asase no so koraa deɛ ɔma.